Woamfiri mu na woyɛ nneɛma a ɛne ekuo no mmara ne ne nhyehyɛeɛ bɔ abira a, wɔbɛpam wo afiri mu. You will be expelled from the party. Enti no, me deɛ me ne mehwɛ history yi a ɛwɔ mu yi a, ɛna mehwɛ deɛ ɛte a, ɛsɛ sɛ party no tu anammɔn pamo no firi mu. Sɛ wɔno ara nso yɛ obi a ɔgye ne ho di a, ka ɔmfiri mu koraa sɛnea examples a ɛyɛ history of UP tradition no a wɔn na wɔn se ɛno ne wɔn abɔseɛ no a wɔn dɔm no, ɛsɛ sɛ ɔfiri mu koraa. Sɛ Doc, mete wo nka yi a, this is not the first time a yɛate mpanimfoɔ bi mu sɛ wɔn ɛrekasa ma wɔn nsɛm nkɔ yie wɔ party no mu, but the decision by ɛyɛ the party sɛ wɔn de nneɛma egu akwan mu apam no, should it be seen as a party enforcing laws anaasɛ party a wɔn ɛregage wɔn members? Ebi or enforce laws sɛ law obiara bu so na wɔnka hwee a, ɛneɛ na kuo no ntumi nyina, ɛsiane sɛ obiara yɛ deɛ wɔpɛ na deɛ wɔpɛ no ebi ɛ ɛ ɛm ɛm ebi ne mmara ne nhyehyɛeɛ no bɔ abira a, ɛneɛ na kuo no ni hɔ ne kuo no ni hɔ. Nti ɛsɛ sɛ wotumi enforce mmara no so ho. Wɔ enforce mmara no, ɛno de bɛma ekuo no etumi agyina na obiara ayɛ serious sɛ, ee, wei daa no wei kɔyɛ bi, yɛyɛ ne sei, ɛneɛ menkɔ nkɔyɛ na me nso yɛmfa saa asotwe no bi mma na bɛyɛ nsɛnnahɔ ama afoforɔ. Na mmom woyɛ ahohohoho deɛ a, obiara bɛkɔ so abu ekuo no mmara so. Okay, but sɛ yɛhwɛ ɛyɛ ne nneyɛɛ a wayɛ, yɛhunu ɔpanin sɛ he's carried himself well ɛwɔ ɛyɛ amanyɔkuo no mu, na nea ɔkaa yɛ yi sɛ wei ɛyɛ criticism anaa otherwise? Aha, so yɛwɔ internal party structures a wobɛtumi afa so de express wo displeasure. Nneɛma a ɛwɔ hɔ yi, m'ani nnye ho. Has he engaged the party's executive ade anaasɛ national council members no sɛ nneɛma wei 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 ɛkɔ yie, mo hwɛ ne yie na anhwɛ yie kuo na ɛma ne nyina yie, na wofiri ya abɔnten pa so ho? Nti woanhwɛ ne yie a, na obi bɛdwen sɛ a ɛnea krakye ɔwɔ ekuo mu nso wɔyɛ opposition. Medical doctor bi a wofi US bɛ contest parliamentary primaries, mi wura fi ne din, ɛwɔ maa no wato bi saa, wɔn sɛ ɛsɔ mpam no firi mu so ahu. Mi wura fi ne din, medical doctor bi, ɛbrɛ a wɔn maa no abɛto bi agu mu na wɔn ɛsɛ ɔmo pam saa afo elements ne nyinaa firi mu. Sɛ mekae a, Dr Ata Kennedy, nyɛ ɔno na ɔtwerɛ Chasing the Elephant to the Bush? Dr Ata Kennedy anaa? Yes, Dr Ata Kennedy. I do remember Dr Ata Kennedy. Ɛho nti sɛ bɛyi a, obiara bɛka sɛ e ekuo deɛ, wɔn ani abere, wɔn pɛ sɛ wɔn de mmara ne nhyehyɛeɛ yɛ adwuma. Nti no, me deɛ megye di sɛ wɔn nso internal party structures amfa sɛ ɛnyɛ ɛno na wɔabu mmara so, wɔaba abɔnten abɛgu kuo no anim ase a, executive a party ma ɛto abɛgye wɔn mu wosi wɔn yɛ daadaa kra ɛsɛ sɛ ne kuo no ne adeɛ koraa wommu, ɛne wommu deɛ a, twe wo ho firi mu na wotem ɛnso so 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 wonni mmara so. Yɛmfa saa emmu ekuo. Wohwɛ rule of law a Albert Venn Dicey ɛde baayɛ a, the first principle of the rule of law concept no, wɔse absolute supremacy of regular law. Absolute supremacy of regular law, ɛsɛ sɛ mmara no ɛwɔ hɔ na obi tu anammɔ bi a ɛne mmara no bɛbrɛ a, na wɔwɔ akwan sɛ wofrɛ no ɛtoto n'ano na ɛbɔ no a. Wode asotwe a ɛsɛ fata ama no. Wahu, Onyankopɔn, wɔne the first family no, Ɔka, Ɔde mmara no too hɔ, Saa dua wei deɛ monni n'aba, dua biara ba wɔ garden mu a mobɛtumi adi, wei deɛ monni. That was the law. Enti Adam ne ne yere kɔkɔdiiɛ no, Nyankopɔn antwe wɔn aso hɔ ara o. Ɔfrɛɛ wɔn totoo wɔn ano, Adam, O bɛrima a mede wo ahyɛ ha, bra ha. Adɛn na wodii saa dua yi a maka sɛ munni yi? Ɔtotototo paapaa so ara, na kyerɛ sɛ abɔ no. Nti Nyankopɔn wɔ ho kwan sɛ ɔde asotwe ma no. Enti seesei no, ɛsɛ sɛ party no ti wɔn wɔbɛfrɛ no. But ɔwaawae n'anum sɛ wɔfrɛ no koraa a wɔmma. So you expel him from the party. Wonsɛe berɛ koraa. Ɔmmu mo, nti ɔsɛ ɔfrɛ mo koraa a momma. Ɔwaawaa n'anum. Mompamo mo adeɛ a ɛfɛ nyɛ ne tan, mompamo no, na ɔwɔ mu a ɛnyɛ ma, ɔfiri mu nso a ɛntɔ sin. Ei papa wosi ɔwɔ mu a ɛnyɛ ma ɔtɔ si ɔfiri mu nso a ɛntɔ sini, but yɛnim sɛ party deɛ ɛnka we all know sɛ eh, yɛ dealing with numbers o. Yes, ɛyi politics is a game of numbers, na me deɛ me se politics is a game of positive numbers. A game of positive numbers, Wode positive one multiply ne positive five a, wobɛnya positive five. Wode negative one kɔ multiply negative 10, 10 no nso sen five no o, wobɛnya negative 10, ɛno yɛ ka. Ɛyɛ ka. Enti it's not a game of mere numbers, ordinary numbers, ɛyɛ game of positive numbers. Enti obi a ɔwɔ mu a ɛnhyɛ ɛnhyɛ ma na ɔfiri mu a ɛntɔ sin, ɔnkɔ. Krakye bi, ɛɛm, na ɔno nso medical doctor saa, doctor, doctor, werɛko, werɛko, brobe, brobe. Wɔn nso wakɔte ne UGM, wafiri party no mu, ɔkɔte ne UGM. Hwan na ɛdii n'akyi? Wɔkɔeɛ ɛyɛɛ dɛn? Wɔkɔeɛ ɛyɛɛ dɛn? So wahu? Ɛɛ ɛ wofiri mu a, nnipa bi wɔ wɔn firi party mu a, nsunsuansoɔ papa bie ni hɔ a ɛde ba. Wahu? Nti saafoɔ no, sack them, wɔn nkɔ. Anyɛ saa na ɔde honhom a, ekuo no bɛgu. Obiara bɛtumi ayɛ deɛ ɔpɛ. Obiara bɛtumi de ɛmfa buo ne obi ɛmfa buo ne ne die mma party no ne wɔn a ɛda no no nti me deɛ me ne party no yɛ adwen na deɛ sɛnea wosi waawa n'anum no ɛdɔɔso dodo na doctor uh, he seems to have failed as a politician. Ɔn practice ne medicine no na ɛm sɛ hɔ mmom ɛhɔ no bɛboa no. Ɛnyɛ obiara na ɔyɛ successful in politics. Politics wɔ hɔ yɛ sɛ platform a nnipa bɛtumi anya wɔn animguaseɛ anaasɛ wɔn bɛtumi anya wɔn anuonyam. Sɛ woankɔ no yie a, ɛkɔ mokɔ opposition a, bohu sɛ namafo a akwaa wei deɛ ɔbɛyɛ minister wei, wei deɛ ɔbɛyɛ president wei, Ghana nhu nkompontuo papa biara, oo ɔno deɛ, sɛ yɛka da biara. Wei amammuo deɛ ɛ amanfoɔ ka Akuffo amammuo wɔbaeɛ na ɔbɛsesa sika ɛna deɛn deɛn, he failed as a politician, as a head of state. Enti ɛyɛ platform a nnipa actors no ebi bɛtumi anya wɔn animguaseɛ, ebi nso bɛtumi anya wɔn anuonyam. Ɛɛ sɛ obi ka sɛ NPP amanyɔkuo no akɔ akɔyɛ party bi a wɔn ntie ɛyɛ dissenting views from others a, wobɛka dɛn? Ɛɛ sɛ wowɔ dissent bi a, yɛnhoro yɛn ntaade fi wɔ abɔnten badwam. Yɛnhoro yɛn ntade fi wɔ badwam. Sɛbe sɛ wo ne wo yere ware, agye sɛ krakye bi, ɔno nko ara na sɛbe o, sɛbe, ɔne ɔbaa koraa kɔ, kɔda wɔ ɛpono akyi a, ɔde ba abɔnten bɛka. Krakye no, Ghanafoɔ nim no. Sɛbe ɔno deɛ, biribiara a ɛbɛsi biara, ɔde ba abɛto dwa. Yɛse adeɛ a yɛyɛ no pono akyi, behind closed doors no, yɛmfa mma pon no anim badwam mmedi ho nkɔmmɔ. Sɛ yɛde bedi nkɔmmɔ a, anka yɛbɛyɛ no abɔnten sɛnea sɛbe mmoa yɛ no abɔnten no. Enti wohoro wo ntade fi wɔ badwam. Ɛberɛ a wowɔ saa kuo no mu no, wo ɛɛ efie a mewɔ mu yi deɛ, yɛde aduane, yɛnoa aduane a ɛnyɛ dɛ. Me maame wɔyɛ aduane a ɛnyɛ dɛ. Kyerɛ sɛ, wo ara woregu wo maame ne fie a mofiri mu no ho fi wɔ badwam. Adɛn na wonka no fie? Ebia maame, adeɛ wei yei ne sei, yei ne sei, yei ne sei, sɛnea wosi yɛ no no, ɛnti ɛmma yɛntumi nnidi. Enti adɛn na wonnu so na meka internal party structures, womfrɛ no na wo ba abɔnten bɛka deɛ a, ɛneɛ na kyerɛ sɛ yɛrehohoro wo ntaade fi wɔ badwam. Yɛnyɛ no saa baabiara. Enti criticisms deɛ wobɛtumi ayɛ. Adɛn na wonnu so party structures no mfa nyɛ na wo ba? Wonim sɛ party yi nso ɔwɔ ne closest rival. Wahu sɛ Ghana no ɛnyɛ multi party o, ɛyɛ two party system. Two party system no ne sɛ amanyɔkuo no dɔɔso koraa no a, yɛto aba mpɛn ha, ɛmu mmienu pɛ ɛna wɔtumi di nkunim ɛdandan tumi mu sɛdeɛ Ghana yɛayɛ no yi. Ɛfiri 1993, NDC, NPP, NDC, NPP, ebi koraa bɛtete party bi na agu eh, PNC, sɛ ɛte ase o, sɛ gu o, wontumi nhu no, na ɛfare bae. Eh, CPP yi a wɔyɛ yi, eh, obi koraa bɛyɛ presidential candidate akyire yi, ɛma no kɛsɛ gye kɔdidi, gye kɔ ayɛ de gye kɔdidifoɔ. Enti ɛyɛ two dominant parties no ɛna operate in the country. Enti ɔwɔ ne closest rival na abɛyɛ sie badwa mu a, na wɔn sɛ mfata sɛ kuo no yɛkɔ so ma wɔti ne mu. Papa, ansa na yɛbɛgyaa wɔn wakɔ no, yɛnhwɛ nea ɛrekɔ so wɔ party yi mu sɛsi ɛyɛ January 31 yɛbɛkɔ akɔto aba akɔ akɔyi ɛyɛ obi a obɛdi party no anim. There's been host of polls a ɛba mmɔnten so, wei eputu ɛyɛ Bawumia ahead, na wei aputu ɛyɛ Kennedy nso so ahead. As a political scientist, what follow ɛyɛ nneɛma bi mu sei akyɛ, from where you sit, what is going on in the NPP flag bearership race no, sɛn na wosi ho no? Yɛ post posters, meyɛ social scientist. Political science deɛ, one of the social sciences no. Meyɛ social scientist. Okay, sir. Yɛn deɛ, polls ne research ne saa ɛwɔ conduct research a wokɔ seek opinions ne ade, yɛyi so, megye di paa. Na me posters ne bi wɔ hɔ nom a, I don't know. Ebi koraa hyɛ aseɛ bere bi. Oh, ɔkyɛ ne dɛm no akeka bɔ ne tirim ayɛ biribi a ayɛ sɛ yɛasɔfoɔ yi bi. TB Joshua nam ne baabi kɔkaa sɛ Hillary Clinton bɛwi ni. Ne wadi bi amee na odi ɔda onyane na ɔkaa yi o sɛ nkɔmhyɛ ampa o. Ɛfa ne kɔn ho Trump wi ne yɛ hɛ ne kasa yɛ tentententententen. Nti posters no, ɔmo polls no, ɛne nkɔmhyɛ no, me menyi nni. Ghanafoɔ bɛgye adanseɛ. Ebi kɔ make predictions bi na oh, ebi wɔ koraa me didi me na me da nyane a metumi aka koraa ɛnyɛ nkɔmhyɛ. Nso yɛse yɛ nkɔmhyɛ odi, oh, menyi nni. Eti megye di sɛ saa tu yi a wobɔɔ mo din, ɔmo na asɛ dodoɔ naa no ɛpɛ ɔmo asɛm. Dodoɔ naa deɛ ɔmo bɛto ama no no, ɛno ɛna ɛyɛ deɛ yɛde yɛ adwuma. Polls ne ade deɛ, biribiara bɛtumi last minute, biribiara bɛtumi asi. Last minute, biribiara bɛtumi asi. Ɛberɛ abɔ mpuanoɔ na yɛkɔto aba no, biribiara sɛ John aka kyerɛ yɛn ma abɛyɛ nsɛ na hɔ. Fear delegates, fear delegates. Obetumi ama wode wo werɛ ahyɛ ne mu o, waa na wokorɔ. Bɛdu baabi na waa na woda fam yi, sɛ John. Te sɛ John, sɛ ma ma mo aduane adi, ma mo mo nsa nom, ma mo mo nsuo, ma mo mo cash ahyɛ mo bɔtɔm. Ɛsɛ sɛ John, yɛbɛba na ɔda so yɛ general secretary. Ɔkɔ baeɛ na meda fam team fear delegate, but fear the Ghanaian delegate. Ɔsɛ Ghanaian delegate. Dr. Mahmood Bawumia yɛ obi a Wotie nsɛm a yɛka no wɔ party no mu a, obiara nsɛm a wɔka no sɛ papa wei de, yɛatɔn no dada, yɛatɔn no dada. The others no yɛ akɔtɔ foforɔ a wɔn ɛreba mu. Sɛ yɛde yɛatɔn no dada ɛreyɛ nyanasoɔ a, can Bawumia win NPP the mantle a wɔn ɛrehwehwɛ agye no? Ɔhu sɛ yɛde bɛyɛ mfato ho ɛde akɔ past no, yɛwura Kufuor edi kan baeɛ bere a yɛwura Professor Albert Adu Boahen kɔɔ first time a 1993 deɛ no a wɔntumi nni yɛwura Rawlings so nkunim no, wɔntumi ankɔ bio mpo. Ɔkɔ, but na saa de na meyɛ student wɔ Legon, first degree. Ɔba Central Cafeteria na ɔsi, "Kofi, me me nkɔ bio, me di me tumi nyinaa mam kɔ na kɔgye tumi ne bere yɛn." Nti ɔde n'akyi tae maa yɛwura Kufuor. Yɛwura Kufuor kɔɔ deɛ edi kan, ne nsa nka. Ɔkɔɔ ne mprenu soɔ no ɛna ne nsa kae na party no atɔn no. Wɔn nso contest saa o, nkurɔfoɔ ne ne contest akan first one ɛne second one ne nyinaa. Owi ne yɛ no, ɔtumi de nkunimdie ɛbrɛ party no. Yɛwura Nana Addo koraa deɛ, ɔkɔɔ ne mprɛnsa soɔ ansa na ne ti yɛ yie. Yɛatɔn no akyɛ. The Ghanaian voter no, ɔpɛ din a wate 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 ne ho asɛm a ɔkɔtɔ foforɔ no yɛ a na ntae nhyehye wɔ wɔn tiri mu. Nti no sɛ wode ne wɔyɛ adwuma deɛ a, na amanfoɔ bɛka sɛ ɛneɛ yɛatɔn no deda, nti ɔno wɔnsan kɔ bio na ɔnkɔ nkɔhwɛ so obetumi de nkonimdie a party no ɛrehwɛ kwan no abrɛ wɔn deɛ a ha. Papa, baabi a wote seesei yi, sɛ mede nsɛm a wokaa no sese ɛde yɛ nyinasoɔ a, which is Bawumia is a credible one to lead the party in ɛyɛ January 31? Mfato ho ɛyɛ abakɔsɛm ɛna megyina so de yɛɛ se na tumi no nyinaa wɔ the delegate no a ɔmo party no ayi wɔn na ɔmo bɛkɔ no. Ɛna maka sɛ sɛ John aka na bɛyɛ nsɛnnahɔ sɛ fear delegates, fear delegates. Nti no last minute no biribiara tumi si. Ozi amanyɔsɛm deɛ, gye kɔdidi e play crucial role. Last minute na nkurɔfoɔ bɛkɔ akɔto aba na nkurɔfoɔ tete baabi bɛgye wei hyɛ wɔ ataa so. Nti wɔka kyerɛ wo sɛ mɛto ama wo a, obi foforɔ ma no biribi hyɛ n'ataa so pɛpɛɛpɛ, ɔno ɔkorɔ no so ho. Nti ɛno nso wɔ hɔ. Nti sɛ history yɛ biribi a ebɛtumi de yɛho ato so deɛ a, ɛnea na mɛka sɛ sɛnea yɛho in the past no na ɛneɛ ka ɔno ebɛtumi akɔ, nanso biribiara etumi si na tumi no wɔ ɔmanfoɔ no a ɔrekɔ akɔto aba no hɔ. Me nka ho sɛ ka meka ho mpo koraa nka maba yɛ mbato yɛ baako pɛ ne deɛ nipa dodoɔ no bɛto akɔ no, ɛhɔ ɛna ɛbɛkyerɛ adeɛ no. Wɔyɛ papa anapa yi ma yɛnna wase. Anapa yi, ɔpanin a ɛtee ne nkan yi yɛ Dr Isaac Brako. Ɔyɛ political anaasɛ social scientist. Ɔyɛ obi a ɔkyerɛ adeɛ wɔ University of Education Winneba, Political Science Department. Mr. Ka, good morning. Good morning, Kwasi. Apom? Nyame adom wɔ n'aso yɛ. Ɔde akyɛ yɛn. Anapɛ a memfa seda ɛmfa ɛma ɛyɛ Ken Roses Hotel. Ɛyɛ bea a wokɔduru a wobɛhu sɛ ampa woaduru bea a ɛhɔ ɛdi ɛsɛ ɛfata. Ɛhɔnom yɛ kama. Woduru hɔnom koraa wotu sɛ yes, wowɔ kurom. Yɛwɔ bea a yɛde bɛma wo a wobɛda a wobɛhu sɛ wada na yɛbɛhoahoa ma wada yie nso so. Fully naned room. Yɛwɔ rooms ahodoɔ biaa, ebu ɛyɛ kama, ɛhɔ yɛ fɛ, ɛhɔ yɛ hwam. Yɛwɔ baabi wɔ hɔ de wo ti wura hɔ a, yɛka sɛ da a wonna. Nanso Ken Roses Hotel deɛ, ei, ɛda nso. Nti just experience and then bɛka mu nsɛm. Sɛ wopɛ baabi atena na wopɛ baabi anom kakra na wadidie, Ken Roses Hotel, nnuane pa adwosuo. Wɔn sɛ nansa nkura sɛ wonam abɔnten so na obi ka sɛ, "Oh Charlie, wompɛ biribi ɛntɔ ma me," na wode no ɛkɔ ɛyɛ Ken Roses Hotel a, nipa no wodum sɛ n'ani agye yie ankasa. Nti mekamfo ɛde ama wo sɛ fa ɛyɛ wahɔhoɔ no nyinaa ɛkɔ Ken Roses Hotel. Ken Roses Hotel deɛ, ɛhɔnom ɛyɛ bea a ɛyɛ kama paa. Ken Roses Hotel, woduru hɔnom a, nnuane ahodoɔ nyinaa yɛyɛ ɛwɔ hɔ. Sɛ woyɛ wedding, sɛ woyɛ event bi na wopɛ sɛ yɛnoa nnuane ɛde ma wo, yɛbɛyɛ no nyinara. Sɛ wankasa nso wodi wo birthday na wopɛ sɛ yɛyɛ packages ahodoɔ, yɛbɛyɛ no nyinaa. Biribi a woyɛ bi a wobɛhia sɛ yɛbɛyɛ packages ahodoɔ de ama wo nyinaa, yɛbɛyɛ no nyinaa ɛde ama wo. Na yɛpɛ obi nso ama na yɛ adwuma ma yɛ ɛwɔ yɛ kitchen department. Ɛnti wowɔ hɔ na wonim nnuane noa, ɛne ɛfɔ w'ani akyerɛ mu ɛwɔ Ken Roses Hotel. Woyɛ chef, woyɛ cook, woyɛ waiter anaa waitress deɛ a, yɛse akwanya ɛda hɔ ma wo. Bra ne yɛmfa wɔ adwuma. Wobɛhu no Ken Roses Hotel ɛwɔ ɛyɛ Sahwiwiɔ so. Wode w'ani akyerɛ mu sɛ wosane bepɔ no na wokɔ electricity hɔnom, ɛyɛ low cost kwan no so no, aha, South Africa area mu hɔ asɛm na meka yi. Wobɛhu sɛ Ken Roses Hotel ɛwɔ hɔnom. Kɔ hɔ na fo application kɔ anaa frɛ 0246117969 anaa 0270 034972. Anapɛ ma memfa nkyia soronko ɛmfa ma ɛyɛ Mama Rose. Mama Rose yɛ mea me maame. Aha, me bra panin Kofis ne ho kani ne Mama Rose. Mɔmi matekyɛ awa, but ngura manzirale wɔ no problem. Mepɔ no ango sɛ wobɔ so ma nea sɛ wawura ma wawura ma akyerɛ ngyerɛmɛ mekyerɛ baby nso so ɛyɛ mea me nuabaa baby nso. Anapa yi mekyia wo na Mystical wɔ ha. Mystical, Dr Isaac Brako akyerɛkyerɛ nneɛma mu, ɔma yɛhu the way a nneɛma ɛsi ɛkorɔ. Ɛwɔ so so deɛ woyɛ commentator mame nti ɔne anapa yi. Yɛ Kwasi, meda ase. Yɛma yɛtiefoɔ akye na yɛahwɛfoɔ so yɛma ɔmo akye, ɔmo a ɔmohwɛ live on Facebook ɛne all the social media handles, yɛkyi ɔmo nyinaa. Na Kwasi, on Professor Frimpong Boateng ne nsɛm a ɛbɛtu odwa no a yɛdi ho nkɔmmɔ nsɛm no, na meka asɛm bi sɛ mɔbɔkyikyi firi nsuo ase bɛka sɛ wɔda nkyɛm awu a, yɛni n'akyi nyɛ. Kyerɛ sɛ papa no ɔnyɛ nipa ketewa wɔ NPP amanyɔkuo no mu na wɔbɛka nsɛm bi so ɔmo yɛ fake a, ɛbɛn mu obiara gye adi sɛ saa na ɔmo yɛ den ɔmo teɛ. Ɛno nti ɛnora no after the show na awia no mpo na ɛbobɔ ba sɛ Justin Frimpong Kodua Esquire ɛde bɛtu dwa sɛ wɔsɛ papa no ɔmo yi ne firi party no, na wɔn sɛ aha, afei na mo ma yɛn ho sɛ NPP as a party no, mo di mmara so na mo de mmara ayɛ den ɛyɛ adwuma. Nti anyɛ me nwanwa sɛ Dr Zebrako so de abɛto so, because you see, amanyɔkuo ɛyɛ kuo, ayɛ te sɛ adwuma. Yɛmfa adwuma mu nsɛm nkɔ abɔnten o. Because mpatwa ate ma se adwuma mu nsɛm yɛmfa nkɔ abɔnten. Sɛ wontumi nyɛ adwuma no, gyaa na yɛ den na kɔ. Amanyɔkuo mu nsɛm yɛmfa nkɔ abɔnten, ɛna mpo kuo bi a wodɔm, because kuo biara wɔ ne regulations, ɔmo wɔ ɔmo rules and laws a ɛgovern saa kuo no a woyɛ den wowɔ mu no. Nti sɛ woyɛ nurse ni a, nursing as a profession no, wɔgye atum na wɔde nse sɛ adwuma a meyɛ seeseese, nti mfa mu nsɛm nkɔ abɔnten. Woyɛ doctor, kɔsi doctors na wɔn de nsɛm wɔn hu wɔ hospital kɔ abɔnten? Dabi. It's against profession a wɔn yɛ den wɔn yɛ no. Nti wohwɛ na ɛha wa na wɔgyae, ɛyɛ simple. But papa yi ne nsɛm keka bi ɛyɛ serious, ɛyɛ serious, and ɛba ne sɛ obi kura bɛdwen sɛ dɛm na wakɔgye sika wɔ baabi na wakeka nsɛm bi a ɛwɔ sɛ ɔkeka sɛ sɛbi nipa hunu biara na ɛka saa nsɛm yi a, obi amfa ne serious. But woyɛ big fish ɛwɔ party nim, wɔn sɛ anɔpɛ no odi ankɛnka wa enjoy wɔ aban nim, party nim. Previous administration wobɛyɛ minister, ɛnyɛ na pɛn so na excavator bɛyɛ sɛ yi tu yeraeɛ no, na pɛn so na excavator bɛyɛ sɛ deɛ wɔ hɔ ɛyeraeɛ no, ekosi sɛn wɔn nti ayɛ na ɛnyɛ kasa kasa bebree o, ɛnyɛ kasa kasa bebree. Kasa no adɔɔso dodo. Sɛ wowɔ amanyɔkuom na biribi kɔ so amanyɔkuo no mu na wɔne nye ho, abɔ mpanyinfoɔ amaneɛ. Wobɔ mpanyinfoɔ amaneɛ, wopɛ sɛ wɔn address na wɔn antumi address a, the best thing a wobɛtumi ayɛ ne sɛ wobɛtwe ho afiri party no, akɔpɛ baabi atena. Ɛno no police nkyɛw dan sɛ wobɛba mmɔntene so na sɛ mpanyinfoɔ koraa ka ɛyɛ abɛbuo sɛ yɛnsi yɛn ntoma gu fi wɔ abɔntene so o, yɛn ntoma gu fi, yɛnsi no wɔ abɔntene so. Nti wɔn ntoma gu fi wokɔsi no wɔ abɔntene so a, wɔma nkurɔfoɔ anya wɔn. Nti deɛ papa no akeka ne deɛ esi pae and nsɛm a Justin Frimpong Kodua so ka no as a general secretary no, saa na wɔsɛ wɔyɛ, and nsɛm a general secretary for NPP aka no, saa na political party bi abɛyɛ na wɔsɛ sɛ party nketenkete no kora wɔn yi nkɔfoɔ de firim. Party nketenkete no. CPP nom ne PNC nom ne deɛ kaka wɔn koraa no, wɔn yi nkɔfoɔ di. Ɔn sɛ doctor ka asɛm bi sɛ owó mu a ɛnyɛ ma na ofiri mu ntosiri. Sometimes wodi nipa baako fo akyi a, wɔn ahwɛ yi a wɔde pa bi bɛhwere o. Wɔn nsɔre no so na ɔnkɔ because ɔnyɛ ready. Ɛna ɔno koraa no ayɛ sɛ wasake ne ho pɛɛ ne nsɛm. Ɔka wɔ sɛ current NPP no wɔ hɔ no ɛyɛ fake, ti ɔno no wɔnka ho. Nyɛ saa na ɔka? Ɔno nti wasake ne ho dada, wasake ne ho pɛɛ n'asɛm na no asɛm no, wɔsɛ current NPP no yɛ fake, nti ɔno koraa wɔnka ho, wasake ne ho. Na nti sɛ wɔbɛsake wo ho a, ɛwɔ sɛ wototo aboɔ ba paaki no so ansa na wasake ho. Ɛne nsɛm na papa no akeka no, ɛnyɛ nsɛm ketewa o. Wama two ɛde ama NDC for they will use against NPP for 2028. I'm telling you, wɔn sɛ ɔno na akeka. Ɛna wei nyɛ first time o, ana kɔsi wei nyɛ first time a papa no aka nsɛm bi saa o. Wɔde ka keka nsɛm bi mmiri bi atwam, ɛna ɛnɛ wasa abɛto bombshell yi. Eti sɛ NPP foɔ no wɔ biribi yɛ a, wɔn nyɛ Up to now. Because ebere ni hɔ o, kwasi, ebere ni hɔ koraa. Na sɛbi wo deɛ, aban no baayɛ no, wa enjoy, wabɛyɛ yɛ ka ne sɛn minister nyina na ɔnyɛ environment. But sɛ ma enjoy a, ɛno no nkyerɛ sɛ mehu ne sɛ biribi nkɔ yie a ɛni sɛ meka. Kwasi, biribi nkɔ yie a wotumi kɛ no a, na me Honourable Eugene Boakye Antwi. Yes, Eugene Boakye Antwi. MP. Na metie n'asɛm bi na ɛwɔ social media handles no bi na wɔka sɛ waka asɛm bi, wɔn sɛ waka na asɛm no yɛ nokorɛ, ɛda abɔnten. Na ɛno so ɛde ɔka no so yɛ nokorɛ, ɛda abɔnten, ɛyɛ nokorɛ, ɛda abɔnten. Kwan a NPP faa so elusu yɛ no, wɔka sɛ mpanyinfoɔ a wɔakɔ pension sika wɔn nsa kɔka a, na obi a ɔyɛ chief justice yɛ NPP foɔ yii no, ɔno kɔ picketing ɛwɔ finance ministry a unu so na abɛyɛ ne saa saa nneɛma no nyinaa kɔ so. Nti ɔkɔka ne bɔne a wayɛ ne den, ɛyɛ adeɛ yɛ ɛda hɔ wɔn, but wankɔka sɛ NPP foɔ no yɛ fake. Wanka saa. Nti nokorɛ deɛ ɛyɛ baako pɛ wobɛtumi aka, but wokɔ keka nsɛm bi yɛ ne kwan sɛ ɔka a, kwasi, ɛno sa no yɛntumi mpaden ho ɔho, yɛntumi mpaden ho. Nti nsɛm a papa no akeka no deɛ, in fact, ɛha adwene kakra. Na wɔn sɛ wobisa doctor sɛ yɛde nipa dodoɔ na akyekyere amanyɔkuo, wɔ sɛ ɛne deɛ nokorɛ ɛwɔ mu sɛ de nipa dodoɔ na akyekyere amanyɔkuo, but nipa dodoɔ na wɔn yɛ positive ne yɛde wɔn yɛ den ɛkyekyere o, na nyɛ negative nipa a wasɛ wo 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 ne ɛyi ɛ ɛ ɛ obi akɔ sɛ mo kɔ akɔte ankaa, wo te ankaa no gu fam na ɔno te aseɛ na odi, wo te na odi, na kyerɛ sɛ adwuma ehunu na wɔyɛ den wɔyɛ no. At the end of the day, wobɛfiri ankaa no so asi fam no, wonya baako koraa wase because wo te na odi, wo te na odi, ɔno te aseɛ hɔ, ɔno wɔamforo ankaa no bio. Wobɔ hwɛ nkasa ɛwɔ ankaa yi so ne nkrampan nhoho a ɛwɔ so egu fam na ɔno so sesa di wɔ abere a wɔsɛ ɔboa ano no na wosi fam a mo nyinaa mo kyɛ no. Nti na yɛno no, kwasi, yɛ kɔ anaasɛ yɛ baa. And Ghana no so no, te sɛ neɛ doctor kan no, ɛnyɛ multi party system, ɛyɛ two. Anyɛ NPP a, ɛyɛ NDC. Anyɛ deda a, ɛbɛyɛ kɔkɔ. Ghana no deɛ ɛteɛ no, and sɛ deɛ meka me boa from sɛ yɛwura Jerry wɔde kuo bɛdi ɔman yi so. Na afei yɛde democracy hyɛ aseɛ sɛ yɛde bu ɔman Ghana from 92 ba no, party bɛn na abɛtu NPP ne NDC afiri so da? For all these years, anyɛ NPP a, NDC, anyɛ NPP a, NDC. Nti sɛ wɔreka nsɛm bi a na wɔsusu aka. Meka sɛ President Kufuor firi so, NDC foɔ bi saa, Ebenezer Josiah bi mu sɛ wɔbɛkae a, Josiah. Ohun nsɛm bi a wɔbɛkekae, ɔmo ampam wɔn. I stand to be corrected, but I think they sack them. Wote saa nkurɔfoɔ no din bio? Nti eduru baabi a, chairman, saa adeɛ wei a ɛkɔ soɔ no, Kwasi, wonhunu adeɛ wei until sɛ biribi ayɛ dɛn asi. And ɛkɔ so wɔ NPP mu, ɛkɔ so wɔ NDC mu. Sɛ nipa no yɛma no position wɔ party no mu na sɛ ne mmɔde mɔ nso ani na ɔmanpanyin a wɔrehwɛ ɔman so sɛ wo mmɔde mɔ nso ani ma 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 reshuffle pɛ na nsɛm keka no ahyɛ ase. Wo ɛyɛ professor sɛ ɔyɛ peeved. Ayi yawudie, ɛyɛ yawudie. Saa o. O Kwasi, ɛyɛ yawudie. Ɛyɛ yawudie na ɔde keka nsɛm na ɔkeka no. Ɛna ɛyɛ yawudie. Onibuo biara nso ɛma. Ɛma party no sɛ wɔsɛ wɔn frɛ na ɔma. Na sɛbi wo wakeka nsɛm nsɛm no wakeka no, yɛsɛ bra bɛyi ho ano asɛm me me ma ɛne na meka asɛm kyerɛ sɛ ɔno ne nsɛm keka no, ɔka si so sɛ current NPP no ɛyɛ fake, nti ɔno wɔnka ho. The NPP a na ɔno no anim no saa. Ɛnyɛ ɛno nie. Ɛnyɛ ɛno nie. Aha, nti deɛ na onim no kane no deɛ, ɔka ho, but ɛnɛ deɛ a onim no, ɔnka ho. Nti na wɔsɛ wɔn frɛ no a ɔmma. Nti ayɛ sɛ kí ɛbɛbɔ movie bi a mehwɛ yɛ ne master ne sɛ ɔbɛsa kɔ sɛ, "I have already sacked myself." Oga, make you no tell me say you can sack me, I sack myself, myself already. Ɔno asake no because nti mo ɔmo ha ɔmo ho, ɔno sɛ current NPP no ɔmo yɛ fake, nti ɔno ɔnyɛ den, ɔnka ho. Na obi a wɔsɛ mo yɛ fake, wɔnka mo ho, wɔsɛ mekɔ akɔyi na de wokɔ yi na de akɔ. The current NPP is fake, for which I am not a member. Wọ́n sọ ɔnyɛ member. Nti as I speak from where I sit currently, NPP amanyɔkuo na papa ne sɛ ɔmo yɛ fake, ɔno no ɔnka ho. Amagamo. Ayi, ɔmo yɛ fake, and you see, to use that word fake no, Kwasi, ano ɔhyɛ o, ɔmo yɛ adaa dakra. Wɔn sɛ na ɔka sɛ even 2023 kura pɔ no, election primaries wɔn kɔ Ɔsɛ ɔmo wiem. Wɔn wiem di ma Bawumia. Ɛdɛ no ho so. Nti which is ɔyɛ anti Bawumia person. Ɔmpɛ Dr. Bawumia asɛm. Nti yɛwie aba mu yɛ dɛn ɛma ɛdɛ no ho sɛ ɔmo wiem election committee for NPP na ɔka ho kwan bɛn na ɔfa so ohunu sɛ ɔmo wie mu de maa no? And you see, nsɛm bi a papa na tio na sɛ wo ne wo opponent ɛbɛkɔ ko na ɔma no weapon sɛ ɔmfa mbɛko ntia, nti Kwasi, ɛyɛ wo na wowɔ party no mu ka sɛ 2023 ɔmo wie mu ɛma no, nti sɛ ɔkyerɛ NDC ne kɔka ee sɛ asɛm sɛ ɔno abɔkɔ akɔ hyia agunya a, ɔbɛka no boldly. Alright, Mr. Ka, hold on there. Then you go on 0536304072 0322296342. Manager Tio Ewa Homa so. Tio, good morning. Ma yɛntie ɔno pɛ. Na akokɔ bɔn na mekɔ me nkokɔ no me wie na mesɔ ma fidie na mete sɛ Liberty yɛ adwuma. In fact, mene sika koraa ma ne gye. I see. Hwɛ, anɔpa yi nkɔmmɔ a ɛkɔ so ama m'ani agye, makoma yɛ me dɛdɛdɛdɛdɛdɛdɛ. Maka kyerɛ wo sɛ by the end of Mahama 4 years no, yɛmpɛ Ghana foforɔ baabi mfama NPP mu, NPP foɔ na ɔmo nkɔnkɔ election wɔm na ɔmo antimi titiri Ghana foforɔ no, because ɔmo mpanyinfoɔ ɛɛba abɛka nsɛm wei akyerɛ yɛn na yɛreka sɛ ɛnyɛ sɛ ɔbɛwɔ ɔmo ntoma ago fi wɔ abɔnten sɛ sɛn ade na yɛ fi ɔhoro wɔ dɛm kɔ abɛhata no abɔnten. Nti ɔhoro no ahata no abɔnten prɛko a, ɛyɛ ɛbɛboa Ghanafoɔ de ma mu fama mo ate aseɛ sɛ NPP nyɛ party a ɛwɔ sɛ yɛma ne ba aban mu biem. Ɔmo ntumi nni man no yie previously and forever. Yɛnim a yɛkɔ yi, NPP ntumi mma ɛɛma mmebu Ghana man sɛdeɛ Ghanafoɔ pɛ. All right. Manager Wei yɛ Tio. nsɛnkyerɛnne. Bedase. Mene asɛm bi aka bio. Thank you. Hello, good morning. Oh, fine morning. Mepache wudi Woni no ase. akaya so na ho te sɛ Ɛyɛ o, Ojugu. Mɛso me ho yɛ paa, mede di Ojugu. Na mɛdu afidie so deɛ nkyɛ ewura Bawumia no bɛn na champɔ nyinaa ɛwɔ kwan so kɔ so. Ɛɛ, me nua kaya so. Hwɛ, obi ka kyerɛ wo sɛ NDC ne NPP wobɛtumi akeka nsɛm agu no a, ka kyerɛ nipa no sɛ ɔreboa, ɔredaadaa ne ho. Me nua, hwɛ deɛ NDC mu ɔmampanin a ɔno ɔtee party, ne yere koraa sɔree party no so. Party ne nsa ntumi angu. Hwɛ, yɛrebɛba afoko ne ho nkeka ho. Yɛyi wɔn nyinaa kɔtena nkyɛn. Ɛma hwɛ sɛnea esi nwini bafuu. Enti woyɛ nipa wɔ asase wei so na wose NPP no wobɛgu no a, wo ara na wobrɛ wo ho. Yɛn a ɛwɔ mu yi a yɛpɛ ɔman yie, yɛmpɛ yɛn nko ara yɛn bɔtɔ mu. Me nua, yɛbɛtaa party no akyi firi anɔpa kɔsi anwummerɛ na yɛaboa ma ntutuo papa a ne nhyehyɛ papa a NPP de ma ɔman wei na nnɛ yɛn yɛn mma te ha yɛkɔ free education a yɛmpɛ wei. Ah, health insurance ɛnɛ npp na ɛde baayɛ ne nyina yɛmpɛ wei yɛmpɛ wei ne yɛpɛ deɛ hmm. me nua ade papa deɛ ghanafoɔ yɛbɛdi akyire na aboa ma ɔman no so akɔ yie nyame ka ho ano ojugu mi da ase hello hello yeah kwabla uh, mowura he nwura ma yɛ ti o yo ɛmkyɛ nneɛma ti o mu a badwudwo ebiara odwudwo yi deɛ kama But mefa me kɔtwi. Eh, kakra a mɛka ne sɛ, kɛyɛ so. Eh, yɛn mpanyinfoɔ no, edu baabi a, ɛyɛ a na wɔn yɛ nneɛma bi a ɛnyɛ. But sisi a yɛnyini, first na ne yɛsua, sisi a yɛhu sɛ nea wɔn suban ne wɔn biribi ɛsete. Wo Mr. Frimpong Boateng a woke, adɔdɔdeɛ a ɛwɔ party yi mu nyinaa, ebi afa wo nsam. Nsɛm a ɔrekeka no nyinaa no, wow, nea ɛwɔ hɔ ne sɛ, wahu sɛ mo nyinaa monim sɛ excavators bi yeraeɛ. Anɔpa yi me starte from Peace ɛrekasa nyinaa na me monitor. Ɛm sɛ Peace FM presenter no baako koraa kaa sɛ ne ba ɛyɛ galamsey no bi. Wokae? Sɛ mote a. Mekae Deɛ paa. meka ne sɛ ɔboa, ɔbɔ ne ho ban, wayɛ ne ho sɛ ne ho hia Ghana. Nnoɔma a ɔno ayɛ no, ne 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 sector hɔ, nnoɔma a ɛfa hɔ, excavators a ɛyeraeɛ no, yɛn wura Ɔmampanyini Mahama, ɛsɛ sɛ ɔtumi de ne nan si fam na ɔkɔhyee no. Me, meyɛ NPP ni a Liberty party FM. akɔ position a meyɛ constituency treasurer. Since sɛ Mahama startee sɛ ɔhire ministers, ɔfrɛ wei, ɔfrɛ wei no, baako mpo nni hɔ a ɛyɛ me ya. Ɛnyɛ me ya nso da because sɛ nipa wote hɔ na sɛ wodi sika bi mu anaa woyɛ nneɛma bi a waba a ɛyɛ sɛ ɔkɔkye wo. Sɛ yɛanyɛ no saa a ɛnyɛ yie. Ne Frimpong Boateng ɛnam wo nsa so nneɛma bebree a ɛsiiɛ sɛsi a ayɛ sɛ ɔpɛ sɛ ɔkasa ɛde bi bua NDC na ɔde bɔ ne ho ban ɔboa. Yɛnkɔsen no, yɛnkye no. Baabi a nneɛma bi afa a yɛyɛ yi biara no, ɛyɛ sɛ yɛbisa no. Saa adeɛ no nti na ɔhyɛ da ayɛ saa nneɛma no. Na ɔboa. Ɛnyɛ yɛn nyinaa na yɛde no ɛnkyeeɛ. Nea ɔkɔ nyinaa no, saa na ɔkɔ no. Meda wo ase. Alright, yes, yɛda ase. Hello, good morning. Good morning, Okumdom. Yes, sir. Mpakyɛ wo te sɛ? Awurade adom o. Ah, me nso me ho yɛ paa. Aban papa aba nie. Ma yɛntie o. Ma menkyia w'atiefoɔ nyinaa. Dr. Frimpong Boateng ɛyɛ asɛm nokorɛ na ɔka no. MP party no agu, aporɔ, atete. Ɛsiane sɛ wɔn baa mfie nwɔtwe no, wɔn bɛsɛe Ghana nneɛma nyinaa pɔtɔɔ ɛna wɔn kɔɛ. Na Dr. Frimpong Boateng ka sɛ yɛ party no agu a, Ɛwɔ nso na mo se wɔn yi no firi ɛna NDC foɔ na abɔ no paa. Yɛma na mo di sika nyafunyafo wɔ Ghana ha ne deɛ nyɛ NDC foɔ na ɛbɔ mo paa. Sɛ sɛ mo kɔ opposition a mo hu sɛ aban papa aba a wɔkorakora ɔman Ghana yɛkwan nyinaa wɔn nsiesie petrol ɛso ate ɛmo ɛso ate ɛnwa a mo de kɔdu 10 million ɛ aba 500 Ghana cedis no. Ɛnyɛ mo dɛ. Ɛna Dr. Frimpong Boakye aba abɔnten abɛka nɔkorɛ sɛ mo party no mo bae mo bɛdi sika nti mo party no aporɔ atete a na mo se mo mo yi no firim. Aba papa na aba no mo dɛ mo ntena nkyɛn na mo yɛmbu aba papa mma mo wae. Yɛda ase. Good morning. Good morning. Morning. Ɛbɛtɔ da kasa mi tie o. Mpakyɛ wakola ɛbɛtɔ da sɛ return of okada ko nyina kontu nyina. Yie tie wɔ anɔpa yi. Anɔpa wabɔ adwuma nyame nhyira maame kyia me sika na mekyia Dr. Mamadu Bawumia. Papa ne deɛ ɛnɛ yi ara ɛsɛ ɔmo gye ne pepa ma no na ɔkɔ. Efisɛ obiara ni hɔ a wɔwɔ amanyɔkuo anaa adwuma mu na sɛ nkɔ yie koraa. Obetumi abɛdidi manager atɛm seeseeseesei. Na NDC foɔ nso nka ho sɛ ɔmo de yɛ parties gyegye kora ka sɛ n'akyi gyegye kora ka sɛ akyiriwa ni ɛyi na esi akyiriwa ni tiri ni so no ɔgye. That time ne deɛ ɔmo ahu sɛ sei na ɔmo deɛ ɔmo nkyerɛ hɔ na ɔmo nso ɔmo deɛ bebree sɛ bi nkakyɛ mu nyinaa eyi ɔmo ti na eduru hɔ a ɔmo nso bɛhu nea ɔmo bɛka. Ɛsɛ gyegye kura sɛ ɔka sɛ n'akyi yɛ anoma ne ti na esi so no wɔgye wanka sɛdeɛ leader koraa bɛka wei ɛno deɛ ɔmo ankasa ɔmo de wei na 2028 ɔmo de ɔmo tena hɔ ɔmo yɛ ɔmo yɛ adwuma. Thank you. Hello, good morning. Good morning. Churi twi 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 twi. Power to the people. Thank you. Ɛti wɔn mfa kɔnya wɔ so kyia na mekyia tiefoɔ ne afrɛfoɔ nyinaa ne wɔn a wɔtie dwumadi. Afi, nyame sɛ yɛnka nokorɛ yɛna sɛ NDC senior chorus no ba radio no so a, ɛwu a wɔn si dwa wɔn ano mu ayɛ sɛ wɔn nsia yɛde bosome nsia ɛde asiesie sahwiman ne Ghana man mu. Wɔn werɛ fi sɛ ɛyɛ NPP bosome nsia pɛ na Nado ne Bawumia ɛna ɛyɛɛ saa adwuma no. Yɛbɛsrɛ wɔn, wɔn ba a wɔn nka deɛ wɔn ɛyɛ na ɛnyɛ wɔn anim na wɔn dwa no ɛna Western North ne sahwiman yɛrehwɛ. Wɔn nka hu sɛ aban ba kɔ na aban asan aba nti mfie nan no yɛrehwɛ wɔn na wɔn mpɛ baabi ntwere ɛngye wɔn ahome. Thank you. Good morning. Good morning, Fenkasi. Me ho yɛ wo ho so ho te sɛn? Oh, boko Malam Zak ni o. Malam Zak ma yɛntie o. Eh, yɛde mo aso ne adwuma pa a modi ma West North ne Ghana man nyinaa na pɛ. Eh, oh, papa no asɛm a ɔka no, wanka ne yie. Ayɛ te sɛ wo ntoma gu fi deɛ yɛn yɛnsi nhata bɔnten. Sisi a wɔn ama ɛyanom koraa nya yɛn. Aban papa aba, aban papa aba, yɛsɔre aban papa aba, aban papa aba. Aban papa deɛ waba. Firi sɛ sisi a yɛagye game atum o. Sisi a Osman Kramokurom, me mebɛyɛ wo ho adeɛ. Sɛ ɔyɛ ready mebɛyɛ ne ho adeɛ nanse a. Ɔho. Sisi a aban aban a aban papa a ɔba yi wabɛgye mmarima mmarima ne mmarima wɔ adeɛ atum. Bɛyɛ dɛ na man no ɛnyɛ yie. Ɛyɛ yie. Deɛ wɔ hɔ. Ɛbɛhu deɛ ɛbɛkɔ. Meda mo ase. Alright, me nso meda ase. Good morning. Good morning, Kayaso. Yes, sir. Abotire ka ni nyame nnan. Nyame nnan foɔ ho te sɛn? Oh, ha bɔkɔ na yɛ ɔsofoɔ ho te sɛn? Adom. Na legend ne sika ne ho yɛ? Ah, regent, ɔno ho yɛ papapapapapa. Ah, ne team no na nkɔ yie nti. Ne team no nkɔ yie ɔn. Oh, Manchester. Oh, na wɔyɛ team. Mo support abusua dwarfs na mo ho ntɔ. Aye. Kaya so. Papa. Na nɔkwa yi, ma me na wase ne dwuma pa a wobɔ de aboa West North atiefoɔ nyinaa. Ɔn sɛ NPP anaa party akɛseɛ na ɛwɔ Ghana ha no, nkurɔfoɔ bi wɔ hɔ a wɔsɔre a, wɔn suban no yɛ akɔyɛ sɛ wo ne nnwan akɔ da ha yie. Woyi gu hɔ na wɔrewe, nti wobɛwie no na square zero. Mpanyinfoɔ asɛm a ɔpanyin yi ka paa fa NPP ho yi, nti wogye di sɛ ɔda wɔ NPP mu anaa? Ɛyɛ party no deɛ nsɛm wom. By woyɛ panyin ɛwɔ sɛ mokɔ table ho na mokɔka saa nsɛm no na wobɛtena live TV so aka nsɛm basaa. Even region mu koraa mpanyinfoɔ bi ɛko yɛ ama seat ɛbɔɔ yɛ ɛnɛ ɔmo sɛ grassroot yɛne nkɔyɛ adwuma na party no mmra ɛbaa na ɔmo asa abɛgye position na brɛbrɛbrɛ NPP bɛfa hɔ a saa nkurɔfoɔ no nyinaa no yɛmpene ɛmfa post ɛmma ɔmo bio. Kaya so mame na wase na anɔpa yi. Alright, me nso meda ase. Woyɛ me last caller. Yɛfrɛ wo sɛ? Hello, Vim Lady ne gyina ase. Alright, Vim, ma mentie anɔpa yi. Anɔpa yi, Nyankopɔn ka wo ne me sika ho na ɔnhyira mo paa. Na mekyia me MP papaapa, Honourable Kofi Benson, ɛna me MP Ɛna NDC mpaninfoɔ a ɛtie me anapa yi, na ɛɛ kaa so mpaninfo bu wɔn bɛ bi sɛ, sɛ apɔnkyerɛne firi nsuo ase ɛbɛka sɛ dɛnkyɛm awu a, yɛndi ne tuo. Hwɛ NPP, agu o, da biara yɛka, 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 wɔn firi sɛ yɛboa, agu. NDC aban papa abɛgu NPP. Enti no ɛnyɛ me nwanwa sɛ papa yi abɛka nsɛm wei. Ɛnyɛ nwanwa koraa. Ɛyɛ ade a asi, agu wɔ honhom mu apue honam ani. Nti NPP agu. Wɔn nto wɔn adwene na Yɛwura John Dramani Mahama ne n'apamfoɔ toto a wɔtoto Ghana yi deɛ. NPP agu. Saa sɛ Nyame nka mo ho. Yɛda ase. Yɛn nso yɛda ase vim yɛde bɛsi ɛwɔ ha yɛmfa ɔfrɛfoɔ bia bi yɛda afrɛfoɔ no nyinaa ase ne obiara adwenkyerɛ a ɔde ɛba ɛnnɛ anɔpa yi ma menkɔ Mystical Wonders hɔ na yɛnhwɛ ne yɛmfa ma agodi ma kɔmfoɔ no Mystical. Yeah, kwasi quick one. Eh, mewɔ birthday wishes mmienu bi ma mente mfiri hɔ na Tie. mensɔre so an. Eh, Aberanteɛ baako tie yɛn station paa, ɔyɛ taxi driver, yɛfrɛ no Sabato. Ɔsɛ ɛnnɛ ne babaa anya 5 years, ɛnnɛ yɛ n'awoda, dan no Nyamekyɛ. Ɛɛ din a dodoɔ no ara de frɛ akwadaa no yɛ Mummy. Ɛnnɛ wanya 5 years, nti me wishe no happy birthday. Nyame nhyira no na ɔma ɛɛ n'anisoadehunu nyinaa mmram. Saa nso na yɛa yɛn director, The Big Family Enterprise, yɛne wɔn na ɛdi dwuma ɛwɔ Liberty FM ha yi. Ɛɛ director ɛɛ Suleiman Abdallah. Ɔno nso ne babaa panyin, wanya mfirinhyia no nsia, ɛnɛ wanya 6 years. Yɛfrɛ no Aisha Shaibu. Ɛnɛ yɛ n'awoda, ɛno nti Aisha Shaibu, wo papa ne Suleiman Abdallah, director ma The Big Family Enterprise. Mema ɔno nso awoda pa. Nyame ɔnhyira no, ɔma no nyɛ tire, ɔma no nyɛ dua. Na menkyea Vim Lady. Na deɛ mɛka atwa toɔ ne sɛ, seesei a no, mpanyinfoɔ a yɛ anaa wɔn wɔ amanyɔkuo amanyɔkuo no kɔ opposition, wɔn kasakasa bebree no, wɔn nya abotere, wɔn nya abotere paa. Wowɔ party no na wɔn enjoy deɛ, ɛnea wɔn nka hwee o. Yɛ mo opposition wɔ party no mu deɛ, wɔn nka hwee o. Na NDC foɔ so nso so mu wɔn ani nye san sɛ asɛm wɔ obi afie. Aban a ɛyɛ Yewura John Dramani Mahama n'aban yi, sɛsi a wodeɛ mpanyinfoɔ bi a wɔn positions, Kwasi, ma papa nyɛ reshuffle, wobɛte nsɛm ebi bɛhyɛ ase ayɛ den aka na nyɛ ne da akyi na ayi yɛwura bɛntɛ bɛtena ha. Serial caller bi frɛ sɛ ɛɛ ɛɛ serial callers no kɔm de wɔn no na ade de ade mehyia no dwena so, wɔte saa asɛm no ɔkaeɛ no, yɛmia no kɔn wɔ ne sɛ ade nti na ɔka saa asɛm no. Ɛwɔ sɛ nkɔkɔ no abɔ yɛ den kɔka kyerɛ no. Oh, serial caller no. Oh yes. Oh, how? Oh, mehyia no dwena ase, menim ne paa, na ɔsɛ, "Ei, wo nua, asɛm a mekɔka yɛ ɛbɔ mi o." Na nti nokora nso yɛnka wɔn saa gagging no ɛna ɛha political parties no. Exactly. Nti you see, sometimes ayɛ na akɔyɛ nsɛm no bebree. Seesei aba NPP nti NDC foɔ ani agye, but ebetumi nso so asi hɔ. Ɛɛ, mewɔ me yɔnko, yɛfrɛ no Susuma W'ani Nye, na wo asɛm wɔ wo ho. Yoo, Susuma W'ani Nye. Na asɛm wɔ wo ho. Yoo, Kwasi, mi da ase. Nti aba NPP mu a, other side nso so mu wɔn ani nye, na wɔn nso asɛm ɛwɔ wɔn ho na ɔkyerɛ bi asɛm bi pie a ebi a ebi tu kyɛ. Alright, Musical Wonders na ɔte ne nka no. Ask you to do some work for it, would you do it? Now, of course, I'll do it for Ghana. And I've been doing that all the time. Do you still consider yourself a member of the NPP? Where the present NPP is not NPP, it's fake. What? Yeah. What I see now, it is not the NPP I used to know. But the question still stands. Do you still consider yourself a member of the NPP? Not the fake one. So which one is the real one? The real one is there. It's a virtual thing, and the members are there in the background. You think that... I don't understand. Now look at how they elected their last flag bearer. Twist the arms of weak and This is the 20 the, ask you to do some work for it, would you do it? Now, of course, I'll do it for Ghana. And I've been doing that all the time. Do you still consider yourself a member of the NPP? Where the present NPP is not NPP, it's fake. What? Yeah. What I see now, it is not the NPP I used to know. But the question still stands. Do you still consider yourself a member of the NPP? Not the fake one. So which one is the real one? The real one is there. It's a virtual thing, and the members are there in the background. You think that... I don't understand. Now look at how they elected their last flag bearer. Twist the arms of weak and This is the 20 the, for the 2024 election. Yes, twist people's arms, bribing delegates, and intimidating others to get a flag bearer. You know, it, it, this is this is the beginning of corruption, and this should not be allowed in any serious situation or any serious party. Anyway, issues we, we lost the elections badly, and we do not deal with the issues that led to the losses, and, and then we still want to go in there, and I think it would be um, a, a train wreck if if they elect the the old flag bearer. So okay ɔpanin a wote ne ne yi yɛ Doctor Professor Kwabena Frimpong Boateng. The current MPP no ɛyɛ fake. Buga good morning. Morning boss. Na po bɔn. Okay sɛ na dom boss ahoɔden wɔ soro paa na anɔpa yi mesɛ ɔso hoɔden paa. Oh, adom ɛda nyame ase ɛda nyame ase paa haw biara ni wɔsɔ na sɛ apɔmuden no yɛ a mm, ɛyɛ den a mm, yɛbɛdidi mm, adeɛ akye nko adeɛ. Ɛnna nna nna mi sɛ na mi ka sɛ na mi nfili fine. Na na mi yale. Na mi yale. Na mi yale. Tete atikɔ. O mi sɛ mi kɔ die. Bɔs mi nyɛ sure sɛ ne yɛ yi bia. Mi tena ha se yaa ma ne yɛ yi na sɛ. Mehwɛ ɛno ana wokɔ ne yɛ nora. Ɛɛ na mi nfili fine na mehwɛ aa mo sɛ na mi system ne nkoe na mi kɔ nana hɔ na mi ka sɛ nana dabi. Nkɔ yie maame. Nkɔ yie maame nkɔ fie na. Na anɔpa yi nso so ɛ. O anɔpa deɛ mi ho yɛ. Oh, okay, ah fɛn mi ya yi fɛn mi ya yi ah. Sɛ yɛ saa deɛ na ɛwɔ sɛ yɛ so nya ɔso nfa so. Oh yeah for sure for sure for sure o bɛ nya mi ho nfa so bebree. Ɛɛ ah nana wɔ hɔ yi nkɔ dɛ nfa so bebree. Na fia ni o di nkɔmɔ. Nana wɔ hɔ nko deɛ nfa so bebree. Na bɔs wa de hia. Obi bɛ se kojo. Ɛnɛ yi so. Ajia Barikisu, good morning. New name on the block. Oh, new name on the block. We're new kid on the block. Ɛda sɛm. Kɔpɛ wo bɛ bi gyina, pɛ wo bɛ bi gyina. Ɛda sɛm. Certain man. Wait, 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 Boss. Asɛm bɛ mu. Hajia Barikisu. Professor, professor. Mm. Yes, sir. Doctor, doctor. Hajia Barikisu afiri. Ah. Boss player. Yes, sir. Oh, oh. No woman inside here. Are you sure? Yeah, no woman inside here. But how do I see you? All is man. Ah, are you sure? Oh yeah. All the heart man. And bɛ. Ah, bɛ. Boss player. Yes, Hajia Barikisu. Oh. Ah, Abuga. Who's Hajia Barikisu? Ah, Hajia Bintu. Saa. Hajia. Ah, is he a man? Hey, man. Me is a man. Asa o boss ɛdeɛ no wɔn asa. Yeah, yeah, yeah. Surprising. Awo kun bibi ana. Okay, obi ansa obi mu adeɛ ti fa. Is this one a, a man? Oh, maybe mema look at. Bàtú sɛ obi wɔ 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 ani deɛ ni ehunu bi a wo bi deɛ ehu wɔ n'ani bi a ni ehunu. Ɛna ehu ɔbaa ɛnyɛ ɔbaa na ti wei. Ɛɛ bɛma ɛna bɔf ɛ enyi na kyinye because bi a de wo hu no. Ɔde wa to because ebi ana deɛ wo hu no yɛ de hu. Ɔno a agye abari kisu. Okay bɔf ne yɛ. De sɛ mo yɛ tu. Masa ɛnyɛ ɛnyɛ vesa na mekɔ gye mi na ma nya vesa. Me is here. Me is here. Yeah, yeah, yeah. Me is here. Yeah, I see Haja Barikisu. No, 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 no. Are you sure? This is Professor Daoud. Oh, oh yeah. Professor, Professor. Yeah, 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 Doctor, doctor. That's One and only. Yeah, that's me. Doctor, doctor, Professor, yes. Professor Daoud. That's me. A free year. But I still haven't seen my boss. Is Your my boss. boss in? Your boss. My boss, Doctor Friye. Yeah. I'm not seeing him. He's in. He's in. Oh, okay. Mm. So, the, the other time, me catch there was say. Mm-hmm. Eh, mɛfrɛ mɛyere adole yeah, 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 yeah. na yɛakɔ fie mm-hmm. mepɛ sɛ nka yɛkɔ fie a mm-hmm. na mede wo kɔkyea dɔkta that that day na ɛsɛ dɔkta nso so asiesie n'akyi na eh, yɛ maame adole nso atumi ayɛ aduane kakra ɛde asi hɔ de ama wo mm. you see ajia ajia have ajia have left inside your mouth so kɔmi ka ajia nsɛ ajia barikisu boss ɛwɔ se mi hyia mi boss. Mm. Yeah, mɛpɛ de mi akɔ akɔsra mi tumi hyia dɔkta ɛho hia bɔs wɔda mu asɛm bisa ketewa bi wɔda wo ma ɛnu a mekɔ adwene ase mehu adeɛ bi eyi ɛwɔ adwene ase yɛ yɛ ɛnu a mehu adeɛ bi wɔ adwene ase market bɔs na yɛbɔ aduro bi advert maame mmɔ aduro no din na sɛ yɛgya bɔ once a yɛbɔ yɛbɔ yɛ yɛbɔ ne advert wa de nti a mepɛ sɛ product bɛn a de nti a mepɛ sɛ mebɔ ne din oh no sɛnea ɛbɛyɛ a obi nso bɛhu sɛ ebia ade wei a wɔka no ɛtɔ kyima anaa ɛtɔ si. Aha, wode mewia wada wo ma. All right. Mewia. Na yɛbɔ aduro bi ho advert ɛwɔ fie hanom. Okay. Na nipa no gya yɛbɔ. Mhm. Tumi fɛn mi san sɛ den tɛ sɛ wɔn mmɔ biem ɛna wɔsi FDA for sɛ wakɔ FDA several times ɛɛ onya lances ɛno nti na ase sɛ wɔgya no advertise no on radio and TV na mo so okay. Nti ɔno ankasa de n'adeɛ nam. But ɛno ano boss ɛde no nam market a ɛyɛ advert ti no a mesan so frɛ no sɛ boss sɛ wose sɛ FDA foɔ sɛ ɔmo ɛyɛ approve waduro nti den nti na sɛsi ano eh, market to market wosan so advertise na ɔsɛ ɔmo se on TV and radio deɛ mentumi mmɔ. Wɔn ɛɛ there is something mm -hmm. a me ankasa ɛnyɛ nnɛ mm -hmm. for years a FDA foɔ de saa ɔda no ɛbaeɛ no bɛsi nnɛ mente aseɛ da. Yes. Mente aseɛ da and the other time eh, FDA foɔ panin ɛbaa ha yeah. sei and mebisaa no. Mekae paa. Yes because yɛwɔ nsuo bi a nsuo no nso so FDA a approve sɛ nsuo no yɛbɛtumi anom. Yeah. Nanso so ɛho advert ɛwɔ radio so ne TV so no deɛ wɔn ntwɛn ansa and mebisa me ho sɛ ah mhm. what is this this is madness yes. because radio no wo se yeah. nipa ɛnom ɛnom adeɛ no by on radio but TV on radio yɛbɔ ho dawuro no deɛ yes. yɛntwentwɛn so but nipa tumi kɔ information centers etumi nso van sɛ wote ase ɔde bɔ ho dawuro but on tv and radio deɛ yes ɔntwɛn so wɔma kwan sɛ ade no sɛ wohu ne sɛ ɛnyɛ a yes ɛneɛ ade no ɛnyɛ yes but once a wama ho kwan sɛ nipa enyu so no deɛ yes na nipa no ɛbɔ ho dawuro yeah ama amanfoɔ ate ho nka na ɔno nso so atumi anya ne sales ɔhwehwɛ a mm. wɔsi ɛno no deɛ twentwɛn so enti sɛ owuo bi na wopɛ sɛ nkurɔfoɔ ewu a mm. wama wɔn awu dada ɛyɛ wo de wakum wɔn because wama no tumi sɛ ɔnfa ne dwuma. yes boss ɛ ɛ mi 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 nso mi dwene ho a mi nte aseɛ because adensɛm approve yɛ a ehia sɛ ɛkɔ dwaman so ehia sɛ nipa baako mpo yi su nipa no a wɔyɛ mpo no ehia sɛ onye ɔkɔnya yi su that particular product no. because sɛ once wa approve ama no yes sɛ nipa no otumi ɛyɛ means bi a mímí hu ni sɛ wɔn de ɛgye nkurɔfoɔ sika di anyhow. Ɔsɛ ade wei deɛ ade wei de to be honest. Eh, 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 because wɔn ma mi tumi sɛ me krataa yi mhm. nkɔ mmɔnten so watena ase ahwɛ krataa no mu biribi a ɛwɔ mu bia ɛyɛ kama nti nkɔ mmɔnten so obi atumi kan yɛn mu nsɛm na afei ma kɔ radio so sɛ o oh, ɛɛ eh, me book yi Food and Drugs Authority ah, ah. ama mi tumi sɛ wobɛtumi akenkan mu nsɛm wobɛtumi adi aduane wobɛtumi mm. anom nsuo wobɛtumi anom aduro wei na mmom ɛho dawuro na mebɔ no deɛ Food and Drugs Authority ɛse mentwentwɛn so this is madness. Yɛwɔ nnuro bi a boss ɔmo tumi ebia wɔ fie a na obi awura hɔ nom sɛ meto aduro sometimes metumi ka oh sɛ moto aduro deɛ a mo mo advertise wɔ radio fo ɔmo ɔmo sɛ FDA FDA fo bɛkye yɛn. Sɛ sɛn. Because FDA fo ɛnyɛ approve yɛ. Ɔmo but ɔmo ankasa yɛ aware sɛ mhm. that product no wɔ adwaman so a amanfoɔ no nam communities mu a ɔmo tontɔn. Nti once a wa approve ɛde ama nipa no sɛ nipa no ade wei nipa etumi ɛnom. Yes. Ade wei nipa etumi edi. Mm. Ade nta nipa no ɛbɔ ho dawuro a wose ɛno dawuro dawuro bɔ no deɛ onya. Yes. No. Mmara bi wɔ hɔ a me wodidi mi a me nte aseɛ. Ɛha adwen ha adwen papapapapapa. Wama me kwan sɛ mentɔn nneɛma no. Yeah. But maame bɔ advertising the product no deɛ ɛma me mmɔ da. Me nso me advertise a ɛna me nso menya me sika. Menya me sales. Baa ɔsɛ sɛ bue. Ɛnna sɛ ade no nya deɛ a ɛma me nfa nko dwaman so ɛ. Koraa simple. Ade no wonya wo prove yɛ deɛ a mɛmma mɛkɔnya sɛ. Na once a wa approve. Wa deɛ. Na afei mi wa approve awie o se advert deɛ. Me approve yi. No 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 ɛyɛ no. But yɛbɛyɛ ne dɛn. Aduro bi asa aduro mo ne tua mpa bɔs saa aduro no. Ɛyɛ mmara. Sɛ yɛgya ho bɔ yɛgya ho dawuro bɔ but bɔs wokɔ pharmacy biara ɛnya bɛsi hɔ na asa ɛnya bɛsi hɔ na asa. Sɛ ti o Food and Drugs Authority ama no tumi sɛ product no ɛyɛ nipa etumi ɛnom nipa etumi ɛyɛ dɛn ɛyusu nti wama no tumi sɛ nipa etumi ɛyusu deɛ a. Den nti na woma no tumi sɛ ɔn advertise ade no, ɔmmɔ ho dawuro? Because yɛ product bebree wɔ kuro boss, sɛ yɛka product a, ɔmo ɔmo ama ɔmo official confirmation sɛ ɔmo bɛtumi advertise no. Ɔbrempɔn mineral water. Mhm. Ɛwɔ kurom a. Ɛde wɔn advert ɛba afie ha. Okay. Yɛbisaa wɔn sɛ nsuo no has it been approved by FDA? By FDA. Wɔn sɛ ae. Mhm. Wɔn wɔ approval sɛ nsuo no ɛwɔ sɛ wɔn etumi ɛma amansan ɛnom. Okay. Na emom mm -hmm. yɛ start sɛ yɛbɔ wɔn advert na FDA ɛka kyerɛ wɔn sɛ wɔn enjoy advert no because the advert has not been approved. Wow. But still na nsuo no da odwama nso a. Nsuo no sɛ na wa nsuo no de wa approve. Na advertising sɛ ɛre nam wiem anaasɛ mo mpɛ sɛ wiem na ɛte ana wiem no nsuo no bi. Wobɛka akyerɛ me nsa ɛma yɛ mmɔ nsa ho dawuro awia. Ɛnso so hwɛ cars a wɔn nam dwa so a wɔn ɛrebɔ nsa ho dawuro awia. Wɔn bɔ nsa ho dawuro boss see all this o. Nti nti saa no na meme deɛ na mebɔ ho dawuro awia no awia no anɔpa no. Difference ne deɛ hia. Difference ne deɛ. Because yɛtumi hɔ no ma wotumi sɛ nsa kaa na ɔmo akɔfa kaa kɛseɛ na ɔmo ne nam na ɔmo bɔ dawuro. Edu anwummerɛ di abɔ ho dawuro. Edu anwummerɛ fi eight de kɔ deɛ a wobɛtumi advertise. Nti anwummerɛ na wobɔ ho dawuro no what then? Abɔfra bɛn. Abɔfra bɛn na abɔfra bɛn. Bɔs bɔs ade bɛ hu o. Ghana for you. Na wokɔgye license no koraa mebisa nipa ɔse stress a wokɔgye license a wofam before sɛ woyɛ Ghana personality a the Ghanaian personality wontumi ɛnyɛ nsa no ho advert ne yɛakɔ akɔfa ɛyɛ Nigerian personality na ɔyɛ nsa no ho advert na yɛsan ɛrebɔ no wɔ Ghana. My goodness. You see. Mmerɛ bi wɔ hɔ a sɛbe yɛhyɛ a metumi sɛ sɛbe ɛntɔ adwene. Na ɛtumi yɛ sure sɛ ane wɔ ɛwɔ mmerɛ no mu anaa? Na ɔmo ankasa na ane implement. Ɛni mmerɛ banka ɔmo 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 de yɛ adwuma. Then na ɔmo yɛ amendment. Ɛwɔ sɛ ɔmo yɛ amendment. Because ɛha adwene ɛha adwene ɛha adwene. Sɛ nipa sɛ boss deɛ ɛte ne sɛ wosi studio ha ɛma me ma ha biem ɛma me bɛgya me me yɛ program biem deɛ a ɛnyɛ sɛ mewura ha meboa. Yeah sure. Ɔmo me sansin sɛ mayɛ ade bɛn nsɛm fata eti ma me ba studio. Wɔsi ɛyi sɛ yɛyɛ yɛyɛ program deɛ a mɛtwa bɛtena akyiri a ne mmom no mentumi nkasa bɔsɛ asɛm bɛ nie wosi ma mema studio but yɛyɛ program deɛ a mɛtwa bɛtena akonnwa bɛ so ɛyɛ adebuga buga dabi buga ni bia so ayɛ ti dabi sɛ dabi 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 na buga o o na sɛ appropriate level kɔ sere a. oh dabi sɛ sɛ de deɛ mewɔ sanction. Dabi dabi. Bɛ Paul ɛɛ boss ɛm sɛ FDA asɛm a yɛka yi mema kɔ program bi ase pɛn ɛma yɛne FDA foɔ mi kɔ hyia yɛ bɛ hɔ yɛ nhyɛeɛ a wɔn kyerɛkyerɛ mu no a wɔn kyerɛ mu sɛ sɛ woba abɛgye license wɔ mu hɔ a boss nkyerɛkyerɛ mu no deɛ menyɛ sure sɛ wobɛdi na wɔtwe koraa sɛ wo nsa nka sɛ wobɛtumi de wo nneɛma aba adwaman so but ɔmu a ɔmu de ɔmu nneɛma ɛkɔ hɔ akɔpɛ for approval no wɔn sɛ stress ɔmu fa mu no menim baabi ɔmu fa sɛde maa nso kyerɛ wotumi sɛ adeɛ ne kɛ easily sɛ wo nsa bɛtumi aka ɛti sɛ ɔba no sɛ bia baako mmienu mmiɛnsa ne nsa nka dɛn deɛ aka ne sɛ ɔde bɛsi adwaman so na ɔtɔn na Ghana nso bɔɔ saa deɛ ɛyɛ aka hɔ sɛ wopɛ sɛ wofa kwan papa so de pa adeɛ a wo nsa nka ne ntɛm unless illegal meka mekyerɛ wo asɛm a meka ɛyɛ serious o sɛ appropriate nkrataa o wobɛkɔ part one part two part wei deɛ kwan no anie fa kɔ kɔpɛ bɔs ɛnyɛ yie na mmom fa akyire baabi a na wakɔ akɔgye nti nam so ma ɛnɛ no saa ɛkyɛ mpɔm ta kalabule no saa ne ɛdenam mu a ɛti sɛ nipa no ɔde baa na sɛ ɛbɛbɔ ma ɛba abɛkyɛ no deɛ a ɛneɛ ɔmma ɔbɛfa akyire ɔbɛt bɔs ebi anka ɔbaa na nka mo asɛsɛ aduro no wieɛ a ɛni kɔ asɛ bi anka kɔ adwaman so o ɛdɔbu a ɛnyɛ but ɛnam sɛ mo ma ma no kwan sɛ ɔbɛtɔn ma amanfoɔ ate nti no ɔde bɛfa ase no bebrɛ bɔs ebi wɔ sɛ metɔn aduro wei san bi no wayam ate ase aduro wei wei a ho bɛtɔ bɔs wei nyina ɔno akɔtena na de wakireti n'adwene o ɛna ɔde tɔn but bɔs no sɛ Ghana abie no wokɔɔ sɛ wokɔpɛ sika wokɔpɛ akwanya yɛmfa ma wo nti kurom yɛbɛkɔ so awu saa te sɛ bi ne sɛ yɛkan a ɛsɛ ɔbaa ha ma wobɛkyene a wagya yi Gye sɛ bi kura nneɛma baako na ɔde ka aduro no kura ɛma no kɔ n'anim no ɛnam sɛ mma mframa mu nti no ɔbɛyi afiri mu. Eh, na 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 ah, me werɛ afi na yɛbɔ advert bi wɔ ha yi a eh, oh akyɛ. Last year. Mm. Last year ne yɛ bɔ advert bi wɔ ha. Ɛwɔ mu tirim ba akae. Ɛɛ mmerɛ fi. Ne yɛ ne yɛ herbal right. Yeah herbal. Yeah ɛnu a. Ɛnu a deɛ nkɔ. Ɛɛ herbal. Na ewu ni mu na ɛnu a deɛ nkɔ. Mmerɛ fi product. Ɔɔ yɛ nkɔ deɛ nkɔ yɛ ho. Yɛ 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 bɔ advert no for some months. Mewɔ ha ɛna FDA boss no. Yeah. Ɛbaayɛ that day he came with a friend. Na ɔbaa ka ho. Yeah sure. Na mewɔ ha. Mm, good. Ɛna ɔbaayɛ ɔbaayɛ na ɔsi o yɛbɔ advert bi na yɛngyae na mesi adɛn na ɔsi o wɔn ɛne nipa no nwie ne advert no ɛho nsɛm na mesi ah na product no ɛ product no deɛ obetumi atɔn okay to go obetumi atɔn eh product no yɛ okay to go but the advert, advert. Bọ́sù wei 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 zaa ɛmoa. Nkɔmɔ na wodi yɛ o nya zaa nna mu. Product ne deɛ ebetumi atɔn. But advert ni ba advert ewiem no eh, ewiem deɛ ɛntim no mpo that. Yɛ dɛ bɔs ɛkwan dɛm o ewuma twi nura bi. Na wɔn sɛ aboa no me fɛ no bɔs saa nipa no me fɛ no wɔsi aboa because na ɔbɔ ten radio stations. Na ɔbɔ kapaa. Sisi wɔ baabi a kwampo no baabi a ɛyɛ low na otua ebi a 800 ebi a otua thousand 1005 bɔs sɛ month wɔ calculate a sika na otua de wɔ advert no nye yize ba sisi na ɛbi sɛ wɔsɛ aboa no mpo. So wɔ van na wɔde nenam mu wɔde wɔ van. Ɛdi bɔ FDA na wɔn ba purposely for the adeɛ. Sɛ Food and Drugs Authority. Eti nneɛma baako bi ne kura sɛ ɛkɔ adwama nso. Nti ɛwɔ sɛ wɔn ɛna ɛma wo. Approval no. That approval. Ɔbɛ tɛsi sɛ product no. Ɛyɛ anasɛ yɛ. Yes. Sese na wɔsi obetumi de akɔ abɔntene mu advert sɛm no. Sese sese advert na wɔn de yɛ nyina so. But obi ti bɛ yusu product. But the product ni obi ti bɛ. But o ti mi nya advert. Dabi advert ni de. Asɛm wo deɛ bɔ ɔsɛ deɛ o sɛ ɛna musa sɛ ɛbi efuɔ no ɔmo ba afɔde adeɛ. Ɛna mi se ɔmo ba fɔ advert na kɔ ba fɔ product. Ɛna mi se wɔn ba that day no wɔn ɛbɛ stop advert no. Si enya abɔ from being. Ne mu aduro de betuma kɔ abɔnten. Aduro ne sɛ nyɛ yɛ dea yɛyɛ advert na yɛn gyae bɔ because wɔn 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 approve advert. Advert no yɛ bɔ mo hɔ mo. Ebi wɔ ebi na meka ɔbrempɔn mineral water. Yes. Wɔn de wɔn advert ba fie ha. Yɛ starte yɛ bɔ no one day. Mm. Yɛ bɔ yɛ adeɛ kyeɛ na wɔn ma yɛ stop advert no. Advert no mm. yɛ bɔ ma nipa tie na wɔn de akɔtɔ product mi bɔ a. Sure. Ba nipa wo deɛ wosi sɛ ɛmi yɛ mɔmɔ mu nti ba sɛ ɔmo deɛ sɛ ɔnam bɛbi na sɛ ɔte deɛ a obi ntumi akɔtɔ. Mm. Na wɔnfa wɔnfa advert no ankɔ ma na approve na mi ɛyɛ mmoawa sɛ. Food and Drugs Authority. Yes. Wɔn na ɛsan ɛ approve advert. Advert. Ɛno nkɔ to be played on radio or television. Ɛno kɔ ne nwanwa no. Ɛwɔ sɛ kɛno nso nya department. Department no nso bɛyɛ ne deɛ because wɔn mu deɛ wɔn asɛse nnuro no ɛne nneɛma na ɛba abɔnten sɛ yɛ anaasɛ nyɛ. Wɔn mu deɛ no no. Nanka mo deɛ nanka advert sɛ wɔn afɔ so adi ho dwuma. Na advert sɛ mo deɛ buga. Ɛno kɔ de kyɛ no ɛyɛ mɛgya yi saa o. The moment yɛ bɛka so wado ne yɛ deɛ so bɛ tuma advertise. Bɔs no kura o. Na tɛ do deɛ yɛ ankɛyɛ. Yɛ ka sɛ yɛ koa deɛ a. Na ɛduro dodoɔ sɛ kɔ de bɔ no radio so still na amanfoɔ tɔrɔ mɔ. Ɛɛ ɛnu ne yɛ. Ɔmo atɔ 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 atɔ. Ibi wɔ bi ama no tua no. Mɛ so kɔ pharmacy bi no kɔ na asa. Ɛɛ ɛnso so no yɛ mɔ no wɔ ha. Edi bɔs de bɛmɛ mi sɛ ɔmo ani hwɛ ne sɛ ɛduro ne yɛde ba abɔnten ma amanfoɔ anom agu wɔn yam ne aduane yɛ ba abɛdie no ɛhɔ na ɛsɛ kɔ ɔmo ani kɔ hɔ yie sɛ yɛhwɛ aduro na yɛ bi kɔra no sɛ ɛse ntoosi bi kura pia abɔnten saa no yɛ die yɛ die aa ɛyi saa deɛ no yɛ nipa ma wu ɛnso so now it's been approved by food authority ɛne yɛyɛ ho advert yɛyɛ ho advert wọ́n sɛ ɔmo nya ɔmo nya side effect before sɛ ɔmo de da communicate ni ba o sɛ kɛ that side effect sɛ kɔ ɔmo ahu a nkɛnua tí ɛbɛka ma kuye nyinaa na boss ɛnu mpɔ de ɛkɔ no na obi a ɔhyɛ ɔtwe bɛ wi atɛ ɛwɔ nte boss ɔno no ɔno ɔno bi sɛ ɛ saa yaleɛ wi ɛwɔ no so no ɛyɛ saa product wi ɛna ɛkɔ so da yaleɛ no ana wɔn wɔn nim ba wɛ no obi na ɛde kɔɛ ayɛ sɛ accident accident ano esi accident esi boss si yan rekɔde a yɛsi the whole year bi a thousand esi a ebi wɔn a yan rekɔde a nka ho eti sɛ ade no nyɛ deɛ a boss ɛnyɛ sɛ ade no ɛ wɔn pum sɛ wobɛtumi ayi so na mmom wontumi advertise. bɔs mu nyaba mo ne yɛ deɛ fo ne nkasa wa miɛnti ne nkɔm de ma ne sɛ like ɛtwetwe adwene. ɛɛ serious. ɛtwetwe adwene. wɔ ebi ne sɛ yɛ kasa nneɛma pia abɔnten a mo a mo so yɛ ne fa ayi o bɛtɛ adi na ba abɔnten ma mo nfo atɔ bi yi. ɔma sɛ ɛkyɛ na mo sɛ ɛyɛ mo nya atɔ. na saa de fidie ne yɛ adana ayɛ dɛ. Asɛm na ɛdɛ gyina. Mo mɛ nsu ano daa da saa for so many years. Ɛdeɛ bɔs mi so ɛne deɛ mo deɛ saa assignment wei deɛ. Bɔs sábà mo mìíràn bi. Ebi na ɔmo ba fɛ ne nso bi bisa kɔsi. Ɛba ne sɛnti na ɛduro bi ba na nnuane bi ba yɛte ma ne pie ɛma nipa di wiansa na ɛho sɛ ee saa deɛ ne nyɛ mo nsa bɛbra. Ɛdeɛ ntia. Ɛtwetwe aso. Ɛtwetwe aso bɔs nti na ɔtwe di ho dwuma ɛde agye wo di. Sɛ ɔmanfoɔ wɔ fie bi ase bɛtwɛn sɛ yɛn ti aseɛ nti ɛbɛte ne akɔte akɔdi ɛbɛte ne ewu. Amanfo wo wu yare bebree ɛyɛ saa nneɛma na yà approve but wontumi advertise yà approve but wontumi advertise na nipa ne no na ɔde gu ne yam na owu. Ɛnna sɛ ade baako ɛda nipa tirim paaki ɔnsa advert ɔyɛ wi a ɔsɛ approved by FDA. Yes. The moment nipa bɛ ti sɛ approved by FDA na ɛduro yɛ. But sata bi a na mo so nneɛma bi kɔ a mo nye nwie. Wɔn gyi dɛ yɛ nya dɛ mɔ. Ɛn yɛ twa tom Ghana aba o. Yɛ twa tom paa. Owi na bi tato a. Yes. Adwuma na si. Adwuma na si. Afei bɛtɛ ɛyɛ yɛ do na yɛ se ɛbi tato ne nyɛ. Mo mo nya ayɛ dama mi kura sɛ obi ato bi a yɛ yɛ hu radio so TV so amanfo ate ato ɔmo tirim. Yes. Mi kasa kura obi wɔ ɔn sɛ Ghana deɛ tumi kasa duro ba foforɔ a ne bɔ ne fo wakɔ small box akɔ sum dɛm. Yɛsɛ dɛ ɛbi do ne nyɛ afei na kɔ fi ato agu. Wɔn wɔn sɛ toothbrush bi wɔ mmɔnten so a wɔde twitwi wosia na etutu. Ne etutu yɛ etutu ka osim ne ya. Wɔn wɔn sɛ toothbrush. Sɛ it's been approved by the standard authority. Standard authority. Yeah. Standard. Standard. The underlying word is standard. It's been approved by standard authority. O de twitwi wosia na etutu. Nso o de twitwi wosia na etutu. Aba. Eti eti ɔmo test ne sɛn sɛn ɔmo ɔmo test ne sɛn. Ah, yeah, prof. Ghana oh. I don't know, but no problem. ɛno ana Bugatti bi asɔ so. Yɛnyɛ yɛ sports. Standard authority. Standard. Yes. Standard authority. Eh, Ghana Standard Authority. GSA. Hwɛ. It's been approved by Ghana Standard Authority. Ɛnyɛ department ketewa kuro pa. Nti bɔ Sɛ ɔte ɔte ase. Why? Ɛnso no hwiw si a. Ne etutu. Hey, country called Ghana. Country called Ghana. Eh, country deɛ ɛnyɛ mo nsɛm dɔɔso. Ghana deɛ di o. But sɛ mi nim sɛ pepere ho ade yɛ na ɔmo yɛ deɛ I don't know. Na na kyerɛ na kyerɛ sɛ wɔn wɔn sɛ ebi a product a okay ebi nipa ko wɔkɔ twia wɔte ase wɔkɔ twia na wɔn apuvu deɛ ma no but obi wɔ ne deɛ yɛ pa ɛyɛ paa o but ɔnyɛ sika nfa nkotua eti saa deɛ ɔde bɛfa ɔde bɛfa kɔn n'akyi wɔ no mo na wakɔ akɔtɔn. Prof, yɛn kɔ yɛn nim. And it's time for sports. Alright, abusua yɛmfa akodeɛ mu sɛm aka mfam no ɛ ɛnɛ sɛ pɔ no mmienu mpa mu a yɛbɛba no ɛde aka no nso atumi ɛbɛtɔ so na nneɛma nso atumi ɛkama nso atwuma deɛ si buga sɛ woyɛ deɛ yes yɛda nyame ase na nigeriafoɔ state kasa ɔmo ɔmo asate hoahoa ghana ɔmo si ɔmo namfoɔ ne ghanafoɔ na ɔmo sɛ ba in terms of jollof deɛ ghana jollof ghana in between ghana ne nigeria deɛ ghana number one. ɔmo bɛ sɛ referee di mu mu ana. ɛwɔn sɛ asesa referee no ɔmo si amapiano sɛ south africa fɔ de ba yi ah ɔmo si nigeria fɔ nom ɛnbɛn amapiano ho koraa wɔ south africa tɔm sɛ ɔmo nua ne ghana fɔ ne south africa fɔ nigeria fɔ no ɔmo sabati wei ɛbi ɛdɛ kyɛ sɛ ne voice sɛ bɛba yes ne voice sɛ bɛba eti ɛnyɛ nya sɛ ketewa koraa abusua yɛntwɛ ɛyɛ games a ɛno yɛ tiri to twa na yɛmfa results no ɛmmerɛ sɛ sɛ mɛri kɔ yie paa ɛno a stuttgart ɛhyɛ nka mmiɛnso a ɛnkyerɛ frankfurt ɛte mu mmienu ɛno a bɔbɔku a yɛfɛ Borussia Mönchengladbach wɔn hyɛ nka mmiɛnsa wɔ bɔbɔku a yɛfɛ Werder Bremen wɔn nso wɔn ntumi ante ɛno a Hamburg ɛne Bayer Leverkusen game no mpanimfoɔ nso tumi nso nso tumi to game nso tumi hyɛ da wɔn post poni down particular game no na Mainz 05 ɛhyɛ game no a MC Heidenheim nso tumi te mu baako wei ɛyɛ game sɛ no a ɛyɛ German Bundesliga nso tumi to dwa ɛyɛ Copa del Rey yɛnya ntim a yɛfɛ Deportivo La Corona wɔn nkyɛn fɛ wɔn ntumi ahyɛ bi ama aberanteɛ a yɛfɛ ɛyɛ kyɛsɛn aberanteɛ a ɔsi akan ɛte bɔ mpɔ mu kɔ a yɛfɛ Atletico Madrid ɛno a ɔbɔ only goal ɛte ma tim a yɛfɛ sɛ Atletico Madrid ɛma nneɛma nso tumi kɔ yie na ɛyɛ penalty ɛna aberanteɛ fɛ Antoine Griezmann ɛnso convert bɔɔl ne kama ɛto penalty mu a nneɛma nso tumi kɔ yie ɛno mpɔ mu kɔ a yɛfɛ ɛte sɛn mpɔ mu kɔ a yɛfɛ no nsa. Ɔmo hyɛ ɛka mmiɛnsa a Atletico Bilbao nso bɔ ɔmo ɛka nan. Ɛno a Real Sociedad ɛne bɔ ɔmo kɔ a yɛfɛ Osasuna game no kɔ ne 2-2 draw eti on penalties a ɛna Real Sociedad nso tumi qualify nso kɔ ɔmo anim nso yɛnkɔ FA Cup a wei ɛyɛ Carabao Cup rada ɛno a team a yɛfɛ Newcastle United ɔmo ne Man City ɛna ɛte bɔɔl ne masa mɛsi Man City foɔ yɛ pɛyɛ pa nyɛ ketewa o aberante a yɛfɛ no yɛfɛ no ɛyɛ te sɛ ɛyɛ sɛmɛnyɔ wotim sɛ yes antoɔ sɛmɛnyɔ ɛno a ɔhyɛ face goal ɛntimantim a yɛfɛ te sɛ Man City Bernardo Silva ɛne yɛ assist ɛnso tema no ɛma nneɛma nso tumi yɛ kama aberante fɛ Ryan Cherki ɛnso te parika o 90 plus 8 minutes a ɛna aberanteɛ fɛ Turkey ɛnso de bɔɔl ɛto atantam a tim a yɛfɛ ɛyɛ City ɛnti Carabao Cup ɛyɛ City ɛnso kɔ final ɛnti ɛnɛ game ɛbɛto da no yɛbɛhwɛ sɛte no ma ɛnso bɛntumi akɔ yɛntwɛ ɛyɛ game a ɛto da Coppa Italia ɛnso ɛyɛ soma ɛkyerɛ fresh ɛka mmienu a ɛyɛ totimase bɔm ɛka pɔrepɔre nkoro a ɛnema nso tumi kɔ yie ɛtima ntima Olympic timase wei ɛyɛ games no a ɛtumi tɔ dwa ɛnɛ German Bundesliga Wolfsburg ɛne mpɔnkɔ a yɛfɛ sɛ Buli ɛkyɛ pɛpɔni MC Cologne ɛbɛhyɛ Bayern Munich yɛbɛhyɛ Hoffenheim ɔmo ne Borussia ato dwa Italy Serie A yɛbɛnya Napoli against Parma Inter Milan ɛbɛhyɛ Lecce na saa game nso atumi ato dwa ɛnɛ Copa del Rey yɛbɛnya mpɔbɔkɔ a yɛfɛ Albacete ɔmo ne Real Madrid ɛgye pɛpɔni Deportivo Ala ɛnɛ Chelsea team no sɛ bɔ 8 o'clock a Chelsea ɛbɛhyɛ Arsenal ɛnso ɛkyɛ sɛ ɛyɛ 2025 a ɛyɛ 2026 season ɛyɛ Carabao Cup no na ɛnema nso atumi aka yie ɛnso ɛtɔ no wɔ na ɛnɛ sɛ wokɔ a mɔsa ɛnɛ sɛ kamonto a mfewura bɛtu ɛnɛ game ɛtotwa ɛwɔ Africa Cup of Nation na ɛnɛ sɛmpɔyɛ a ɛbɛdwa sɛmpo 5 pm a mepatwa mo nhyɛ nso ɛnɛ ɛyɛ 5 pm yɛbɛnya Senegal ɔmo ne Egypt ɛna ɛtumi bɔne ɛyɛ Senegal against Egypt ɛna this particular game ɛnso bɛtumi atotwa ɛyɛ 5 pm ɛna saa game nso bɛtumi atotwa kama yɛbɛnya panyin a yɛfɛ ɛyɛ pl ɛyɛ alto ɛna ɛbɛkyɛ fifi ato ayɛm na this particular ɛyɛ game ɛnso atumi atotwa ɛwɔ start ibn batuta ɛnso bɛtumi atotwa hɔ ɛsɛ ɛyɛ stadium a ɛna this game ɛnso bɛtumi atotwa na sɛ Nigeria against Morocco Nigeria against Morocco masa ɛnɛ saa game yi ɛgya tuato buta ɛnyɛ nkɔda game game ano bɛden ano bɛhye wotim sɛ yes ɛnɛma ɛnso bɛtumi akɔ yi ɛwɔ Prince Moulay Abdallah Stadium Prince Moulay Abdallah Stadium ɛnso Morocco ɛhɔ na ɛnɛ saa game yi ɛnso bɛtumi atotwa yɛka kyɛw sɛ center referee ɛwɔ this particular game ɛyɛ mpanin a yɛfrɛ Daniel Lai Ghanaian international Ghana ne yima pa ɛna bɛkyɛ fefe na ɛnɛ wɔtumi ato ayɛm na saa game ɛnso atumi atotwa na ɛnɛ sɛ wokɔ Nigeria yes ɛnyɛ asɛnketewa koraa Nigeriafoɔ se sɛsɛ ɔmo gye ɔmo yɛ Ghanafoɔ na ɔmo no ɔmo nkyi afiri Ghana ɛti saa kɛwei ɛyɛ Ghana ni ɛna ɛkɔ akɔdi ofiri Nigeria ɛkɔ Ghana kwan wa ofiri Nigeria ofiri Ghana ɛbɔ Nigeria sɛ ofiri Ghana kɔ Nigeria kwan wa ofiri Nigeria ɛbɔ Ghana kwan no ɛwa eti Nigeriafoɔ ne Ghana deɛ masa wei ni ɛyɛ anuafoɔ ɛyɛ so ne fam wei no ayɛ sɛ fine fine buga eti yɛ sɛ ketewa o ɔmo se sɛ ofiri Ghana ɛkɔ Morocco a ɛkwan no wɔ papapapa na Ghanafoɔ sɛn ɛna ɛwɔ Morocco ɔmo se Ghanafoɔ sɛn kɔmpɔ na ɛwɔ Morocco but sɛ wopɛ Ghana ɛne Nigeria buga ɔmo se yɛ deɛ kyɛ sɛ yɛ anuafoɔ. Kyɛ sɛ Nigeriafoɔ ɔmo namfofoɔ ne Ghana. Yes ɔmo namfoɔ ne Ghana. Ɔmo ne yɛ abom na ne ɔmo se mpo ɔmo se yɛ anua. Ɛyɛ anuafoɔ. Ɔmo se Ghana Nigeria deɛ ɛyɛ anuafoɔ na ɔmo kɔmpɔ no ɔmo anya nteɛ bi sɛ kyɛ sɛ Daniel Layi kɔmpɔ no mo na kyɛ sɛ ɔta mpo Nigeria nti ɔmo ne deɛ kyɛ sɛ Daniel Layi deɛ kyɛ sɛ. What is money for cockroach? Okay. Eti ɔmo ne na Ghana fo deɛ. Na ɔmo se wokae sɛ na nsɛ yɛbɔ World Cup qualifiers na ɔmo ɔmo ne South Africa te adoa nwoma so paa. Ɔmo se sɛ ɔmo aka bom. Sɛ South Africa assistant referee. Assistant. Yes, assistant. Ɔmo dɛjɛ na ɔmo kɔ South Africa fɔ ɔmo nka o. Nigeria South Africa ɔmo di ehu kura. Ɔmo si ɔmo saa game yi deɛ Ghana ne Ghana ne ɛ ɛ Ghana ne South Africa deɛ sese yɛ nuafɔ. Wei nye dede bia wei nye dede bia o. Eti na wia bɛ tra se a yɛ bɛ jɛ ɛnɛ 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 basically yɛ bɛ hwɛ ɛyɛ. eh, afcon no yɛbɛhwɛ ɛyɛ senegal egypt na yɛahwɛ nigeria morocco sɛ sɛ ɛyɛ semi final na yɛbɛhwɛ sɛ yɛbɛsɛ kɔ ɛnɛ big game no ɛyɛ tere chelsea arsenal ɛnso game ɛnso semi final ɛwɔ carabao cup tene these are big games yɛwɔ hɔ yɛsɛ madrid ɛbɔ game against abasɛti eh, ɛno ɛnyɛ game we dabi we mismatch buga yɛn ti afisɛm. ok mi da asɛm sanfɔ pɔmp awia na pɛ nti kakra bi a mi nso mi nsa kan wɔ afisɛm ɔno na pɛ mba bɛyɛ ho adwuma awia na afei morning show no asɛm so ɔbɛto ase ne nkɔmɔ kakra nim sɛ ɔpanin yɛ fɛ ne sɛ moses fo amoani ɔno wɔyɛ veteran journalist afɔ ɔsan so yɛ private legal practitioner ɔpanin wɔ wa bin buruta na nim sɛ nnora yɛne ne bɔ nkɔmɔ ɔkyerɛ mu sɛ black stars sɛ obi ahu ne sɛ World Cup a yɛkɔ yi yɛkɔ akɔbɔ mmɔden ebi kura se yɛbɛkɔ akɔdu fa na wɔse Ghanafoɔ ɛni kɔ ase nunu yɛ ho na yɛse na bɔɔl na yɛkɔ akɔbɔ no deɛ ɔkyɛke Black Stars bi a atwa mu ne nnɛ yi a ɛnɛ yi deɛ wɔn sɛ yɛ mmɔden bɔ nyame anim kura nie ɛwɔ fam nti ɛni kɔ ase World Cup a yɛkɔ yi yɛpɛgye yɛbɛte sɛ yɛkɔ final yɛntie Moses Fo Amorim. Ɛberɛ no koraa no, nnoɔma ankɔ yie amma yɛn ɛsiane sɛ training ne competition a ebinom nya wɔ Cup of Nations nti, yɛn qualify so we didn't get it. Ɔho deɛ nso ɛna yɛ team no nso ɛhunu kakra, goalkeeper, defender yi problem kakra kakra wɔ ho a, na ebinom nso pirapira asa ɛkyerɛ sɛ deɛ ɛkɔ no nyɛ. Ɔho deɛ no nso ebinom dwen sɛ. Black Star no yɛ normally even if we are drawn in a difficult group a ka kyerɛ Ghanafoɔ sɛ players a na ɛkura 2006 a yɛhyɛɛ Czech Republic we lose to Italy yɛhyɛɛ Czech Republic ɛda team no yɛ bi na ɛkura Yes, ɛno nti saa afei mu deɛ abusuafoɔ ne kura se yɛyɛ ho sɛ yɛkɔ akɔdi nkunim bi ɛnyɛ easy kura na no n'akyi ɛna yɛsan bisa sɛ ɔpani sɛ sɛ captain no ma Black Stars ɔpani a yɛfɛ ne sɛ Thomas Partey for now osi na kan ɛde ma Villarreal ne sɛ wonim sɛ Owura ma Villarreal ti mu no a, Thomas Partey, onya bi mu o, ne nyinaa ne sɛ Senegal ni akwadaa a yɛfrɛ no sɛ Pape Gueye wagye position no. Eti da bi akwadaa wɔ onya bi mu ɔno ɛno na ɔkyerɛ mu sɛ yɛsɛ sɛ Thomas Partey ne days wɔ Arsenal for now. Wohwɛ ne market value a ade no abɔ fam, ne sikasɛm pɛn nɛ wokɔ German nso a Partey ne sikasɛm no adrɔpe. Yɛntie ɔpanin no biom. Ohu, na sɛ bi wo yɛ adwuma na within 6 months yɛse yɛ yɛ promote wɔ adwuma no mu. Nfa wo hwɛ eh, sports trade koraa ne value no ate kɔ fam €5 million. Oh, pate a wo kyɛ sɛ na yɛ bɔ pate a wo nkyɛ pate, hwɛ the way a ne value no ate abɔ fam. It will affect him. Wahuni sɛ abusuafo panyin a yɛfrɛ no sɛ Moses Famwani, ɔno wɔyɛ veteran journalist abusuafo no na pɛ mate no nka. Yɛnkɔ na afei yɛde nkɔmmɔ kakra. Yɛnkɔ Netherlands na for now player yɛfrɛ no sɛ Dede Ayew for now ɔsi n'akan de ma NAC Breda na ɔpanin kɔ san contract ma team yɛnya nkonya ne ne ni nkɔmmɔ ɛno a yɛne ne bɔ nkɔmmɔ bisa sɛ ɔpanin na ɛdeɛ paa na ɛhyɛ wo nkuran a wokɔsi akan ɛma NAC Breda ɔkyerɛ mu sɛ ɔhwɛ team no for now fan base ne wɔ so wote ase supporters ne abu taa afɔ ɔhwɛ style play no a ɛbɛsiw to ne bɔɔl na ɔbɔ nti ɔno na ɔhu ne sɛ for now ɔkɔ Netherlands no kɔsi akan ma NAC Breda ɛbɛboa no yɛntie Dede Ayew. One, the you know, scout, CEO, director, everyone, I could see their desire, their willingness for me to, to join. Yes, I was speaking with to different clubs around, around the world, but um, there was something that I felt here. Um, the big fan base also. This club was a big name. We have players like Mathieu Amwa, others who have made their name and their name here. There's my little brother Kamal here, Dennis here. It is all just a nice uh, a nice discussion we had and I was very pleased and happy with the project and for, for also what I want and, and what I'm looking for. I think this is the, the perfect place when I look at the fan base, when I look at the style of play. Wɔgyem sɛ deda yi na moate no deɛ no mu yɛ sɛ wohyɛ ase sɛ ɔpani sɛ World Cup ɛnkyɛ koraa ne yɛba abɛkɔ yɛbusa sɛ wo wo fitness level no wɔ sɛn because asɛ woatena fiate kakra ɛba ne saa na stamina no wɔ fam ɔsɛ ɔgu so yɛ adwuma sɛ ɔbɛnya 100% fitness sɛnea ɛbɛyɛ a World Cup no mpo duru ɔbɛnya akwanya na wakɔsi akan nso de ama ɔman Ghana. Yɛntie Gyede Ayew. Get to my 100% bit by bit, get there, get used to, to how my teammates play, understand their movements, perfect the, the coach's style and tactics, and I think from there I'll be, I'll be very useful, useful to the team. Finally, how far are you? You say you have to be 100%. What percentage would you give yourself at the moment? Well, uh, not 100%, but we're getting there. We're working hard, the physical team. I stayed in shape. Yes, ɛno nti dɛ yewu adwuma yɛ because one cup no deɛ sɛ ɔmɔde bɔ no wɔ fam deɛ kwan bi aseɛ kura bɛyɛ campaign na tia ɔte aseɛ de hia pa na wonim sɛ nnora sɛ wowura mu wɔ FA Cup ɛkɔɔ so na it was a semi final game na wonim sɛ wɔbɔ kura ɛfɛn sɛ Manchester City team no ɛnso kyɛ Newcastle na akɔda ɛfɛn sɛ Antoine Semenyo akɔda wei kɔɔyɛ ne deɛ ne mmɔde bɔ no wɔ so two games wahyɛ two goals ayɛ one assist na nnora game no kɔɔ n'awie no ɔpanin no kyerɛ mu sɛ waba sɛ ɔbɛsɔ gya no brutal nso ɛde ama ma yɛmfiri akwadaa yɛfrɛ no sɛ Antoine Semenyo. Just taking the confidence that I had from Bournemouth here and um, yeah, like I said, playing with a smile on my face. So I'm enjoying every moment. What did you say to the camera at the end? Second goal should have counted. Um, the referee came and spoke to me and told me what was going on, but yeah, it's what it is. Okay, well, well done. You're the player of the match. The chairman agya a wasɔre deɛ sɛ World Cup no ba woyɛ adeɛ because adwuma no woyɛ no kama so ba Ghana adeɛ no mfa yɛnkɔ Kumasi Asane Kɔtɔkɔ ase ɔnim sɛ former national chapter eh, committee chairman ɔfani ɛfɛ no sɛ chairman K Pɔpani wei ɛnkane na ɔyɛ Kɔtɔkɔ team ne chairman ɛnora yɛne ne bɔ nkɔmmɔ na ɔkyerɛ mu sɛ ɔhwɛ first round na ɛkɔɔ soɔ no a Kɔtɔkɔ mmɔdebɔ no wɔ fam pade fans na obi yɛ adwa ɔbɛsrɛ sɛ munya abotrɛ ma team no yɛntie chairman K5. Kɔtɔkɔ standard deɛ ɛne yɛn supporters deɛ ɛnyɛ ma yɛ saa um because first round no teams bi a na ɛni hɔ sɛ wɔn hyɛ yɛ wɔn na ɛtumi hyɛ yɛ Basake Holy Stars hwan hwan all all black a ne yɛn da so sɛ saa teams no deɛ yɛbɛtumi ahyɛ wɔn wɔn koraa na ɛhyɛ yɛ ma yɛwi yɛ ne yɛ da third ase four ɛna yɛ start second round yɛn nso yɛasa abɔ draw ɛwɔ nti overall no nhyɛ da nkɔ yie saa ɛma yɛn supporters. Me nua yɛhwɛ adeɛ no din a kɔ ankɔ yɛ no firi yɛn nyinaa technical team wɔ wɔn problem foreign body wɔn problem IMC ɛna yɛn supporters aho nti ama ɛɛ ɔsi yɛtena ase ne yɛn nyinaa yɛhwɛ na baabi a problems no baako baako wɔ yɛtumi toto mu a yɛhwɛ yɛ yɛntumi. Wɔn abusafo chairman K5 na mo tɛn kane n'akyi ne ɛsɛ abusa nka ɔpanin ate sɛ kura wura mu wɔ ɛkyɛ sɛ All Blacks team no mu nso wɔn coach a ne din de Ahmed Fatty mpanimfoɔ kyɛ mu sɛ wɔn ntumi nyɛ adwuma bia na wɔn nyinaa te sɛ ɔpanin ba bɛyɛ coach ɛnso na makɔdɔkɔ team no yɛbusa sɛ ɛyɛ nokorɛ sɛ Ahmed Fatty ɔba bɛyɛ coach amakɔdɔkɔ anaasɛ still Zito na ɛbɛyɛ adwuma no yɛntie no. Me nua, wei deɛ woafrɛ me woabisa me asɛm a ɛyɛ me dɛ paa. Mepaakyɛw ka ma obiara nti mepɛ sɛ obiara te aseɛ sɛ Twɛdeɛ Blast coach biara nni hɔ a ɔba kɔtɔkɔ. Ɛnyɛ nokorɛ. Oh okay okay. Nokorɛ ketekete koraa nnim mesrɛ mo. Twɛdeɛ Blast coach biara mma kɔtɔkɔ. Na even at all kɔtɔkɔ koraa yɛpɛ coach a eh yɛbɛtumi afa broni deɛ but seesei broni nni adwene nti ɔnka ho. Me nua nokorɛ paa na meka kyerɛ wo hwɛ o. Eh me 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 gye wo di but gye w'asɛ wo te ase ɛyi bɛyɛ kakra. Ɔmo a ɔmo yɛ ɛyi no mo frɛ ɔmo sɛn? Ɔmo yɛ dɛn a? Ɔmo ɛyi radio foɔ yi a ɔmo nko ara wɔ ɔmo radio station. Bɔ na te sɛ no kuro bi ani sɛ sɛ ɔno yɛ sɛ abusa sɛ ɔpanin yɛ atete sɛ Zito yɛ ama no three games ultimatum sɛ three games ɛdɛ na nso ntoma ani nkonima mu gya ne kwan ɔsɛ no kuro bi anim still Zito ɛyɛ kɔdɔkɔ coach. Me nua mesrɛ wo o, wohu sɛ bɔɔl yɛbɔɔ no Kwasiada no, ɛmaa supporters no kasaa more sɛ Karim Zito ɔntumi mmoa Kotoko. Nti ɛmmerɛ a mpaninfoɔ no ne yɛ ni, wohu sɛ supporters no kasa saa a, mpaninfoɔ nso supporters no nti na wɔn wɔ hɔ, nti ɛma wɔn ne yɛ meeting. Meeting no endee successful, Karim Zito ɔno ara na ɛsan yɛ Kotoko coach. Ɛɛ one two one two bi na ɛnkɔ yie, na yɛn nyinaa yɛde yɛn ho bɛgyim aboa na nneɛma bɛtumi akɔ yie. Problem no deɛ na medii kan kaeɛ no, yɛn supporters koraa yɛnkɔ park. Sɛ ɛyɛ problem ma kotoko. Ɛɛ team bi bɛbɔ bɔɔl na obi ɔne anyini agu hɔ bebree a, ɛno koraa tumi bɔ mu. Afei yɛnkɔ park. Nti yɛn nso yɛwɔ problem. Players nso wɔ wɔn nso deɛ kakra wɔ hɔ. Technical team nso wɔ wɔn deɛ kakra. Nti no ara na mpanimfoɔ tena aseɛ mmerɛ a wɔn solve wei ara. By nnɛ koraa no another meeting wɔ hɔ a wɔn rehwɛ na wɔn gu so a wɔn solve. Even at all meka nokorɛ no akyerɛ ɔkyena yɛn koraa supporters leaders yɛ. Yes, ɛno kɔdɔ fans afɔ no ɔmo adwene ho sɛ Zito kɔ no deɛ ɔse no kuro bi anim na anim sɛ ɔsan toto ɔsɛ kɔdɔ fans no ɔbɛsrɛ mo ne deɛ mu asɛ Monkɔ so na monsɔpɔte team no kwan biara so. Nneɛma ɛbɛtumi asɛ. Yɛntie Chairman K5 no abusuafoɔ no anɔpa yi. Yɛmfa mo nsi. Ase paa. Korɔbea Kumasi Asante Kotoko supporters no srɛ mo anidie kwan so. Infact mpaninfoɔ yɛwɔ buo ma mo paa, nsɛm a moka no nso yɛtie. But mesrɛ mo mma obiara mma n'aba mu mmu. Nipa deɛ wowɔ wiase a biribi koraa nto wo a Ɛnyɛ adeɛ a wobɛhu w'abrabɔ a wobɔ yi. Enti fact, draw a yɛkɔbɔeɛ no, ɛyɛ ɛyɛ adeɛ a ɛha obiara. Ba mom yɛnka yɛn akoma nto yɛn yam. Mom yɛnya aboterɛ wɔ nneɛma bi ho. Mesrɛ mo ara, monya aboterɛ kɛseɛ paa. Na mpanimfoɔ gu so a wɔretoto nneɛma no. Menim sɛ kwan biara so, mo nso mode mo mpaebɔ taa tim m'akyi a, nneɛma bɛkɔ yie ama yɛn. Wɛ wei ne sɛ abusuafoɔ former Kotoko National Chapter Chairman Chairman Kefar abusuafoɔ no na pɛ matene kasa no dɔɔso yɛde bɛsi ɛna awia ɛbɔ no mmienu Paul Sima aduasa bɛtena ase na afei dagodeɛ mu nsɛm mu ehwam no asan so aba abɛdom wote Paul Ghana pa yi sɛ ɔde amena ne nsɛm nyinaa no ɛde ɛba abɛdom me din ɛde Boakye Fredrick bɛtumi afrɛ me sɛ Bo Ga Tee. Abusuafoɔ yɛ mo biribi akɔ aba ɛde ba Pemsan Company Limited so adwumakuo a Aduro nwanwasoɔ de aba dwa so a, aduro no yɛ anwanwadeɛ akɛseɛ akɛseɛ akɛseɛ. Aduro no din ne Semens Vital Herbal Mixture and Capsule. Aduro no a ne mmara no de agan no, wonam na wote agan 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 a, aduro yi na mebɛkamfo de ama Ghanani biara anaasɛ bibini biara sɛ ɔbɛnya bie na ɔno nso anonom na atumi aboa no. Saa aduro nwanwasoɔ a yɛka ho asɛm yi, Semens Vital Herbal Mixture ne ne capsules no, Ɛyɛ aduro a ɛyɛ adwuma wɔ ntini mu. Aduro yi, woyɛ obi a sɛbi wo mmarimasɛm da fam tinkagya a, barima no ntumi mma ne mu so koraa. Barima no ntumi mpagya ne ho. Woyɛ barima a, sɛbi wo ne ɔbaa hyiam na sisi a na woagyae mu a, wo nso aduro yi yɛkamfo de ama wo. Aduro yi yɛ aduro a ɛbɛboa ama wo ntini no atumi asɔre agyina so. Ɛbɛma mogya adi afurusiane wɔ wo barima no mu ama wo barima no atumi asɔre agyina so yie na watumi abɔ adwuma no ama wo ma ɔpiafo. Obi biara a Sɛbi onni atenka, sɛ ɔyɛ ɔbaa, sɛ ɔyɛ barima, wohia aduro Semens Vital Herbal Mixture and Capsules a ne mmara no de agan no bi. Kɔ na kɔtɔ bi nom. W'atenka a ayera na ate kɔ koraa a, kɔ na kɔtɔ aduro no bi na nom, na wobɛhu sɛdeɛ aduro no si yɛ adwuma si fa. Afei woyɛ no to nkyɛn, sɛbi obi wɔ hɔnom a tikyi kɔm, ɔwɔ ɔhaw paa kɛseɛ paa. Sɛ woyɛ ɔbaa na wokɔ mfikyire na sɛ wo menses no mma, Ɛbɛ yi a, aduru a ɛbɛboa wo yɛ Semens Vital Herbal Mixture. Kɔ na kɔtɔ aduro no bi nom. Ɛbɛma wo mfikyikɔ no biribiara ayɛ kamakamakama de ama wo. Afei nso, wote yaw wɔ mfikyikɔ mu a, aduru a ɛbɛboa wo yɛ Semens Vital Herbal Mixture and Capsules. Afei nso, obi wɔ hɔnom a sɛdeɛ wakɔgya ne nan no, na mogya di akyire. Woyɛ ɔbaa na wote saa, da biara wohu mogya no, tie no yie paa, sɛ mogya no yɛ gɔnn, bright red, Wei no ka sɛ bright red a, ɛno na saa aduro wei bɛtumi aboa ama mogya no nyinaa to atwa de ama wo koraa. Afei nso, obi nso a sɛbi ne to ase twetwe no, wei no ka no sɛ sciatica. Wowɔ sciatica a, aduro a ɛbɛtumi aboa wo ama yaw ne ntwetwe no a ɛwɔ hɔ no nyinaa atumi ate akɔ koraa no yɛ Agan Semens Vital Herbal Mixture and Capsules. Aduro no, ɛyɛ adwuma wɔ ntini mu. Na nnuanennuro bi wɔ aduro wei mu a ɛboa papapapapapapapa. a yɛfrɛ no nitric oxide. Sɛ nitric oxide no wonya ba wo nipadua mu a, ntini bi a emu asi, ntini a aka atare, ɛreba abɛbue mu, ɛreba abɛhuru ntini no mu ama ntini no atumi ada hɔ ama mogya atumi adi afusane. Wo sisi na ɛyɛ a, yɛwɔ neurotransmitters a sane firi adwene no ho na ɛba a ɛno na sɛ obi te yaw a anaasɛ ɔkɔ pains bi mu a na saa neurotransmitter no atumi aba abɛboa ama pain no anaasɛ yaw no atumi akɔ fam. Aduro yi wɔ nnuanennuro bi wɔ mu a ɛtumi release neurotransmitter a yɛfrɛ no endorphin. Na saa endorphin no ba a, sɛ wo sisi na ɛyɛ wo ya a, yaw no a wote no wɔ wo sisi mu no, aduro yi reba abɛstɔpe ne nyinaa. Use dopamine na abɛyi yaw no nyinaa afiri hɔ akɔ de ama wo. Enti sɛ osisi yɛ a, aduru a ɛwɔ sɛ wonom yɛ Agan Semens Vital Herbal Mixture and Capsules. Aduro yi agye award. Yɛnim deɛ yɛreka ho asɛm no. 2022 Best Waist Pain Product of the Year 2023, aduro yi san gyee award ɛfa sisi yadeɛ ho. 2024 yɛsan gyee. Yɛresan ahwɛ anim sɛ afe a ɛdi anim nyinaa nso yɛbɛsan agye award no. Woyɛ barima na wopɛ sɛ wo nnyinasoɔ no gyina so penee Wɔ bere a wobɛnom aduro no simma kakra bi akyi a, frɛ yɛn nɔmba no a ɛgu screen no ase no. Wofrɛ nɔmba no a, yɛbɛne wo bɛkasa kama ne akyerɛ wo sɛdeɛ wobɛsi anom aduro no na ɛno no atumi aboa wo ama biribiara ayɛ kamakamakama ama wo. Afei nso, baabi a wobɛnya bi atɔ no, yɛde gu screen no so. Na mmom, tie no yie pa ara. Sɛ wowɔ Kumase ne ne mpɔtam, wowɔ store, wopɛ sɛ wotu bi tɔn a, baabi a ɛdi kan yɛ PFA Pharmacy. New Road Junction hɔ na PFA Pharmacy wɔ hɔ. Ɔwɔ store kɛse a wobɛnya aduro bi atu wɔ hɔnom akɔ akɔtɔn. Afei Kolinak wɔ Ashtown, ɔne Dani Herbal, wɔn nyinaa wɔ Ashtown. Kɔ hɔ. Ferdinand's nso wɔ Cairo, ɔno nso bɛma obi atɔ. Afei nso Sambora wɔ Kajetia Gate 3, ne opposite pɛɛ. Ɛberɛ yi yɛ ɛberɛ a ɛreba abɛboa ayi saa ɔhaw yi nyinaa afiri hɔ akɔ ama wo. Enti pɛ bi akyiri kwan tɔ. Agan a ɛkyerɛ sɛ agyan no, pɛ bi tɔ na ɛnkɔtɔɔ tee mma wo na wo nso nya w'ahoɔden pɛpɛɛpɛ. Yɛda mo ase. Ao! Akosua na sɛ woyɛ saa a woanyɛ adeɛ. Sɛ wonyare ɛna woma mede mmirika mmirika ne ahopopoɔ saa ah! Ao! Me wura, na adɛn? Wɔ sɛ bisa me sɛ na adɛn? Ɛnyɛ wo ara na wode su frɛ meɛ sɛ woanya wo menses na deɛ ɛyɛ wo no wontumi enti mentu aduro mmerɛ wo a mede mmirika de aba yi. Ao! Me wura, mefrɛ wo no ara ɛna wo nua baa ha o, na Sɛdeɛ na mebu fa soɔ no, ɛna ɔkɔtɔɔ Fiankoma herbal mixture brɛɛ me a masan ate ase yi o, mente yaw bio, na mehu sɛ ɛba kama nso. Fiankoma herbal mixture, ei! Akosua, ɛneɛ Ghanafoɔ agye atum ampa o, na wonim sɛ me mekɔɔ pharmacy hɔ no, Fiankoma herbal mixture yi ara na oyi maa meɛ, ɛneɛ sɛ woanya bi deɛ a, ma me nso memfa wei wae. Oh, oh, me wura, fa ka me ho wae. Akosua, ma memfa, na wɔn se yɛtumi ahotutuo, sisi yareɛ, ɛne deɛ n'apɔso n'apɔso nyinaa yɛ ne ya. Ɛyɛ general body pains aduro, na ɛnyɛ nna ɛwɔ baabi a ɛtontɔn aduro biara. Ɛno ara sɛ wobɛfrɛ Fiankoma Industries. Telephone, 020 633 5311. Ɛnyɛ mma apemfoɔ, ɔbaatan a ɔrema ne ba nofoɔ, ɛne obi a ɔnnya mfinhyia dumienu. Fiankoma Herbal Mixture, nsoromma no apue. FDA agye adwadie nkratoɔ yi atom. Sahwiman mu ha, sɛ wopɛ Fiankoma Herbal Mixture no bi a, Philomena Fosuaa wɔ Dwenase, Prince Moses wɔ Asanwenso, Mister Kusi Herbal wɔ Dwenase, Chris Jones wɔ Yɔɔso ɛna Kofi Farmer wɔ Asanwenso. Ɛna afei baabiara a yɛtɔn bibiduro biara wobɛnya bi atɔ. Je m'appelle. Je m'appelle. Je m'appelle. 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 Ɛyɛ asɛm o, French yi deɛ, gye sɛ medi kora sɔn. Meet Aja. She makes sobolo in a small shop in Kaswa. She's going places with MTN Ejumapa. Now, she's learning French kakra to teach her francophone customers indigenous recipes. 私の名前は私の名前 boy. Whoa. She's learning Japanese too? Watash. What? Echa to the whole If you're a woman with a small business, join MTN Ejumapa today by dialing star 5060 hash and enjoy 150 megabytes data, a lifestyle bundle for social media, free MTN to MTN calls every Monday, and an insurance cover. You will also gain access to expert training, discounts on digital tools, and financial support to grow the business of your dreams. Terms and conditions apply. MTN. Abusua ma mema wakɔ aba anɔpa yi fa wo mmra dwumadi so ha yɛ Liberty 92.7 FM na anɔpa yi mewɔ the constituency secretary ɛwɔ me nkyɛn wɔ ha MPP yɛfrɛ no Ata Mafo me nso so deɛ me yɔnko ɛyɛ ne ba yɛfrɛ no Ogya Nsɛnkyerɛnne nti Ogya Nsɛnkyerɛnne papa ɛwɔ ha Ata good morning. Good morning senior. Nɔtɛ. Oh bɔkɔ na ɔsɛ. Bɔkɔ. Afisa pa bi. Afɔ ɔtɔ yɛ. Ɛnɛ ti second time yɛ yi afɔ ɛnɛ no. For real. Nti yɛda Nyame ase. Nice one. Ayɛ nice man. Ayɛ kama paa. Ɔde. In fact, yours well o paa o. Akra dɔ de ayɛ ko wunde o. Male map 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 ma o. Ɛwari ni ɛni ɛna fɔ mi jɛ. Mi wa male male wa map map. Potholes potholes bɛ bi ma wo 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 ni ɛmu ani ɛma kuli la se ala. Nframa pa fa wɔn. Ah nframa pa bɛ bɛ di ah just njɛma look at the aroma of the air. Ah masa akura nta yɛrɛ yɛ fɛ o. Akra na wadi akura ɛdɔ hyerɛ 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 pressure pressure wo kun o. Ne mi jɔsi 4:30 mi kɔ. Ɛni adɔ mi mi da nkura mo jɔsi 7 o'clock oh, bia one hour I am work. Mm. I, I, I relax the body is relaxed mm. the body feels at home eti bɛ kan yɛrɛ nyame ase. Ima, Ima, good morning. Good morning, guys. What's that? I'm Adam. I'm actually Nice one. Emmanuel Opon ɛwɔ ha for the NDC. Emmanuel Opon nso ɛyɛ member of the communication team NDC. Ah, but what tamafo? Yeah. Yɛse Brian Achampong ba ha ɔmaa mo 500 million. Wo ɛne chairman boafo no nyame yɛde sika no maa chairman boafo no nyame wo woyɛ kɔnsɔyɛ secretary mora ɛyɛ mmea me nua kwabena maga ɔno nso so ɛka ho na mo nyinaa mo gye sika no mo gye sika makyɛ adi adi nti na mo yɛ sa. Kɛsina wei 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 ɛyɛ diabolics anaasɛ ɛyɛ. Na dɛ mɛtumi aka asɛm de ato boafoɔ nyame so. Kayazo okay well. Ah, mi anɔpɛ anɔpɛ ma mi nkyia. Ah, mɛtumi aka asɛm ato boafo ne nyame so. Ɛɛ ɛnyɛ nwanwa obi anɔpɛ papa ma mi panyin nkyia. na wabɔ ne bra. Anɔpɛ ma mi nkyia. 500 million minim sɛ ɛyɛ no money to boafo ne nyame. But na meka de ato no so sɛ yɛsi wadi. Brian Achampo yɛsi ɔba ha no ɔmaa mo 500 million. Boafo ne nyame chairman ne yɛde sika no hyɛ ne nsam. Woyɛ constituency secretary. Wo nsa aka. Amaga yɛ treasure. Mɛfrɛ no abisa no. Yɛsi mo akyɛ sika no adi. That is what is Oh, circulating. Kayazo, Yes, sir. ma menkyia wo ne w'atiefoɔ na mema wɔn afirihyia Nti pa. menyɛ darega. Menkyia Mebisa wo question. menkyia me partyfoɔ for the sake of time nti mentumi nkɔ specific no. Mekyia obi biara. Ɛna asɛm no a wabisa no nti na ɛyɛ sɛ menya time na mekyerɛkyerɛ wo mu. Mo de nti sɛ nti mabisa wo no. Um, anɔpa yi, in fact, question a wabisa me no, ɛma metu kyɛ ma chairman boafo ne nyame. Okay. Yes. Kaya so party financing ɛnna fam. Sɛ wɔkyekyere party in opposition ɛnna fam. Na yɛn as constituency officers a yɛbaa 2022 no, yɛn yɛnya hwee o. Meka sɛ yɛnya hwee a, yɛn yɛama yɛ contract a yɛnya sika mfa nhyɛ yɛ bɔtɔ mfa nyɛ party adwuma. Apart from constituency sika na ɛba 5000 na ne yɛwɔ abɛn mu no ɛba no. Yɛn 5000. A day. A, a month. Wọ́n sɛ ɛyɛ ɔsere. Oh yes, I have to be fair. 5000 na 5000 no koraa no. Tie mu nkyekyɛ mu. Ɛyɛ ɔsere. Na yɛtua office lady no ka 600. Yɛmfa ne sɛ electricity cleaner. Okay. Ane office ɔno ɔyɛ biribiara. Okay. Na yɛtua electricity yɛmfa ne sɛ bɛyɛ 400. Na ɛyɛ 1000 kɔ. Me a constituency secretary no because of administrative work day day management na ɔmo ma me 1000. For the month. For the month. Sɛ mede bɛtɔ petrol mɛkɔ rounds kakra. Ɛno nso ɛte firi mu anaka sɛn 3000. 3000. 3000 no kaya so a day a year a wobɛkɔ eh ɛboro 3000 a day sɛ wɔsɛ wobɛyɛ adwuma paa weekend baako program a wobɛkɔ no ɛboro nti it took some of the constituency executives make no din mura treasurer ne me ne chairman ɛna sometimes yɛ ana women organizer ne nasara na yɛ contribute kakra na yɛ deɛ move even in government yɛto aba a yɛ lusu yɛ no that money seized nti november month koraa ama because november no wɔbɛtua no december na december no wɔbɛtua no january ama up to today it took the chairman and some of us ɛna yɛtete yɛ bɔtɔ mu a yɛkɔ yi a ne yɛayiyi sika na yɛde kɔ with our own fuel nti before sɛ Brian Champon di ne sika no bɛba no na amanfoɔ finance me nua bu a month na ɔde 4000 ba 4000 no ɛba a 2000 kɔ panel members yɛkyɛ ma ɔmo 100 series 100 series ɔmo ɔmo ba rounds no ne nyama constituency serial callers 500 na aka 1005 wɔ yɛn nsam 1005 for the whole month o yɛtumi di kɔ yie hwɛ last week because of bronya eh, festivities a friday na ɛyɛ holiday nti no yɛntumi ankɔ bank ankɔ gyi sika ankɔ yie mimi sika 1009 ɛna mede ma treasure a yɛkyekyɛɛ mu a ɔno de bi kɔ ɛma fie ɛkɔ ahwia ɛna meme kɔ kwa ɛɛ nzonzua baako nka ɛne kokokuroma yie up to now nkora sika nkora bi a ɛnɛ na bi a treasure betua ɛde ama me nti sɛ obi bisa sɛ 550,000 yɛ di a ɔmbisa sɛ before sɛ yɛkɔ opposition na na yɛnya sika bia no hwan sika na ne yɛde run party no hwan mu sika. But that doesn't cement the fact. No, meba hɔ that shows how amanfoɔ bi asacrifice ato hɔ ama party no ɛne nti na sɛ mete sɛ obi bɔ party n'akyi at the national level a obi a wanya minister da na ɔyɛ a na makoma ɛte because yɛn yɛba yɛde ade ne nyae but we sacrifice for the party because ɛno na yɛde yɛn wura hyɛ mu sɛ yɛyɛ dɛ yɛsom party no. Nti 500 million no wɛ. 500 million a wɔka ho asɛm no yɛde maa yɛn koraa no I won't be frank with you chairman wansɔ sika no mu ɔde maa mora na lucky for us Moraa gye sika no na ɔso wɔ ɔkan. Yɛkan no koraa no sika no koraa na ɛnso. Menka ngu obi anim ase but na 600 ne sika no so. Yes. Moraa de sika no kɔtoo bank ADB. Ɛda ADB hɔ. Nti naawɔtwe biara no yɛate committee, chairman ate committee, committee no korɔ no korɔ nka ho. Me as secretary meka ho, treasurer ka ho, women organizer ka ho, ɛna acting organizer ɛka ho, four member. Ɛna yɛ create platform nti sɛ yie ba a, bo naawɔtwe no by end of Friday ne yɛ calculate ayie ne program a yɛbɛkɔ ne yɛatwerɛ ho sika ato platform no so yɛn nyinaa agree ansa na yɛakɔyi sika no. Yes, mɛtumi ahyɛ o. Nti sɛ obi gyina abɔnten ka sɛ yɛakɔyi sika no akɔ akɔdi a, na ɛyɛ ɔtanhunu kɛkɛ. Yɛsɛe nipa. Yɛsɛ moakyɛ ama mo ho. Yɛsɛe nipa for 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 na yɛkyɛ kora nipa 17. Eh? Kayazo. Nipa 17 yɛkyɛ 50,000 wobɛnya sɛ. Ne 200 kora moakyɛ ama mo. 5,000 50,000 divided by 17. 2,900. Ɛbɛyɛ nipa dɛn? Hwɛ! Yɛ ɔfisi yɛ ha yi o. Saa nkurɔfoɔ na ɛnenam a wɔkeka saa deɛ yɛ hae. Wɔn sika na yɛmfa nkɔnkɔ hae. Sisi yɛ yɛkɔtua 2 years advance. Light bill was more than 6,000. Yɛkɔtua. People don't know how parties run. Nti obi ti sika 50,000 bia 1,000, ah, ɔmo kɔ akɔdi because grants hɔ no koraa na ɔmo ka na mehwɛ ɔmo haa ɛsɛ yɛn tena Aliu Mahama kan yɛn yɛn no ne yɛ da yɛ Land Cruiser mu dada o ansa na yɛreba aban mu atomaseɛ. But sɛ nyɛ party asɛm a, nka wo mmeranteɛ ne mmabaawa a mo keka wei de tia boafo ne Nyame no, mo bɛtumi aka saa asɛm no akyerɛ no in his private life? You can't, because over 40 years ago this man has gone to Nigeria. Kɔbɔ ɔhyɛ brase over 40 years ago. Mmeranteɛ bi kɔɔ ne fie, ɔmo bisa sɛ, "Ɛ kyama ha na ɔte?" Ɔmo wura no hɔ, ɔmo sika yi yɛayɛ mistake. Obiara abɔ ne bra sɛ me ne last born koraa yɛ adwuma, owie university ɔyɛ adwuma, nti wobɛtumi de wo ho atoto no. But ɛnam party nti, mmeranteɛ ne mmabaawa bi aba yɛ party no mu nansɛn no deɛ, ɔmu nim ara ne sɛ yɛnsɛe wei na nkurɔfoɔ bi akɔ akɔhyɛ, mpanimfoɔ bi akɔhyɛ wɔn akyi na wɔn ka nsɛm bi de tia amanfoɔ. Hwɛ, after party we have a private life to lead. Sɛ ebi ɛnyɛ party anka nipa binom wɔ anka wɔn bɛn wɔn, ntumi mbɛn wɔn mo, ntumi nka, ntumi ne wɔn ndi nkɔmɔ mpo. Ba party nti Nyankopɔn ama wɔ affordability sɛ bɛn saa nipa korɔ na sua experience firi nipa korɔ nkyɛn. Obi a 40 years ago na wakɔ Nigeria ba, watu kwan o, akɔbɔ bra wɔ hɔ aba saa didi mu saa na ɛnɛ ɔbɛyɛ ɔ chairman a nea ɛteɛ ne sɛ ɛyɛ yɛn nsɛn no. People don't know how parties run. Hwɛ, party pickup dada a yɛtɔ ɛ, watɔ axle mmienu sei na agutoɔ. Sika sɛ na wanya no wɔ party mu. Yɛn mmiɛ yɛba yɛ ana we were in opposition. In fact, kaya so, I have to be fair with you, yɛba 2022 whilst our party was in government, but yɛn constituency executive, we were in opposition. Yes, because we had no mother, we had no father, nobody was working with us in government. So yɛn ya na ne yɛ organize yɛn ho a ne yɛ kɔ. Nti sometimes mmeranteɛ no, wɔn mmra fam kakra na wɔn fa nidie ma yɛnum binom. Awa mmerɛ bi mi ɛma ma bufuo kora ba mi ka kyerɛ aberanteɛ bi sɛ, "Ɛ wo, 20 years ago a na mi na ma wie Legon na ɔda kaa ase." Oh yes, mma bufuo bae, excuse my language, but mi ka kyerɛ no sɛ sɛ nyɛ party a, nka ebi a nka wontumi mbɛn mi, but party nti wotumi ka. Ebi kura tumi di atɛm sɛ yɛyɛ ataa yi, yɛte sɛ ɛyi kurɔmfo takyerɛ amoa te sɛ ataa yi. Yes, on platforms yɛte, but we keep quiet. Saa nipa no koraa wokɔhwɛ ne fie a, sɛbe na sɛbe ɔdema sɛ maame fa nsi a. Nti sometimes wote a, yɛyɛ tubi gu tubi gu wo nana bi na kura ɔsɛ aso pere bi gu ɛwɔ abrabra kwan so. My five aso pere bi gu because depending on where the person is coming from, you also ha can also have to say what this bitter thing. Hwɛ, yɛ party ba power yi, Western North NPP yɛ ma appointments paa o, yɛ ma appointments paa wɔ Western North te sɛ deɛ NDC fo ayɛ yi. But the truth of the matter ne sɛ neɛ NPP foɔ a yɛwɔ yɔɔso a yɛyɛ yɛn ho nti no yɔɔso foɔ yɛnya hwee. Yes, I have to repeat. Yɔɔso foɔ yɛnya hwee. Baabi ani they had a minister, they had a CEO, they had two CEOs. Baabi ani constituency. Bia wɔn nya executive secretary to the president, vice president for 8 years. Dwabo so nya deputy finance minister. Ah, wɔn sɛ nya deputy CEO. Latter day Saint Fredis a ɔwɔ Suaman onya deputy CEO for National Health Insurance. Ah, Jojo Rocky Ahonwi Enchi onya minister. Yɛn Dr. Kwaku Afiri yi nko a yɛde adi ne nyae. Yɛn yɛ hwee because do you know why? Yɛn NPP fo a yɛwɔ yɔɔso ha no try to destroy our own and accept foreigners. Nti foreigners ne baa no ma bɛgye yɛ tumi na ɔma di na yɛsɛe yɛn ho because oh, wei nyɛ papa, oh, wei deɛ meyɛ mfi no, wei wɔ this camp especially. Ɛnyɛ me nwanwa sɛ yɛbɛto aba yi, ah, yɛbɛto aba yi, yɛnka nsɛm bi nsɛe boafo no Nyame, yɛnka nsɛm bi nsɛe atamanfo because nkurɔfoɔ hu wɔn sɛ wɔn ayɛ adwuma underground. Nti yɛde asɛm bi sɛe wɔn a ɛnam sɛ wɔn ni yɛn yɛ fashion nti no, amanfoɔ bɛ bu bɛfu no, wɔn ato aba tia wɔn. Nti mi anyɛ nwanwa sɛ asɛm a wote yɛ no, wote fi the other fashion sɛ yɛmfa nsɛn. But hwɛ, sɛ wosɛe me wie a, kae hu sɛ after 31st January there will still be a life to lead, and that life no a yɛbɛ lead no, because of asɛm a waka tia me ni nti no, wohu me a, wontumi mma me nkyɛn. And that is why political party loses elections a ɛyɛ a wɔn nte aseɛ, because deɛ wode yɛ me no, ɛnyɛ me nko na wode yɛ me o. Wode yɛ me yere, wode yɛ me ma, wode yɛ m'abusuafoɔ, because my participation in the party will ginger somebody who is a fan of me to vote. Kaya so, wote ma seɛ, mempɛ sɛ mɛyi so me nko me ho example, but wokae a, yɛne NDC mmeranteɛ bi atena ha adi nkɔmmɔ. Wɔn sɛ mi nti na wɔn gya NPP meboa adentra. They saw say, ah, this guy ebi a waboa party no, we expect him to be somewhere, but deɛ yɛyɛ this guy wei mpo ni na me so no ma afɔ wɔn ho adwene. That is how party loses. Yeah, I remember Apewe. I remember Nana Abuchi. A host but, of guys. Yeah, sure. They look at some things. Yeah, sure. Nti nipa na ɔsɛn no because of primaries kɛkɛ ayɛ konti no, ɔsɛn no wie a, wobɛtumi abɛn no bio 50,000 kaya so ebi a yɛnyi buafo no Nyame mfiri mu, ah, because ne ba Kofi Ima kora yi su Lexus, eh, ɔno koraa ɔmo ɔbra koraa no, watɔ no Toyota Camry mɛboa na ɔyi Venza, one of my dream cars in Toyota. The Toyota Venza, Venza, yeah. What man say? Oh, Venza. Ebi a ɔno deɛ bi a ɔbɛtumi na me koraa mpo no, sɛbi sɛbi, me mmɔ bra koraa no, sɛ me koraa mu wɔ mu Toyota Corolla o, metɔ no 17 years ago. Yeah, seven no na kɔtɔ yɛ. 17, yes, yɛ kɔfa yɛ. Yes, 17 years ago metɔ no brand new, metɔ no brand new. That was thousand $13,000. 13,000, yeah. $13,000 in 2009. Correct. Nti what is 50,000 for me? Mora oyisu Sorento Teresa, oyisu Sorento, you get it? Nti what is 50,000? Ɛpo kora nsuo tɔ gum. Hwɛ, sɛ ka 50,000 koraa baa ɛna yɛde kɔ maa chairman sɛ chairman gye, nka yɛnyɛ hwee because wabɔ ka 2025. Mibisa wɔn sɛ ayi a yɛkɔɔyɛ no, hwan na etu aka apart from 1,500 na ne yɛnya from Buma every month a yɛde yɛ party activities no? Nkaeɛ na aka no, hwan na etu ayɛ? People have forgotten sɛ somebody has to finance the party in opposition. Wẹ́n boafo no Nyame wayɛ adeɛ o. Mi na mi ka kyerɛ mi sɛ mi yɛkɔsi a national treasure, eh? Dr China, mi sɔ ne nsa kɛ, "Doctor, thank this man, thank this man for me." Ɛna ɔsɛ wa, ɛna mi sɛ, "This is the situation." Saturday mekɔ ayi a mekɔ no store. Me yere hwɛ n'anim na ɔno nso ahwɛ m'anim na ɔma ayi ama me na mekɔ. Ɛduru baabi na sɛ ɛden a na yɛatutu yɛ bɔtɔm. Woman organizer 100 cedis, treasurer 100 cedis, me 100, Nasara 100 na yɛde kɔ. Saa na yɛakyekyere party no abɛduru saa mmerɛ yi. One cedi ɛmfiri baabi amma. Nti sɛ panimu bi amma ha na wamma yɛ sika sɛ yɛmfa nrane party no a, yɛnni obiara. Me na meka kyerɛ we were in arrears, yɛ party office, we were in arrears. Sika yi bi ne yɛde akɔ akɔtua. Rent yɛde akɔtua. Wonim sɛ ne yɛwɔ nhyehyɛ koraa sɛ yɛpɛ sɛ yɛ start party office structure bi. Sika wɔ ne yɛde akɔ akɔ start. Electricity we couldn't pay. We have to settle all those arrears. Nti obi wɔ hɔ a onim how political party is run. Nti ɔsɔ ne kɔ akyi baabiara na ɔka asɛm no sɛnea ɔsi pɛ no. But sɛ wobɛduru baabi a yɛrane party a, wobɛtu kyɛ ama mpanimfoɔ. Kanso, maame nfa nkyɛn. Adutum baa ha. Ne coordinators ɛwɔ yɛ ɔso a led by Agoji. Ɔwɔ ahwia. Mekɔduru hɔ na aberanteɛ no mfifiri atire no. Ɛna me sɛ, ah, Agoji why? Ɔsɛ ata, sɛ mo brɛ o, senior. Sɛ mo brɛ organizing a program like this. Master, program a organize no nkurɔfoɔ no baeɛ a, wɔn si me sika no korɔ mo ntua. Because wɔn nka nkyerɛ me sɛ memmɔ saa ka no. Meanwhile, na ɛna mma program no yɛ program. Na ne ho fifire na ɔconfesse sɛ ata, you have been wrong, yɛayɛ mo aborɔ. Sɛ maka asɛm bi atia wo da organization kakra wei a mayɛ yi, mo brɛ. Mo brɛ papapapapa. Na m sɛ, eh, you don't know. Yɛnka ni w'akyi a wo sɛ agorɔ na ɛdɛ. Ba sɛ wo mu nyinaa moyɛ organization na muhu deɛ ɛkɔ mu a, mobɛ respect authority. Nti mɛsrɛ yɔɔso mmeranteɛ ɛnɛ maka asɛm yɛ a yɛ akyerɛ wɔn sɛ ɛnɛ kɔ RCC yɔɔsofoɔ sɛn ne gu hɔ go to the various departments yɛn region ba yɛ yɛ mmeranteɛ ne yɛde bɔɔ dawuro ɛma region ba yɛ capital yi ba yɛ mo mmisa yɛ ho sɛ mfasoɔ bɛn ne yɛnya as a constituency rather than sɛ yɛbɛsɛe yɛn nkurɔfoɔ me I have a strong belief sɛ me ne me kurom ni nya asɛm koraa no a, ɔno no ɔbɛn me sen sɛ be obi a ɔfiri nkyɛn. Nti me mekɔto m'aba a, me consider nneɛma bebree. Wo ne me nni ne yie koraa na me feel sɛ wo daakye bi mɛhia wo mmoa a, mede wo bɛkɔ. Even though me ne wo wɔ problem. Saa na meto m'aba. Nti yɛsrɛ, yɛsrɛ yɛ ɔso mmeranteɛ ne yɛn mmabaawa nom sɛ yɛn nso yɛdi minister no bi ɛyɛ yie o. Yɛdi yɛwɔ nkurɔfoɔ a wɔbɛtumi adi CEOs. Yɛwɔ nkurɔfoɔ a wɔbɛtumi adi ministers. But yɛsɛe yɛn ho kyerɛ ahɔhoɔ na wɔatɔ na ahɔhoɔ no afa ho ɛredi yie. Na yɛn deɛ wɔn baa na wɔn apepa wɔn ano. Ebi kura esi aborosan. Yɛhu bi. Nso yɛte ha yɛnya hwee. Ne nyinaa yɛ sɛe a ɛsɛe yɛn ho. What is money to cockroach? Cockroach. That is me. Thank you. All right, Mame na atamafo ase with the explanation na ɔde aba. Na ɛyɛ me dɛ sɛ ɔno nso so wa take time na wakyerɛkyerɛ mu. Yɛmfa nsia. But wakasa biara Ima has been quiet for some time. Ima, ma I'm beginning the discussion with you. This morning I had an interaction with uh, uh, Dr. Isaac Bracon, or a social scientist, or you'll be a political science at University of Education, Winnipeg. Na Ne nyinaa gyina ɛyɛ Professor Doctor Kwabena Frimpong Boateng ne nsɛm a ɔreka. Ebi na na eh, Atamafo nso so ɛreka yi. This man has called Atamafo and the national executives ne nyinaa as fake because ohu wɔn sɛ he doesn't belong to them. and uh, ohun wɔn as fake people because ɛkwan a wɔn fa so a even 2023 kora wɔn de ɛyɛ Dr. Bawumia baayɛ kora mpo no ɛno nso no ɛɛ monies were changing hands ɛɛ people were brutalized intimidated a host of allegations you are with the other side though but Papa ne nsɛm ɔkae no as a politician sɛn na wosi hu no? Akwasi, ma me nkyia na me nkyia yɛ Liberty. FM atiefoɔ nyinaa. Menkyia yɛ party executives. Ɛm sɛ yɛ mmerɛ no akɔ atia kakra. Nti fast forward mɛkyia ɛyɛ yɛ regional minister Honorable Petty Bentum. Na makyia yɛ yɛ MP for Sewioso constituency Honorable Kofi Afo Bente. Na makyia me MC Honorable Jesse Dominic. Na afei makyia yɛ communication team led by Honorable Collins Owusu Ansah. Yɛ Syria callers ahodoɔ nyinaa, polling station executives mɛkyɛ obiara. Uh, Professor Frimpong Boateng akasa but me mehu ne sɛ ne kasa no a wakasa no ɛyɛ from ɔno ara ne experience. Most of times ɛyɛ wo leadi amanfoɔ a amanfoɔ ɛwɔ some sort of perception bi about you. No matter how good a wobɛtumi ayɛ still nkurɔfoɔ bi a wɔn mbɛn wo nnim deɛ ɛkɔ so koraa no will find their way out and say a lot of bitterness things about you. Wabrɛ nipa no koraa na ɔnnim nokorɛ yɛ dɛn ɛwɔ mu. Ɛti me mɛtumi aka sɛ deɛ papa no ɛka no ɛwɔ deɛ wahu nti na ɛma no yɛ dɛn ɛka saa because ɔyɛ integral part of the NPP. As at the moment a mekasa yi, sɛ ɛnyɛ nnɛ koraa some way back because yɛnim sɛ wabɛgyina flag bearership da. Yɛnim reputation a papa wei ayɛ dɛn abuilde all these years. Na latter part of the erstwhile administration a yɛhu sɛ yɛde ne kɔto interministerial committee ano to fight illegal mining. Mehu ne sɛ saa beaeɛ no a yɛde no kɔɛ no, ɛhɔ na ɛde ne nsɛm nyinaa yɛ dɛn ɛbaeɛ. Ɛma no nyaa the problem between ɔno ɛne the NPP as a party. Because wotie ne nsɛm a, most especially when it comes to saa document bi na eliki ba abɔnten from yɛ ɛbɛto ne din Professor Frimpong Boateng's document on the illegal mining a wɔka sɛ even saa nsɛm wei koraa leakage of the document na ɛba abɔnten koraa ne nyinaa no ɛyɛ some of the party mpanimfoɔ no bi anaa partyfoɔ a wɔka bi ɛwɔ mu ɛna ɛma wei saa document no yɛ dɛn eleaki ba abɔnten. Frankly speaking, ɛba abɔnten wie na ne nsɛm a ɔkeka no na yɛkɔkye papa wei na hwɛ bail conditions, bail terms a yɛde tu ne tiri so as obi a ɔyɛ an integral part of your party. At least me deɛ na nka me feel sɛ there should have been a normal way bi anaasɛ an appropriate way bi a yɛbɛfa so yɛbɛ dealing with saa issues no. Ɛnɛ nti sɛ deɛ me bra atɛ kan yɛ no, ɔse sɛ wode bibi yɛ ɔno asata a, ɛnyɛ ɔno pɛ na wode adi no, wode adi n'abusua, ne fans, obi a ɔbɛn no bia no wode ayɛ dɛn, wode adi no because they are all looking up to him. Ɔyɛ very nice role model a obi ayɛ dɛn ɛhwɛ no. Nti sɛ ɔno ba abɔnten bɛka asɛm bi sɛ oh sei na mahu na amanfoɔ koraa na mefii sɛ ɔmo ahyehyɛ akyire ama asɛm wei ayɛ dɛn ato me, na afei deɛ wode si adi ekura ne mu sɛ eku a ɛnɛ koraa kɔla bi koraa frɛ ɛm sɛ o host yɛ yi ɔsɛ NDC foɔ koraa should go after him and then go and arrest him. Wate aseɛ? Nti nneɛma bebree ayɛ dɛn akɔ so. Ɔsaite sɛ this particular NPP ɛwɔ hɔ no ɛyɛ fake ɛna meka no ɔnim deɛ wayɛ dɛn wahu because ɛnyɛ sɛ obi a ɔte sɛ me a mete a mewɔ nkyɛn a ebi a mɛte asɛm a ɛwɔ sɛ obi na ɛyɛ dɛn ɛka kyerɛ me deɛ ɛbɛsi nyinaa no ɔno ɔyɛ dɛn onim. He knows whatever goes on there. Look at the ɛkɔ so between the camp of Kennedy and then the camp of Dr. Muhammadu Bawumia. Me de, I will say it on any day say when it comes to party, yankasa ye internal politics, we have to deal with it carefully. Dabi wɔn ti sɛ woka nsɛm hunu egu anaasɛ nsɛm a ɛnyɛ papa egu the other side na so wie na sɛ baako ɛwɔ de wia, can you go back and call that same person sɛ ɔmɛka ɛho ne ɛnyɛ campaign ɛmboa ma party ne ho ɛnyɛ power na? And then one thing a mehu sɛ ɛmboa yɛ parties mmienu no in particular ɛyɛ about the camp ahodoɔ bebrebe ne nsɛm a ɛfiri those camps na ɛba. Sometimes ɛyɛ very bad egu party no because ɔmo ankasa research ɛkyerɛ sɛ ɔmo ankorɔfoɔ bi ɛbu fuyɛ a ɔmo ankɔyɛ dɛn ɔmo ankɔto aba. What were some of the problems ti ɔmo bu fuyɛ? And then I cited some very nice examples sɛ yɛ also as constituency time a yɛpɛ region yɛn nyinaa from Electoral Commission from hwan hwan. I remember sɛ that time I was just doing some casual work for Polyvan Sedu ɛba center hɔ bi, Dr. Koko Efiri ɛba hɔ bi, ansa na Honourable Lewis ɔno nso ba hɔ bi. Almost obi a ɔyɛ politically exposed person bi a yɛte sɛ wagye din wɔ yɛ yɛ constituency no mu no, obiara de n'ani yɛ dɛn ɛkyerɛkyerɛ centers ahodoɔ na obi akɔ radio ne TV na obi ɛka sɛ region no bɛyɛ dɛn ɛbɛba mu. Party ɛba mu wie no, afei deɛ because of sɛ ya ya yasɛe yɛn ho nti na yɛakɔfa obi efiri baabi sɛ ɔno na ɛbɛyɛ dɛn ɛmɛdi yɛ so. Does it tell us sɛ ɛ yɛni nkurɔfoɔ a wɔyɛ so competent a wɔbɛtumi ahandle those positions ana? We have them, but the way ebesi asɛ yɛn ho akyerɛ amanfoɔ a wɔte baabi a wɔde saa positions no ebi ebi a wɔbɛtumi de ama yɛ yɛbɛtumi asɛ yɛn ho akyerɛ wɔn no, sometimes ɛyɛ na ɛha adwene seriously, ɛha adwene papa. Adeɛ baako a ɛku nipa sunsum paa ne sɛ adeɛ a nipa nyɛeɛ na all of a sudden wotumi paint picture no ma ne yɛ sɛ asɛ wowɔ wiase mu evidence nyinaa ɛkyerɛ sɛ ampa sɛ nipa no ayɛ dɛn ayɛ, but yɛbɛkum bɛkum bɛkum na ɛnyɛ nokorɛ sɛ nipa no ayɛ dɛn wayɛ saa. Nti no wonder sɛ papa no ɛkasa out of bitterness. Ɛwɔ sɛ obi atie no yie nokorɛ no Nyame anum, because ɔno nso commande nkurɔfoɔ bi, ɔkɔmande nkurɔfoɔ nti anyɛ hwe koraa ne fiefoɔ ka sɛ ɔmo bo afu a ka hunu sɛ saa nipa wei ɔno nso wɔ adwuma adwuma mu koraa nipa egu hɔ koraa na sɛ obi apɛ n'asɛm a ɔno nso ka ne nsɛm kyerɛ ɔmo sɛ sei na ɔmo pɛ sɛ ɔmo de yɛ me a, how will obi a ɔwɔ ne circles mu bɛfiri sɛ efiri mu sɛ mɛka sɛ mɛkɔ akɔ join ne nipa sei anaa menkɔ nkɔto aba ma no. Nti I think sɛ ɛba both parties no mu a, they should know how to handle those issues, because ɔmo anyɛ saa na indirect egu party no, egu no, eku eku party sunsun, because nipa no ɛbɛka kyerɛ sɛ odi w'akyi pɛɛ, but ɔboa n'akoma mu no ɔnka wo ho. I remember yɛbɛto aba 2024, Kennedy, I had one of his videos, ɔka sɛ hwan koraa na ɛbɛpam akyɛ aba me fie sɛ memfa me car sɛ yɛnkɔyɛ campaign ma NPP. He said it. Adɛn nti na ɔkaa saa asɛm no? Ne nkurɔfoɔ mo kɔto primaries na wei nkurɔfoɔ na ntɔkwa gigigi a efie baako pɛ mu. How? Wowia no aka kyɛn sɛ kyale wei deɛ deɛ si ɛnyɛ hwee, yɛ yɛnkɔ yɛnkɔ. Na woka sɛ nipa no sɛ bɛ ɔnwen. They think a lot. Obi adwen paa. Obi adwen akora koraa instant a wobɛyɛ akora deɛ no, akora no dwen kɔ akyi ohun sɛ deɛ woyɛ no nyɛ. Ɛno nti na nkora tumi hu sɛ me maame pɛ m'asɛm kyɛn me papa. They can decipher between the two deɛ ɔpɛ wɔn asɛm. Eti da bia na wɔsɛ yɛ very careful nsɛm a yɛbɛka gu yɛn nua so a ebi a yɛnnim nokorɛ yɛ dɛn ɛwɔ mu. Eti deɛ prof ɛka no ohun nneɛma bi a ɛnkɔ yie, ɛno nti na ɛma ne ka saa nsɛm no, even though ebi a per party constitutions ebi a kwan ɔfa so ɔka no na ɛnyɛ dɛn ɛntwa yie, because ɔkaeɛ no obi te sɛ Kwadwo Pianim, he is also been vocal about nsɛm a ɛkɔ so wɔ NPP mu, ɛna nyaho nyaho Tamakulu ɔno nso ɔno koraa deɛ wei ka wie a na ɔno nso de abɛto sɛ sɛ mo pam wei deɛ ɛneɛ mo nso mo nyɛ dɛn mo pam yɛn ɛnka ho. Na sɛbe mo mpanimfoɔ no a wɔn te the highest rank a wɔn bɛtumi ama afutuo akyerɛ sɛ sei ne sei ne sei ne sei no, like one way no mo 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 wɔn ka asɛm biara na sɛ mo fi sɛ wɔn anka no yie a, instead sɛ ebi a wɔn bɛ invite wɔn na wɔn ahu kwan a wɔn fa so a wɔn bɛyɛ no na it's all over the place. Na boys yi a yɛka sɛ eh, babies with sharp teeth na tɛmdidie nenam mu saa platform bi a mewɔ so masa wotie boys no bi kasa a sometimes ɛnyɛ sɛ wotumi refer to wo nua sɛ wo sɛ bi wɔnum kankan nti na wontumi nka sɛ obi ho na nipa wei just because of politics nti woka asɛm wei akyerɛ no how. Enti me deɛ, me, I always stand for unity, but the fact is that nipa yɛ adeɛ na ɛnyɛ nso a, hwɛ n'anim na yɛ dɛn na ka kyerɛ no. And don't, don't, don't be scared of sɛ wobɛ lose saa nipa no. Don't be scared. Ka ne, ka nokorɛ kyerɛ nipa no. Simple as ABC, and then you just move on. All right. Me da ase. Emmanuel Epon ɛyɛ communication team member NDC. Ɔwɔ ha anɔpa yi for that very party. Na ma menka wo sɛ wote menka anɔpa yi. Telecel made for me no aba. Nti if you are looking for the best value data and voice offers there, it's been tailor made for you. Na wei ɛyɛ nea Telecel for ɛsɛ menka nkyerɛw. Dial star 530 hash. Anaa bɛ download the Telecel Play app no na wa subscribe to these special offers a ɛyɛ made for me no ɛka ho. Telecel is connecting energies. Ata, do you think sɛ Professor Doctor Frim, Professor Frimpong Boateng ɛyɛ obi a the party no ɛwɔ sɛ wɔn ɛfrɛ no ɛne ne tena ase na ne nsɛm a ɔkae no wɔn hwehwɛ mu ansa na anammɔn bi wɔ hɔ a party no bɛtu a watu te sɛ nea wɔn ɛyɛ yi. Kayazo, Frimpong Boateng asɛm yi, ayɛ sɛ mpanimfoɔ sɛ ayɛ sɛ bese pa ne okonua hahan. Yɛtase no ba nyansafo. Deɛ nti a meka saa ne sɛ Frimpong Boateng yɛ sahwini. Ne maame fi Datanɔ. Nti yɛbaa yɛn akan amammerɛ mu a, ɔyɛ sahwini. But ne dwumadie bebree no, wanni no wɔ sahwi ha. Ɔkɔdii no wɔ ne papa akyi wɔ Asanteman mu. Nti sɛ ɔka asɛm na yɛnom bi a yɛyɛ popular kakra wɔ system no mu no, wokasa na woankasa yie a, n'abusuafoɔ koraa ɛwɔ ha koraa no nso ara ne wobɛyɛ asɛm because me n'abusuafoɔ no bi koraa yɛ me damfofoɔ. Wɔn yɛ me mpanimfoɔ a mede nidie ɛde ma wɔn. Ɛna sisi akora me fie baako koraa sɛ si data no. So asɛm wei deɛ nka bɛyɛ sɛ Yesu Kristo asɛm no ɔse nka ɛbɛtumi aka makuruwa no but wobɛyɛ ne dɛn yɛbɛka no as it is. Nyankopɔn mo nyɛ yɛn boafoɔ. What is fake? Ka sɛ biribi yɛ fake a na kyerɛ sɛ ɛnyɛ original, ɛnyɛ genuine. Saa asɛm no ano ɔden o. Wonim sɛ yɛ party a yɛfrɛ no NPP, yɛwɔ yɛn nhyehyɛeɛ a yɛde yɛ adwuma. Yɛwɔ mmara. Na wokenkan yɛ Article 3 na aims and objectives and functions of being a member of NPP. Ɔse baako a mekae paa ne sɛ ɔse ɛsɛ sɛ wobɔ party no ho ban. You have to uphold the integrity of the party. You have to defend the party at all times. Na kyerɛ sɛ wokan party no ho asɛm a ɛsɛ sɛ woyɛ very careful. Because mpanimfoɔ se sɛ wosi wo ntoma fi hata abɔnten a, woma amanfoɔ kwan ma wɔka wo ntoma fi no ho ɛyɛ dɛn asɛm. Nti kaya so in this position now, professor wopɛ sɛ meka dɛn? Me defend me party anaasɛ me defend wo? Mpakyɛ woatoma aseɛ. Ɛnɛ sei na ɛnyɛ me na meba ha, na ɛyɛ Chief Aproka nti menyaa topic no na maba adwuma mu dada. Nka mede party constitution ba nka mɛkan ne verbatim ma obi ate. Menka sɛn? Wo describe a party a one time you wanted to lead as a presidential candidate as fake on a national television. Ɛnyɛ nkɔmɔ a wakɔdi no kukuwa mu o. Nti wopɛ sɛ yɛka sɛn? Party a amoa bɛdi minister for environment science and technology that time mpo deɛ na galamsey ɛkora saa hyɛ wase a wadi ne four years kaya so yɛn nyinaa yɛyɛ party adwuma yɛn nyinaa na yɛbɛnya kwanya ba bɛdi minister for 4 years. Wonim sɛ tama na ɔdi minister no deɛ wantwerɛ report biara o amfa galamsey ho o. Nana Addo yɛɛ reshuffle a yɛyii ne firi hɔ a yɛde obi kɔhyɛɛ nana no na ɔkɔtwerɛ report, but tama na ɔhyɛ hɔ na ɔdidi ne deɛ, she forgot the report. Ne report no koraa no baabi no na ɔindate akɔ indate sɛ galamsey koraa yɛyɛ no wɔ Flagstaff House. Meboa basa nka yɛyɛ galamsey wɔ Flagstaff House a sanka ɛnɛ nka eh, President Akufo Addo ni wei sanka ne nka galamsey sanka ɛto atwa, but ɛto atwa ɛduru baabi koraa na obi ka sɛ ah na wo sɛ obi yɛ galamsey, wo nkasa wo ba koraa no wo nso woagye area ma no, ɔno nso ɛyɛ ɔsɛ ɔno deɛ wakɔ no school tam ɛɛ Takwa umat na ɔyɛ galam ɛyi ɔyɛ ne man ne n'adwuma. Nti sɛ aban ne nipa wa nka wo ba no ɔbɛnya kwan aba abɛyɛ adwuma, you get it? But nti mɛsrɛ me mpanimfoɔ wɔn a adidi party no mu no deɛ yɛfrɛ biribi oath of secrecy. Nka wohu asɛm koraa mpo na yɛka no behind the scenes, yes, because woyɛ panimu, wowɔ stake wɔ party no mu ɛsɛn yɛnom bi a yɛwɔ grassroots ha yi. Nti woka asɛm na ɛtia party no a ɛyɛ affect party no papapapa. Ɛno nti na ama kwan ma ebinom ɛka no anɔpa yi sɛ saa excavator ɛyera a wosi ayera a atu kɔ nyinaa wowo time ɛna ɛsiiɛ. Watema aseɛ? Ɛti ɛbɛyɛ koraa no a nka abɛn a waba yi. Wɔn investigate you. Wɔn ma kwan ma obi ɛka sɛbi asɛm ɛde atia. Sɛ yɛde yaw ɛyɛ yɛn amanyɔsɛm deɛ a, ɛne nka grassroot foɔ no wɔn mmom wɔn bu afu sin obiara o. Kaya so, sɛ yɛde yaw paa na ɛka asɛm sɛ wɔn a anya bi ani a, ɛne nka grassroot foɔ no wɔn bu afu asin obiara, but wɔn amia wɔn ano. Ɛno nti na yɛkɔto aba. In a space of 4 years, yɛnya nipa 2.1 million a wɔn to aba maa yɛn 2020. Wɔn nso wɔn nto aba maa yɛn 2024. Some of these things nyinaa ka ho, yawdeɛ bebree nso wɔ mu. Nti sɛ wo a wonya biribi kakra di yɛ no ɛba abɔnten sɛ wosan bɛsɛe party no a, wɔ wo nsɛm ka mu a ɛma amanfoɔ bu fu mmɔɔ, ɛna wo bu fu nso a wɔn yɛ a wɔbɛka asɛm bi a sɛbe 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 yɛnka ebi na maka ne ha yi sɛ akoa bi ma me bu fu yaa ma me ka kyerɛ sɛ masa sɛ nyɛ party anka wo yɛwie sukuu sɛ nyɛ bufu anka menka wọ́n sɛ menya akɔ obi sisi a obi frɛ me na afɛ sɛ masa saa asɛm wɔ kura ɛsɛ ka woka no wɔ radio nam sɛ abufuo abufuo ba wo bufuo a ɛsɛ sɛ wohu how to talk, where to talk and when to talk. Yawdeɛ nyɛ yɛn nyinaa na ɛyɛ yɛn dɛ sɛ yɛwɔ opposition o, including you, but yɛmia ya no ɛna yɛ build party no foforɔ kakra nkakra sɛ amanfoɔ bɛnya abotɔyam na yɛaba power na yɛde nneɛma foforɔ bi ɛdɛn aba, because Ghana as a country no, ɔmo hia NPP foɔ. Hwɛ, nnura meni aberanteɛ bi hyia, ɔsɛ ata mo yɛ mo nneɛma bi a ɛyɛ na ɛyɛ yɛn yɛ o, yɛ yɛnyɛ party adwuma yi because yɛhia mo NPP foɔ, yɛhia mo wɔ aban mu because nhyehyɛeɛ ahodoɔ a Ghana ni bi ɛnya ho mfasoɔ bebree ɛnɛ no, mo na mo de brɛ yɛn. Nti sɛ mo fi aban mu a, ɛyɛ yɛn ya because yɛnya nhyehyɛeɛ foforɔ bi ama ne mma. Nhyehyɛeɛ dada naa ne yɛ dandan no saa until sɛ mobɛba aban mu no, nhyehyɛeɛ foforɔ bi amma bio. Ɛna mo sɛ olman mate, ɔsɛ ka kyerɛ wo mpanimfoɔ no sɛ ɛnyɛ nsɛm nyinaa ne yɛka no abɔnten. Ɛne nti na mpanimfoɔ sɛ nkorɔma bɛbɔ ɛwɔ suen bɛma ɛwɔ dwa so. Ɛ yɛka no twi sɛn? Nkorɔ mo e mpapa momfa nkyɛ mi o, na twi no nkorɔ mo yɛhwɛ no wɔ dan mu, yɛhwɛ no wɔ abɔnten. Nti sɛ woahu biribi po wɔ yɛ party mu a ɛnya, you can describe that party as fake. Mobɛtumi atwerɛ na mode ama mpanimfoɔ because NPP no ɔne hwan? Kaya so biribisa sɛ NPP no ɔne hwan sisi a wobɛka kyerɛ m sɛ ɛne hwan? Sɛ wɔn a wɔwɔ mu no. Ɛyɛ yɛn nyinaa in totality. Ɛnyɛ obi di a na waka sɛ wei sisi adeɛ wei no wayɛ fake. Ɛyɛ yɛn nyinaa including himself. Nti na ɔreyi ne ho afiri mu sɛ I don't think I belong to them again. So why sɛ wonka yɛn ho adi nti na ɔka sɛ ɛyɛ fake? Ɔne ɔyi ne ho afiri mu. Meanwhile wa benefit. Ɛno nti na metu me partyfoɔ fo sɛ sɛ yɛkeka yɛn ho a, na wobɛhu sɛ obi fi abɔnten na wabɛfa mu na wadidi na ɔkɔ. Ɔba a ɔkɔ kuma Nkran a ne mma ɛtwi cars akɛseɛ, but obɛduru yɛ so a na wapepa no ɔno sɛ oo ɔne ɔnya hwee, ɔte sɛ woa woboa wɔdidi wɔ baabi, but mene wo mmienu a yɛte ha no a yɛnya hwee no na wabɛ pollute yɛ mind akyerɛ yɛn ama nipa koraa bi a ɔnya a yɛn nso yɛbɛnya bi no na ɔno abɔ no na abɔ no. Obi wɔ koraa ne ba ɛnto aba wɔ ha. I don't think sɛ Professor Frimpong Boateng ne ba to aba wɔ yɛ so a bebree ɔmo aba nto aba wɔ ha, but ɔmo kɔ gye bargaining power na ɔmo sɛ ɔmo fi yɛ so, ɔmo de yɛ so din na ɛbɛkɔ akɔgye. Ɔmo wia na ɔmo de ama ɔmo yere na ɔmo ma na ɔmo te hɔ ɔmo di dɛ, na yɛn a yɛ wɔ grassroot no na yɛ yɛ brɛ because obi a ɔbɛdi minister for 4 years ɛnyɛ agorɔ o, nso adidi o, kwan so wo ebi ma didi o, ebi ma didi paa. Nti sɛ ɔmo a ɔmo adidi no egyae ɛsan bɛhuru yɛn a yɛnni di yɛn a yɛpɛ sɛ party ne ba power no, yɛn nso yɛbɛpɛ biribi kakra de kɔ fie no a ɛba saa na ɔmo ha yɛ adwene. Ɛno nti na kɔla bi frɛ mi mpɛ sɛ wɔse sɛ ebi a NDC foɔ osuro sɛ NDC foɔ bɛkyi ne nti na wɔsɛ party ne deɛ, ɛne NDC foɔ go after him. Yes, they will go after you. Because ebi a wofi sɛ NDC wɔ power nti woka biribi ma party no akɔ fam na kyerɛ sɛ NDC foɔ no ahu sɛ o wo koraa no wo support wɔn a. Hwɛ, me deɛ NDC ni deɛ ɔte sɛ police ni wofa no adamfo koraa suro no. Adɛn na wosere? Wakae w'asɛm bi wahu. Wode kasa. W'asɛm ase. Ɔte sɛ NDC ni te sɛ NDA police ni wofa no adamfo koraa mmara no deɛ ɔde bɛyɛ adwuma. Ɔsɛ mmerɛ bi meka kyerɛ meka kyerɛ sɛ sɛ NDC ni woyɛ n'adamfo koraa na woyɛ opposition ni na wodi bɔne a wɔbɛkye wɔ wɔbɛkye wo. Ɛmfa nsie ɔmo no ɔmo dwen ɔmo party no ho as an interest o but me NDC is NDC because of one person ɛsɛ edu nketea she can whip people online cause ɔno nso ɔka party no ho ɛno nti na ebinom ɛfrɛ sɛ yɛ party yi ɛsɛ sɛ yɛnya mpanimfoɔ na ɔmo hyɛ party no ase no mo mbɛdidi so that sɛ woyɛ bɔne a wɔnhwɛ sɛ wo wobaeɛ ansa na ɔba mbayɛ wadoma aseɛ wobɛhwɛ w'anim no aka nokorɛ no akyerɛ wo sɛ yɛde nokorɛ yɛ adwuma a hwɛ some say kedes may go kedes may come kedes may go ebi bɛkɔ but ɛnam discipline ɛwɔ yɛ party mu nti no ɛbɛboa ma nipa bebree aba mɛma typical example in 2016 yɛkɔ election no sɛne yɛ suspend yɛ general secretary ah ne yɛ suspend yɛ chairman wonim sɛ saa deɛ no ɛyɛ trick ɛma yɛn paa ɛboa yɛn papapapa because the average Ghanaian the floating voter who said this is a discipline party wodi bɔne a they whip you mbɔ yi watoma sɛ yankɔ ankɔgye tumi no without our chairman without our general secretary nti hwɛ sɛ wokame abaa wɔ w'abɔfra ho a woma no yɛ sɛ be wayward nti me ɛyɛ me dɛ sɛ me party a trigger the constitution sɛ on misconduct sɛ asɛm no a waka no ɛyɛ misconduct nti ɛsɛ sɛ yɛfrɛ no through discipline committee. Ɔsɛ to hell with you. No problem but ɛsɛ sɛ yɛde ne fa mmara no yɛfrɛ no na wama a ntansa bi a yɛ constitution no ɛma kwan sɛ yɛmfa mmɔ no no yɛ ɛsɛ yɛde bɔ no so that people may see sɛ yɛyɛ serious as a party because sɛ yɛanyɛ saa pɛ ebe open flood gate no afei obiara bɛka deɛ ɔpɛ biara hmm wokae sɛ ndc ɛduru baabi no president lawrence kora describe nkwadaa no sɛ babies with sharp teeth ɛna sɛ ɛdu nkɛtɛ ahyɛ aseɛ sɛ wɔn invoke the the constitution of the party wo a ɔbɛyɛ nneɛma bi a yɛbɛ suspend o joshua ayɛ na ɔyɛ wɔn general secretary wɔn yi na wɔn suspend no up to now nim sɛ wɔn de ne ba back a mba wa ma sɛ so that obi a ɔwɔ abɔnten no bɛhu sɛ mo yɛ discipline mo de mmara yɛ adwuma wɔ yɛ party no mu nti mɛsrɛ me partyfoɔ sɛ yɛwɔ adeɛ nyinaa ho kwan but nyɛ adeɛ no nyinaa na ɛfata yɛn sɛ bi a yɛkɔ primaries nti wo support one candidate nti wopɛ sɛ woka asɛm amanfoɔ te a mia wano because wasɛm koraa a wobɛka koraa bɛma obi kura afu koraa to atia wo candidate no yes W'asɛm a wobɛka no, ɛbɛma obi, ɛbɛhyɛ obi abufuo ama no ato aba atia wo a wo candidate no a wobɔ ne ho dawuro no. Hmm, nti me mɛsrɛ sɛ yɛn mpanimfoɔ no a yɛato aba ma wɔn a wɔn adidi kakra no a wɔn fii sɛ nneɛma nkɔ yie no, wɔn si nkonnwa wɔ dan mu, wɔn si nkonnwa wɔ dan mu na yɛnyɛ anobaebaeɛ because hwɛ. Saa party yi a yɛfrɛ no NPP, ɛyɛ agyapadeɛ a yɛde gya yɛn ma o. Deɛ woyɛ yi, ɛbɛyɛ legacy bi ato hɔ. Woanhwɛ yi a nkyirima eh, ne line, obiara sɔre sɛ ɔba abɛdi party no anim a, wobɛhu sɛ ɔma refɛ wo papa. Adeɛ a ɛɛya sɛ wodi obi bɔne a wayɛ a ɛnyɛ wo na woyɛɛyɛ wobɛdi saa adeɛ no ɛyɛ papapapa wosoa mm. obi bɔne nti mɛsrɛ yɛ mpanimfoɔ no sɛ yɛwɔ adeɛ nyina ho kwan nso nyɛ ne nyina na ɛfata ɛnyɛ ne nyina na ɛfata yɛn meda ase nea wote ne ni ɛyɛ atamafo ɔyɛ constituency secretary ɛma npp sɛ hwehwɛ ɔso anapɛ ma menka wo sɛ recov group of companies ɛde queen elizabeth supermarket ɛde abadwa so Yɛwɔ yɛ wholesale branch ɛna yɛwɔ yɛ retail branch. Wholesale branch no ɛhɔ no wobɛtumi abɛtu nneɛma no bi ɛwɔ hɔnom. Yɛwɔ ɛyɛ Dwinase GPRTU station hɔnom a yɛbɛn ɛyɛ Upper Amenfi Rural Bank. Ɛyɛ Wiɔso taxi rank anaasɛ Boako taxi station no ɛhɔnom ɛna yɛwɔ. Yɛsan nso ɛwɔ ɛyɛ yɛ retail shop no ɛwɔ ɛyɛ Upper Amenfi Rural Bank no n'akyi. Bra na bɛtɔ nneɛma no bi ɛwɔ yɛasoɛyɛ. Recov Construction and Trading biribi biara ɛfa dansie ho deɛ fa w'ani kyerɛ mu ɛwɔ Tano so. Wobɛkɔ akɔhunu ɛyɛ Recov Construction and Trading wɔn asoɛyɛ ɛwɔ hɔnom. Yɛwɔ nkorabata no bi ɛwɔ ɛyɛ Pɛna kurom, yɛwɔ bi wɔ Anweam, yɛwɔ bi ɛwɔ Takwa, ɛne yɛwɔ bi nso ɛwɔ ɛyɛ Kestown Junction. Sɛ ɛyɛ cement, sɛ ɛyɛ tiles, plumbing materials, ɛdeɛn na wopɛ a ɛfa dansie ho? Recov Construction. Yɛ hotel nso, Queen Elizabeth Hotel, anɔpa yi yɛbie. Bra na bɛpɛ baabi ɛma w'ahɔhoɔ na wɔn mmra mmɛda. Sɛ hwehwɛ ɔso ne yɛwɔ frɛ yɛn 0244 878466 anaa 0534 212702. Rock East ɛse ɛhɔnom deɛ woba a every day is a great day. 24/7 da bia yɛabie yɛ pono. We are open wide from sunrise to sunset. Yɛwɔ restaurant, yɛwɔ bar, yɛwɔ accommodation hɔ, yɛwɔ conference hall so ɛde ma ɛyɛ obi bi a ɔpɛ sɛ ɔyɛ ne meetings ne biribia ɛwɔ hɔnom. Barbering salon nso wɔ hɔ no nti ebitumi asiesie wo tiri ho ɛde ama wo. 24/7 security wɔ hɔ na car park nso yɛwɔ spacious one. Sɛ hwehwɛ ɔso anweam kwantempɔn no so ɛna yɛwɔ. Yɛbɛn Genike Block Factory. Frɛ yɛn 0540536618. Rock East Guest House, ɔsɛ where every day is a great day. Genike Block Factory, yɛsɛ bra. In this 21st century world, anaa Ghana ha yɛwɔ yi deɛ, building and construction ɛna yɛma ɔman no anaa kuro a yɛwɔ mu yi ɛretrɛ na ɛyɛ kɛseɛ. Ɛno nti wopɛ ɛyɛ blocks ɛde asi wo fie deɛ a, sɛ ɛyɛ pavement blocks, hollow blocks, solid blocks, Covet na apɛ, wode bɔ mmɔden fa w'ani kyerɛ mu anwea mu kwantempɔn no so wobɛhunu sɛ Genike Block Factory ɛwɔ hɔnom a yɛbɛn Rock East Guest House. Frɛ yɛn 0246442742 anaa 0244194147 0244194177. Wotɔ nneɛma ɛwɔ yɛ asoɛ so yɛde gu kaa mu de kɔ abere a obiara ɛngye wo hwee. Na Dr. Kankam ɛde ne nnuro no aba edwa so. Yɛwɔ kankam bitters, yɛwɔ kankam tire stop mixture, yɛwɔ kankam cool capsules, kankam ointment. Nnuro nyinaa abu so wɔ bea a yɛtɔn aduro biara. Nyarewa ahodoɔ a ɛwɔ ho biara no woba a yɛbɛtu aseɛ de ama wo. Enti frɛ Dr. Kankam ɛwɔ 0246 710712 anaa 0274 506976. Wopɛ ɛyɛ special ice mineral water anaa bottle water deɛ a Polyfred Farms and Trading akɔ akɔfa bi de aba. Yɛwɔ ɛyɛ Dwena ase atɛkyɛm bea a yɛtwa ɛyɛ glass no ɛhɔ nom ara na yɛwɔ yɛne no di animhwɛ. Sɛ wopɛ nkokɔ ne nkɔmfam nso a woba yɛ aso yɛn nso a yɛbɛnya bi de ama wo. Ne boɔ no da fam. Na wobɛtɔ bi wɔ yɛ aso yɛn nso a yɛsan ma wo ɛyɛ transport anaa TNT within Sahwiwiɔso ne Dwena ase. Enti frɛ ɛyɛ Teacher Ayensu ɛwɔ Sewas Campus 0243176170. Afei ma menkɔ Atamafo hɔ ɛ na yɛnkɔ nkɔfa yɛ asɛm a ɛtɔ so mmienu. Ɔsɛ the National Council for Curriculum and Assessment NACA has withdrawn printed copies of the senior high school SHS teacher manual teacher manual after acknowledging that certain contents on gender identity in the year 2 physical education and health teacher manual did not align with Ghanaian culture, norms, and values. A revised version of the manual reflecting national values and biological understanding has now been released. Now, okay, in 7 up. Also, this move comes amid allegations by a member of Parliament for Assin South, Reverend John Ntim Fordjour, that the government was promoting an LGBTQ agenda through teacher manual and other teaching and learning materials in schools. Atamafo, Mami Vanfrio. Kayazo. Abaa a yɛde bɔ ban no. Abaa a yɛde bɔ takyi no. Ɛsɛ wɔ sɛ abaa a yɛde bɔ ban no. Nam sɛ ɛno na yɛdi kan de bɔ takyi no. Ɛna yɛdi yɛdi kan de bɔ takyi. Abaa a yɛde bɔ abaa a yɛde bɔ takyi no. Yɛde bɔ ban. Ɛno ana yɛde bɔ. Ɛno ne the right one. Thank you. Good. Ɛm sɛ metwi no ɛnɛ ɛmma papa. Eti abaa a yɛde bɔ takyi no yɛde bɔ ban so ɛyɛ yie meboa. Oh okay. Just last 2 years ɛna NDC amanyɔkuo then time na wɔn wɔ opposition ɛna wɔn de saa ntansa wei ɛbɔɔ Nana Addo ne NPP aban that time ekotu Nana Addo ne interview bi a ɔne BBC yɛɛyɛ sɛ is bound to happen nti Nana Addo bɛ agye atum ade nti na mmara no ɔso wɔn san kukukuku ɛno koraa ka ho bi na Ghanafoɔ bebree anto aba yi mo ma Ghanafoɔ hu sɛ ɛm sɛ LGBTQ plus ne deɛ Nana Addo agye atum dɛdɛdɛdɛ ɛna fofie anto ata ne adware aba mu ɛna NDC baa power. Wonim sɛ NDC baa power, first impression mu create yɛ ne sɛ mmara no a Nana Addo Dankwa ansan no ɛne parliament ne ewu yɛ na ewu kɔ. Meanwhile no in opposition wɔn promise sɛ wɔn win ne yɛ President Mahama sɛ ɔbɛsan mmara no, ɔbɛsan na ɛyɛ adwuma. Wɔn ba power, wɔn de ayi wɔn ano. Private member bill koraa yɛsan de hyɛɛ parliamentary proceeding mu koraa sɛ yɛmfa nkɔ parliament, standing order no kyerɛ sɛ yɛnlay no wɔ parliament no na wɔn ayi LGBTQ mmara no afiri mu ama Mahama Ayariga bɛka sɛ ɔbɛhwɛ obi a ɔbɛtumi de sɛ LGBT mmara no aba na yɛde bɛti ho wɔ parliament because ɔno yɛ leader leader na ɛsɛ de kɔ na leader no mu ankasa sɛ wɔmfa nkɔ a wobɛyɛ nnɛn ɛna mmara no twetwere wɔn bo. Up to today yɛhu deɛ wɔn yɛ ɛfa ho, but clandestinely, mischievously, ɛkwan a wɔn afa so a wɔde ewura system no mu no, wɔanhwɛ ne yie a nhu. Na mɛfa saa akwanya wei so na mabɔ Reverend Ntim Fordjour Abaso, MP for Assin South, sɛ wɔde saa asɛm wei ɛbɛto dwa kaya so sɛ meredi adeɛ no wɔ phone so a ɛyɛ a mebrɛ kakra, but wohwɛ the common terms a ɛwɔ curriculum mu te sɛ sexuality a, nea ɔmo pɛ sɛ ɔmo kaa ne sɛ sexuality ɛnyɛ male and female but the feelings of somebody. Eti sɛ na me feeling sɛ meyɛ aboa a is part of my sexual system, ɛnɛ sɛ me feeling sɛ meyɛ ɔbaa, it should be accepted as the way we should go. Ɛno ɛne adeɛ a ehu no. Two, wokɔ consent a, ɔsɛ sɛ nipa mmienu gye to mu sɛ ɔmo yɛ wei a, ɛsɛ sɛ yɛgye to mu. Nti sɛ nipa mmienu fi sɛ ɔmo yɛ baako yɛ bɛrima, baako yɛ ɔbaa, ɛsɛ sɛ yɛgye to mu. Ɛno na Reverend Ntim Fordjour hu yɛn no ɔsɛ ee Ghanafoɔ yada NDC foɔ de yɛn sekan eedwa nanka ɔmo aprint ade no de akɔ schools o sɛ tikyafoɔ no nhwɛ so nkyerɛ yɛn mmɔfra no a ɛwɔ secondary school no. Ɛbɛde nkwadaa no korakora ɛkɔ school yi, ɔmo nkonko feri kaya so ɛbɛde yɛn nkwadaa yi nkonko feri sɛdeɛ ɔmo aferi pɔtɔɔ yi. Ɛnyɛ mi dɛ because mi ma no ka ho bi, ɔmo nkɔ feri because akwadaa no adwim no onim sexuality sɛ ɛyɛ two things. Saa na yɛakyerɛ no wɔ Sunday school, ɛwɔ Pentecost. Saa na yɛakyerɛ no wɔ Sunday school, ɛwɔ Methodist anaa Roman. Afei okoduru hɔ a, afiri saa nteɛ tebea no akɔ akɔduru feelings feelings. Nti sɛ nnɛ mesɔre na mefili sɛ kaya so yɛ ɔbaa na ɛsɛ sɛ mekɔyɛ nlie. NDC for you, ɔmo ka asɛm wei nnɛ, ɛkyena ɔmo bɛhu the reality a na ɔmo afiri ho. Nti yɛda Reverend Ntim Fɔdwoɔ ase sɛ ɛnɛ sɛ biribi nni asɛm no ho a anka ɔma withdraw. Sɛ biribi ni mu a anka ɔma withdraw. Ɛnɛ mɛpɛ sɛ me nua yi ma I'm envisage what is going through his mind. Eh, sɛ wobɛtumi akɔndɛm saa adeɛ wei paa adeɛ ne pati ayɛ wahu nti sɛ reverend ntim fɔdwoɔ amfa wei amma a anka mo minister of education mo minister of deputy minister of education nti ɔma ahu ɔma ahu ama yɛ aprente yɛwie a ɛsɛ sɛ yɛ charge wɔn causing financial loss because yɛ aprente yɛ eh, curriculum ne kaya so si yɛ bɔ ɔka saa ka no ɛsɛ sɛ wɔn tu ama yɛn asɔman na yɛde yɛ ade foforɔ because sɛ wo rekɔle adeɛ no deɛ a na kyerɛ sɛ woba abɛprente foforɔ hwan ne ntua saa ka no ɛno ne financial loss no a yɛka no o nti you see the ndc me mesuro mu sɛsi a nti na maka sɛ ndc ni deɛ ɔte sɛ wapa wafa police ni adamfo woyɛ bɔne nko a ɔbɛkyɛ wo yes wɔn no wɔn no wɔn mfa ho wɔn bɛkyɛ wo sɛsi a na wɔn ho ɔhu because one adeɛ bi a npp yɛyɛ biara they had a problem with it one typical example gold reserve gold for oil policy a nana ado dankwa akufo ado mo se ma suspend it wɔn wura yɛ kɔn mu kɔn mu a ee sɛ gold reserve no mo toa so ɛnɛ ma bɔ ka adeɛ a mo se ma suspend no ma bɔ ka kɔn kan sɛ o sɛ gold reserve no yɛ different policy from gold oil o boa they are intertwined you need to build your reserve before you can sell the gold that was one policy na o suspend nkorabata baako na wagya baako yɛkyerɛkyerɛ mu ɔmo sɛ oh dabi gold reserve ne deɛ ɛndeɛ yɛde yɛ adwuma na ɔyɛ deɛ na ɔyɛ no ɛnyɛ gold na ne yɛde kɔtɔ that is ndc for you adeɛ baako a wɔn kan yɛ a wɔn ayi mu ho paa ne sɛ 24 hour economy formula 133 wɔn ba yɛ wɔn amia wɔn ano afei deɛ market na wɔn sisi sɛ ɛno na yɛde ba bɛyɛ agenda ɛɛ eh, formula 133 that is ndc for you nti mɛsrɛ me mps ɛne me partyfoɔ sɛ moma yɛmfi yɛn ni ɛhwɛ wɔn nneɛma a wɔn yɛ no. Sɛnea ɛbɛyɛ a yɛbɛma Ghanafoɔ ahu sɛ adeɛ a pɔtee a ɛmaa NDC baa power no nyɛ ho adwuma na wɔyɛ no. Wɔn adigress completely ɛna wɔyɛ deɛ wɔpɛ. Adeɛ baako a ehu baako a mepɛ sɛ mɛtwe Ghanafoɔ adwene gyina so ɛyɛ the cocoa industry. Kaya so, wo studio ha yi ara na NDC foɔ baeɛ sɛ juice size a yɛde tɔ koko koko bɔtɔ npp foɔ atɔ ne bebree dodo yakra bi abere a deɛ yakra koraa na abɛduru port yɛnyi yɛn nso yɛasa akra foforɔ ama meka kyerɛ wɔn sɛ hwɛ mohwɛ yie because cocoa industry no sɛ wɔn prepare anto hɔ ɛnna a ɛkyena ɛbɛfa wo sɛ rapture wɔn so ooo ɛnam sɛ motwi ntobo nti no ɛna mo kra koko bɔtɔ abere a na koko ni bɔtɔ ni bi wɔ ha ɛnɛ sɛ koko bɔtɔ asɔto mo sɛ asɔte deɛ npp foɔ kra yɛ ne san yɛ no wɔn sɛ wɔn nkra bi o asɔte ɛnɛ koraa mpo deɛ yɛnyɛ sika nto koko that is ndc for you matete koraa sɛ wɔn nya koraa sɛ wɔn bɛsa ate so but me ɛha me but deɛ ha me ne the collapse of the industry. because they say attention no air shifte from cocoa to gold which is very dangerous kayaso kayaso onim sɛ minyi no mehu kɔfe ɛwɔ anyaberem anyaberem wokɔ abrabra kwan no so a wobu kaf na ɔnsa nifa hɔ saa baabi a yɛsisi dan no nyina na ɛhɔ yɛ kɔfe plantation ɛnɛ kayaso wohwɛ kɔfe a wonya bi saa na ɛhyɛ aseɛ emphasis no tension no move from coffee to cocoa nti by the time yɛ realize yɛ no yɛ lose yɛ coffee plantations ni nyinaa. nti lgbt korakora. ne korakora sɛ ndc foɔ ɛba sɛ ɔmo yɛ adeɛ wei a ɛsɛ sɛ ɔhwɛ ɔmo yie ɔmo ka sɛ ɔmo bɛyɛ wei a mo nhwɛ ɔmo yie because lbtbq a mi hunu bɔ yi na mi hunu bɔ nso da. moaka ho asɛm sɛ mompɛ meanwhile no moafa kyire ɛna mode akɔhyɛ book mu sɛ yɛnkyerɛ yɛn nkwalaa no Mo fa kyire. Nti me deɛ mɛsrɛ Ghanafoɔ sɛ sɛ ano a yɛde bɔ bosea no sɛ ɛnyɛ no ne yɛde tua o kaya so NDC foɔ ano na wɔde bɛbɔ bosea no when they are faced with the reality they should accept. Okay, thank you. Sɛ asɛm a wɔka tia NPP no sɛ na ɛyɛ hurodonwurada nsɛm. Ata bɛda ase. Ɔma mene. Meda ase. LGBTQ ɛbɛma ɔmo akɔ opposition 2028. Meda ase. Market. Thank you. Adeɛ ɔmo ayɛ di ne. Ata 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 meda ase ma memfa aseda mfa mma ɛyɛ Dawood Herbal Center wɔn ɛse wo sisi ɛna ɛyɛ wo ya. Ɛɛ, ebia na wo sisi na ɛyɛ wo ya. Wote me nka anɔpa yi, sisi yareɛ no ɛreha wo. Saa ara nso so ɛna ɛyɛ general body pains ne nyinaa no ɛreha wo. Ma wo nsa nka ɛyɛ Dawood 360 ɛna afei Dawood ointment. Yɛsan ɛwɔ Dawood herbal mixture wɔn mu ato a wɔntumi ne die ɛɛ malaria na ɛha wo, ulcer ɛreha wo deɛ a bɔ mmɔden na kɔ bea yɛtɔn aduro bi a wokɔ ahosuo pɛ Dawood foɔ nnuro no anaa bɛfrɛ 0244 886 437 anaa 0201 681 717. Dawood Herbal Center ɛna nnuro nyinaa ɛfiri ɛwɔ asanwe so. School pa no ɛno ara ɛne Bɛneɛ Apɛntɛn Senior High School. Fa no kɔ na ɔnkɔnkɔ nya nteteɛ no ɔnyini mɛyɛ ɔpanin pa. General Arts, General Science, Home Economics, Business, Visual Arts ɛna Agriculture yɛkyerɛ ne nyinaa. School yi mpanimfoɔ ne wɔn tikyafoɔ nyinaa obiara nim deɛ kɔ kan. Dodoɔ no ara nso ɛyɛ WAEC examiners. Na sukuu yi ankasa nso so no, WAEC fo agye wɔn atom, nti sukuu no has been accredited sɛ ɛyɛ WAEC examination center. Fa abɔfra no kɔ na ɔnkɔ nkɔgye teteɛ wɔ hɔ na ɔntwerɛ na ɔmfa results papa mmerɛ fie. Abɔfra no kɔtwerɛ nsɔhwɛ na wantwa anaa ne ɔno nso pɛ sɛ ɔkɔ SS ɛyɛ Bɛneɛ Apentin Senior High School na mekamfo de ma sukuu yi ɛwɔ ɛyɛ Sahwi-Wiɔso Boako ɛne Anyinabirim. kwantempɔn no mu hɔ a. Frɛ wɔn wɔ 0244 852885 anaa 0243 10 9583. Ima, ma me nti anɔpa yɛ. Yaso. Uh, na odi kan adwene deɛ mebɛka ho nokorɛ ne nyame anim Ɛno akyi obi ka sɛ the biggest problem of Ghana ɛyɛ NPP and I'm beginning to understand the person because saa nsɛm wei a reverend obi a ɔyɛ reverend deɛ da bi a ɔka sɛ ɛhyɛ ɔmene mu amanfo bebree etie o sɛ ɔka asɛm sɛ ɛyɛ nokorɛ sɛ ɛnyɛ nokorɛ wo manfo edi w'akyi nko adeɛ they will listen to you anka ɛnyɛ nwanwa sɛ deɛ agrada yɛ nyina akyi still na amanfo yɛ dɛn di n'akyi all in the name sɛ ɔsɛ seesie ano ɔyɛ dɛn evangelist nti ɔmo holdi some sort of respect bi ɛna ɔmo tumi command nkorɔfoɔ bi ma ɔmo yɛ dɛn ɔmo di ɔmo akyi nti nka yɛwɔ connotations bi ɛda yɛ tiri mu sɛ reverend deɛ ɔka asɛm a anka wɔtu mmerɛ a na wayɛ dɛn na wakyerɛ sie then we ask ourselves sɛ saa nsɛm wei na ɔka no nokorɛ bɛn na ɛyɛ dɛn ɛwɔ mu Na LGBTQ plus ne ne nsɛnsɛm. Yɛnya president ama wɔn aba kɔ. President uh, Mills ɛkɔ aburokyire yɛbisa ne ho asɛm. O making the stance very clear sɛ nyɛ adeɛ a ne man ɛsosɔ so nti there's no way he will entertain that in his governance. Yɛnya Mahama ɛma ne ba ne first term his excellency ɔno nso kɔɛ yɛbisa no he made it categorical sɛ the country Ghana ɛne ne manfo a wɔn gu ɔman no mu no wɔn nsosɔ saa nneɛma no so being it yɛ tradition being it yɛ Islamic religion being it yɛ Christian religion obi ɛni hɔ ɔyɛ dɛn ɔsosɔ so so he is never and ever going to condone that yɛnya yɛ former president Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ɛma ne kɔɛ ɔna ebisa no afei na ɔbɛkyerɛ yɛ ase oh me deɛ menyini wɔ UK menyini no eh, pressure group no ɛstate baeɛ na ɔmo baeɛ no afei deɛ UK ɛman no ɛnya option biara dan sɛ ɔmo gye mu sɛ ɔmo nyɛ dɛn ɔmo nyɛ nti Ghana no nso deɛ ɛbɛtumi ayɛ dɛn ɛsi yɛbi sɛ wasɛm sɛ wo sɔpɔte anaa wo nsɔpɔte afei na ɔkyerɛkyerɛ mu sɛ kwan yɛ fa so esi wɔ UK nti ɛbɛtumi ayɛ dɛn ɛsi wɔ man Ghana mu mo bɛkae a time a ɔkaa saa asɛm no ani nna he ɛne ɛnya nkurɔfoɔ bi ma ɔmo Accra ɛkɔ gye fie a amanfoɔ maa tip off sɛ LGBTQ anaasɛ gayfoɔ ɛyɛ program bi ɛwɔ beaeɛ sei, ɛna ɛkɔ ransack the place na yɛkɔkye wɔn nyinaa. Meboa anaasɛ memboa? The moment a wobɛbie kwan for something to happen no, obi a ɔno nso ɛyɛ in relation to saa nneɛma no anaasɛ ne kɔn dɔ sɛ ɔbɛyɛ saa adeɛ no, the person has the liberty to do that, because wɔde ka ma no ahu sɛ sɛ forces ne ba deɛ a, ɛneɛ Ghana as ɔman no yɛnni option biara dan sɛ yɛngya man no yɛ dɛn ɛnkɔ so. And lo and behold, saa nneɛma no yɛ dɛn ɛstart kɔ so. Then we ask ourselves sɛ baabi a yɛakɔ akɔduru a Reverend Ntim Fordjour MP ɛsan kan nokorɛ bɛ ne wɔ mu ɛsɛm a ɔka nokorɛ bi anim ɛne a meto me bɔ ase tie no wɔ Peace FM. Ɔse o oh, curriculum na ɛkyerɛm ɛkyerɛm ne akyerɛ nkora no koraa yɛ dɛn awie. Now yɛmfa curriculum. Curriculum no ɛyɛ a broad adeɛ a ɛwɔ sɛ akora no nya berɛ a ɔkɔ ne school no nyinaa. Na Ghana ha, when was the last time a yɛte sɛ yɛasesa curriculum ɛwɔ at the JHS level, at the SHS level? Na NDC baaban mu time bɛn a ɔno mmom abɛsesa curriculum a ɔyɛ new implementations? This particular asɛm a ɔno Reverend Ntim Fordjour ɛka no, na ɔyɛ deputy education minister, ɔno a na ɛtena ase ma yɛ yɛyɛ saa curriculum ne a ɛnɛ ɔse Ghana NDC asesa curriculum ɛde foforɔ ɛkyerɛ nkoraa deɛ. Yɛnsesa curriculum biara. They haven't changed any curriculum. Nneɛma nkora no sua no, even if there had been some sort of changes koraa, ɛstarte 2024 2025 academic year. Sisi a year academic year yɛwɔ mu no, we are heading to 2025 2026, ɛno na yɛwɔ mu. 2024 2025 wɔn na ɔmo ɔmo wɔ aban mu. And even forgetting about that, ɛnyɛ adeɛ a ɛyɛ no korakora sɛ yɛ curriculum ɛhyɛ mu sɛ yɛnkyerɛ akora sisi. This is teachers what manual. Teachers manual no ɛyɛ more or less a supplementary, ɛyɛ friends sɛ instructional material sɛ yɛbɛkyerɛ akora deɛ a, ɛno teacher ni bɛtumi ayɛ dɛn afa na wayɛ dɛn na wahwɛ mu o nsɛm sɛ na adeɛ a yɛsua no ɛfa ho. Eti wei ɔmo week one ɛna ɔmo kyerɛ mu sɛ this particular printed yi a yɛka ho asɛm kora, it was yɛnka ne sɛ ɔmo gye to mu ɛsanction biribiara in 2024, ɛna 2025 print na ayɛ dɛn aba abɔnten. So yɛka aban anka wahyɛ wahyɛ adaka sɛ yɛnyɛ saa adeɛ wei anka yɛbɛtumi sobɔ no nyinaa abɔ NPP. That is the fact. Ɛda abɔnten hɔ sɛ meboa atiefoɔ yɛn nyinaa yɛsom a, but the way ndo a Reverend Ntim Fordjour painting adeɛ no, oh, nkora no kora yɛakyerɛ ɔmo awie sɛ wo wo ba kɔ school yɛakyerɛ no awie kyɛ sɛ the way osi ka no na sif sɛ adeɛ no hyɛ curriculum no mu ankasa. Mi hɔ anyɛ saa. These are terms a yɛ use when it comes to gender ɛne yɛ sexual life, terms a ɛwɔ abɔnten so. Ɛnyɛ Ghana ha nko a, baabi a so ɛwɔ sɛ akora no yɛ dɛn ɛte aseɛ. Nti term baako a wɔn kyerɛ mu was gender identity. Yɛde ka kyerɛ sex mu a ha sei sex no, ɔma yɛte aseɛ sɛ sex no ɛyɛ just between the male and the female, but when it comes to gender identity, science koraa bɛkyerɛ wo sɛ nipa wo nyini a wo developmental stages no, ɛduru baabi a wowɔ nneɛma bi a ɛtumi ɛhaw when it comes to your sex determination, because sex determination characters anaasɛ chromosomes no, obi a ɔbaa ɛwɔ XX, bɛrima ɛwɔ XY, but ɛbɛduru baabi no yɛwɔ some defect bi. Baako ɛyɛ, I think, Turner syndrome. Turner syndromes no, normally it affect mmaa, nti wobɛhu sɛ ɔbaa no nkɛ wɔ sɛ ɔnya chromosomes a ɛyɛ XX no na wakɔnya X, ebi ahwɛ ebi anyɛ dɛn ɛnka ho, anaasɛ X a wayɛ dɛn ɛka ho. So in this case, ebedu baabi akora no develop no, o develop ne secondary sex characteristics no, wobɛhu sɛ saa akora no ne nufoɔ koraa ntumi nyɛ dɛn ɛmba, ne suban no ne biribi ɛsɛ sɛ obi a ɔyɛ dɛn ɔyɛ bɛrima, ne biribiara ɛsɛ obi a ɔyɛ dɛn ɔyɛ bɛrima. Ɛno na yɛkyerɛ mu wɔ ha sɛ gender no, eduru baabi a you can attribute it to some of these things sɛ obi ɛyɛ this particular gender sɛ na wobɛsi wobɛsi aka no wo anisoɔ no deɛ, wobɛfiri sɛ nipa no ɔyɛ bɛrima no ogyina hɔ wate ase, anaasɛ ɔyɛ ɔbaa na ogyina hɔ, but wobɛkɔ mu no, for instance, obi a ɔsuffer from this Turner syndrome bia no, meka sɛ ɛ affect mmaa, nti physically no bɛhu sɛ ɔbaa na ɛdɛn egyina hɔ, but edu baabi a ɔbɛ develop ne sex secondary characteristics na ebi te sɛ ebi a ne nufoɔ bɛ start sɛ develop, wobɛhu sɛ saa nipa no nufoɔ ɛnyɛ dɛn ɛni hɔ, nufoɔ nyɛ dɛn ɛni hɔ. Ɛte saa nipa wei no, ɔno ɔyɛ ne biribi a ɔyɛ ne biribi a te sɛ bɛrima because of saa Y chromosomes na abɛyɛ dɛn abɛhyɛ mu no. And then wanya luck koraa na Y chromosomes ne bɛyɛ so dominant a, yɛwɔ dominant and then the recessive. Sɛ ɛbɛyɛ dominant a, ne biribiara nni hɔ a ɛbɛsɛ ɔbaa da. Da bi ohu ne ho sɛ ɔyɛ dɛn? Ɔyɛ bɛrima. Another one has got to do with Klinefelter syndrome. Klinefelter syndrome no so ɛno nso affect mmarima. Nti wobɛhu sɛ bɛrima no instead sɛ ɔsɛ onya XY no, na ada X abɛka ho na wanya XYX. Ɛkyerɛ sɛ X no abɛyɛ mmienu ɛna Y no abɛyɛ baako. Nti in this case no, ɔbɛfili sɛ ɔyɛ ɔbaa more sene sɛ ɔbɛyɛ bɛn bɛrima. Nti ɔno nso the same thing ebedu baabi a ne secondary characteristics ɛstart sɛ edevelop for instance ebi a ne bɛrima ɛstart sɛ edevelop no wote sɛ ntumi mba na ayɛ kitikiti bi na ɛyɛ dɛn ɛwɔ hɔ saa nipa wɔ ɔbɔn sɛ ɔwɔ hɔ a na ne nufu ayɛ dɛn abobɔ a ɛkyerɛ sɛ nka ɔyɛ dɛn ɔbaa but in this case wohwɛ ne physical appearance ne biribiara ne sex ankasa ɛdetermine sɛ ɔyɛ dɛn ɔyɛ bɛrima but in this case when you go into genetics deɛ aha koraa no a ɛma ɔno hu ne ho sɛ ɔyɛ dɛn ɔyɛ ɔbaa that is what gender identity no yɛ dɛn ɛka ho asɛm ɛnti menim the sort of noise a ɛcoming from so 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 renowned person a wo command respect ɛwɔ society mu sɛ wobɛtumi abɛka sɛ yɛahyɛ da de saa adeɛ wei abɛhyɛ yɛfrɛ no sɛn curriculum mu a yɛkyerɛ nkoraa wɔ school mu. These are just mere terminologies. And then when you look at this particular your friend saying teacher's manual now, it's just a supplementary. A ɛkyerɛ kwan a yɛfa so a yɛbɛkyerɛ wɔ adeɛ kɛkɛ but ɛno nkyerɛ sɛ for instance me me kyerɛ adeɛ but then when you pick the teacher's manual I don't think I don't remember the last time I mefa teacher's manual sɛ mehwɛ mu obi ɔkyerɛ adeɛ bi a will tell you sɛ that is the fact ɛda abɔnten hɔ teachers manual how many ɛna ɛfa ɛhwɛ mu sɛ wɔn de kyerɛ akora deɛ the main thing no ɛnyɛ nyinaa ɛwɔ curriculum nim and nakafoɔ aba abɔnten abɛka sɛ this has got nothing to do with what is in the curriculum ɛni curriculum nim but the fact is that akɔdi abɔnten hɔ awie ɛna yɛhu sɛ these are the defects ɛyɛ dɛn ɛwɔ mu and they've written out there sɛ deɛ tie bia they are going to what withdraw it. We shouldn't forget sɛ momo sesa I'm not doing equalization wɔ ha but you were saying sɛ oh sɛ once a nakafoɔ de aba abɔnten sɛ yɛn yɛn withdraw books no from the system no ɛkyerɛ sɛ we are causing financial loss to the state. Were you not here ana yɛ printing books for yɛ friend sɛn primary schools yɛ sisa curriculum yɛ kɔ yɛ book bi a yɛ sɛ wɔn fɛ sɛ o web ɛna another one bi wɔn nyinaa the same information yɛ printing ba abɔnten o ti sɛ obi ka sɛ makɔ so financial loss. We are here ɛna wɔn de letter ba abɔnten sɛ saa books no nyinaa ɛnna mi ka sɛ yɛyi ne nyinaa firi system no mu a wɔn nkyerɛ nkora ne bi including private schools. Apart from that, history books bi ɛba ɛma yɛsɛ mo twist twist some histories bi a ɛwɔ ɔman Ghana mu ha se yaredɔ ne nyinaa firi system nim. Ɛti wo nanka wo call for equity no, you should come with what? Clean hands. You should equally come with what? Clean hands. Ɛnka saa time na wo ka no nanka Reverend Tumfo Don nso gyina mu oh saa deɛ na me mean time a even these books I may even stand to doubt say these books has even got to the schools because Ghana ha yɛ num yɛ print books wie a sɛ bɛyɛ bɛkɔ school mu koraa no ɛyɛ asɛm. I'm even sure koraa sɛ books wei enya nkɔ di schools mpo. It might even be at the regional and anaasɛ education offices. Sɛ ɔmo printing no within 2025 year, I'm saying on authority sɛ by now nduru schools mpo. Okay. Eti we should stop printing the things as if say yɛahyɛ da kɔ print book wɔ LGBT adanti na first one no that same document na ɔmo ka ho asɛm no adanti na yɛ ɔsi common terms first one was sex, second one sexuality and third one sexual orientation ansa na fourth one gender identity. Adanti na sex na ɔkyerɛ mu sɛ ɛno yɛ biological and physical characteristics that define human as male or female. Wɔtwa ne tietia de ama wo wọ́n sɛ kyinkyin atwan baabi a ɔkyerɛ sɛ using biological terms ɛkyerɛ wo ɛno bi na mama wo example sɛ saa defect no ɛto abɔfra bi bra yɛ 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 o develop wɔ ne maame yɛ mu a ɔbɛtumi anya saa defect mmienu yi a mebɔ ho asɛm, which is the Turner syndrome ana Klinefelter's what syndrome. It is normal, ɛbɛtumi ato obi a but what we stand against ne sɛ wo bɛtena ase aka sɛ nɛ me yi mu a mete yɛ na ma sɔre prɛko pɛ mi sɛ o mepɛ sɛ meyɛ bɛrima ɛ sorry ɔbaa na ma kɔ hospital na yɛde hormones ɛma hormones ɛde egu mi mu na mi bi biara dane ɔbaa na mi nam hɔ ɛno na ɛno it is never in any book in Ghana here. Okay. Ɛni ɛni baabi a and then forgetting about LGBT uh, eh, your friends eh, bill anti LGBTQ bill bill. You you spoke about it sɛ oh ɛna you were the same person sir mo kɔ hyɛ the last guy akyi ɛma ne de asɛm no kɔ court and then his excellence bill never go to the presidency. Yɛsi yɛn duru mpo but he was saying sɛ mate sɛ obi de asɛm no yɛ dɛn ɛkɔ court eti ebeduru a mɛmi nim deɛ mɛyɛ dɛn mɛyɛ. Wadi kan ama wo judgement awie dada. Wo sɛ adeɛ no koraa sɛ yɛ private member bill. Saa na ɔkaa no. Wohwɛ ne posture a ɔde kaeɛ koraa it tells you sɛ he had already given his judgement. Sɛ na nka wɔn accept da. Because we heard the from finance ministry sɛ wɔn ka sɛ na yɛ sign saa adeɛ wei into law a wɔn nim sika a yɛbɛhwere. Yɛnte no wɔ kurom ha. Mo deɛ mo mo you were saying all these things. Ɛna wate sɛ obi ka sɛ yɛ passe. And not the diggings too. Ɔdɔnfoɔ no deɛ ɔkan no ɔmo yɛ nakafoɔ do you know more than them. Oh. Bia on towards towards them. Do you know more than them? Why have they recalled those books? Wọ́n sì ẹni curriculum bia. Why have they recalled that? Ẹnimu. Sɛ yɛ ka sɛ teachers manual. Ɛyɛ eh? guide. Ɛyɛ guide. That is what is guiding the teachers to teach the curriculum. To teach what is in the textbooks. Ima yɛakyerɛ adeɛ da o. Eti yɛka sɛ teachers guide a ɛyɛ more important than even the textbook. Ɛnyɛ nokorɛ. It's not true. You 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 don't know. Ɛnyɛ nokorɛ. Ɛnyɛ sɛ mi don't know. Probably that is why you say you are not using the teachers guide. Ɛnyɛ mi na mi so. Sɛ GES foɔ etia mi a your second supervisor oh, should oh, carry you. Everyone is aware. Adentina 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 wo prepare lesson. Then that is your plan. Then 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 you have a lot to answer to GES. Ɛnyɛ a lot to answer to because that's the fact ɛda abɔnten hɔ. I'm telling you the fact. Teacher guide no ofa ɛna kyerɛ wo terminologies no ase ɛte sɛ wayɛ mmara woyɛ mmara no wie a law no wie a. Eti wokan mmara no na wonte ase a, na wakɔfa airline no. Ɛno na ɛbɛ explain the things in how does he define sex. Sex ɛda number one kan kan ne sisi a wode kan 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 sex no. Good. Kan sex no. Good. Wọ́n sọ sẹ́ mi deɛ mi nkan. Oh sɛ ma kan nti mo nso kan. Ɛhɔ no o define sex sɛ ɛyɛ bɛrima ne ɔbaa. Mba yɛ w'adwuma aseɛ. Nti sɛ teachers guide no explain a why have they defined sex here? Ima, you got to call a spade a spade. Don't hide behind things. I'm not hiding. Sɛ me, me feeli sɛ Kayaso, me feeli sɛ woyɛ ɔbaa, me feeli wo mɛware wa, I should be able to approach you. nti sexuality no the definition a wɔde maa no book no mu no ɛno no hwɛ tie gender identity. nti mi ba o oh, sexuality do we have definition bi ɛda abɔnten na yɛ ya twist na yɛ ne se yɛ ana. Hmm? Okay. Go, do we have go, an explanation ɛda abɔnten na yɛ ya twist na yɛ ne se. Oh, time na bɛ bɛ ɛti ah, bɛ ti time na yɛ adwuma. Hwɛ nkadeɛ no yɛ pen ɛna yɛ akɔtwɛrɛ pencil then he says oh we are trying to trace something there but we are supposed to understand terminology sɛ da hɔ. Kan yɛn I kept quiet. Me say mama wo instance mmienu sɛ we have the tender syndrome one Klinefelter syndrome saa nipa no ɔse wɔkyerɛ mu sexual identity no ɔkyerɛ mu sɛ it could be male or female wate aseɛ ɛna ɔkyerɛ mu sɛ ebi wɔ hɔ nso a how you feel no nso ɛno nso ka ho I give you an example like the Turner syndrome Turner syndrome na anka ɛwɔ sɛ obi a ɔyɛ ɔbaa wonya X chromosomes mmienu but baako pɛ no wobɛhu no sɛ ɔyɛ dɛn ɔbaa but sexually no sɛ nipa no ɔnyɛ ɔbaa biologically no ɔnyɛ dɛn ɔnyɛ ɔbaa because wobɛhwɛ ɔbaa odu stage bi a ɔsɛ ɔdevelop nufoɔ no saa nipa wɔ ɔnya bi ɔnya bi it will be very hard sɛ saa nipa wei kora ɔbɛnya nneɛma a ɛbɛtumi aboa no ama no ayɛ dɛn afa yafunu te sɛ deɛ ɔbaa tumi yɛ dɛn ɛwo no nti at this moment no saa nipa wei